Ɛyɛ Nhyira TV. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi de ɛdan no Ah ok eh, MC agu so ɛboaboa wɔn ho ɛno nti ma me mma ɛyɛ maame esi akɔ aba na memisa no sɛ ne ho te sɛn nkɔmmɔ a papa yi abɔ yi ɔwɔ ho nkyerɛmu bi anaa maame mema wakɔ aba na apɔ mu ɛ yɛda Yesu ase paa ɛgya Paul yɛboa nkɔmmɔ ɔbɔ yɛ na wɔatwa ne tia wada ama deɛn na wobɛtumi nkyerɛmu bɛn na wowɔ fa ho amen mm. Okay. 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 O bag no relax koraa ma me gye wahome a. Aha. Okay. Na bere a wokɔɔ ne nkyɛn no, na ɔno nso ne ne mma na ɛteɛ. Okay. Ne wale ne ba bi anka no. Okay. Na ɔno deɛ ɔwale me sɛ wɔn ma mmienu na ɔwale. Okay. Nti ɔwale me wie na yɛte ɛhɔ no. Kakra a yɛnyaeɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛnni kaa nti memmɛma no mfa sika no nkɔto Assemblies of God bank bank note no mu. Ok, ɛyɛ paa sɛ wode evidence yi aba. Enti papa no a ɛyɛ n'adamfo Kojo kyerɛɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde sika no bɛkɔ akɔto hɔ. Ɔka kyerɛɛ sɛ meka bɔ mu gu a, wɔmfa sika no mma no ntɔ kaa. Me koraa no na mente aseɛ kyerɛ sɛ wayɛ me ho adeɛ yi, woabɔ ka, me nso mabɔ ka. Enti ɛwie a ɔse yɛkyɛ no obiara fa ne sika. Nanso Kudwo kaeɛ no, ɛmaa me nya ɔdɔ. Nti me ne Bla no kɔ, ɔne me kɔɔ Bla no adwuma mu. Ɛho adeyɔ no, berɛ a mokɔyɛɛ ɛho adeɛ no wieeɛ no, mfasoɔ sɛn na ɛbaa akyire? Ɛda wɔtoo sika bi din, na mepɛ sɛ metie firi hɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ saa Mama, a. ɔyɛɛ ɛho adeɛ wieeɛ, ɔse ɔde ayi, n'adamfo. Yɛfrɛ no sɛn? Ɛnum ɔde ne ka ɔtete firi mu. Tete sika no nyinaa bi firi mu. Nti ɛwie sika kae a mede kɔtoo hɔ no, ɛni ɛka 79. Okay. Eh, mɛgye deɛ ma MCR na yɛde ato so. Okay. Susu deɛ na menhunu mu yie obu ei. Yɛtɔɔ shares 3 million. Okay. Yɛkɔtɔɔ shares, wobie mfimfini a shares no. Ae, ae, mehu 3 million. 300 bi wɔ ha. Ɛna yɛde sika no kɔɔeɛ ara nti yɛwie mu sɛ kɔduru 79 sɛ 78 asɛ 79. Okay, wo deɛ gye mɛma wo no mabɛgye atwa. Mede yɛde sika no kɔtoo hɔ no na wɔ sɛ ɔde pɛ kaa no bi tɔ. Sɛ mema ansa ɔkɔyi sika na me menka ho a yɛma no yi. Ɔno kɔ na menka ho yɛma no yi gye sɛ ɔno frɛ. Sɛ me mekɔyi a, sɛ me mɛkɔ akɔyi sika a gye sɛ mefrɛ ɔno na deɛ ɔwɔ hɔ ne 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 kasa ansa na ɔma no yɛyi sika no. Ɛnɛ na yɛ joint account. Joint account. 75, 79 no. Mm, me ne no mmienu yɛware wie sika yɛnyaeɛ. Okay. Ne yɛde kɔto. Okay. Enti wɔka kyerɛ me sɛ ne blɛ bɛfa no. Enti papers sɛm bi ne ho nneɛma bi a ɔbɛyɛ no. Mm. Gye sɛ mema no yi sika. Nti na mewɔ dwa so benada. Okay. Na bɛn bɛfa no akɔ he? Fa no akɔ aburokyire. Okay. Nti mewɔ dwa so na papa yi frɛɛ me. Ɛna ɛyi lɔ yi bank hɔfoɔ no bi ka kyerɛ me sɛ papa no aba sɛ ɔbɛyi 60 million. Na meyɛ aware na nso meyɛ aware na papa no nyi sika nti 2 days to 3 days no manhu ne fie ɛna me sɛ ɔretu kwan. Woma ne yi 6,000. Mema ne yi 60 million biribi wɔ ha nti wobɛtumi agye na wahwɛ. Meba agya na na wokae wo sɛ ayɛforɔ no mfasoɔ na wo so kaa sɛ 7,500 na sɛ wo kɔkɔ yi 6,000. Nokorɛ biara nni mu. Oh, ɛno na yɛde kɔto foundation. Meka no ha. Ɔboa. Menkɔyi sika bɛ ebia bɛfa ma kɔ aburokyire a obi a ɔbɛfa ɔkɔ aburokyire oni Wonka sika. nokorɛ, wonka nokorɛ, wokɔ wonka nokorɛ. Me menka nokorɛ a, mese ɛnnɛ ɛntwa wɔ ha, mesɔre akɔ bɔkɔɔ. Daabi, Mɛgya yɛnya nnuru biribiara hɔ, hɔ na yɛnnuru mokɔ. hɔ. Deɛ menni haw, Ah, yɛnnuru na hɔ. yɛbɛhwɛ adeɛ ketewaa bi. Mepɛ sɛ, daabi, ɛ, ɛ, ɔpanyin. Wɔtwa trɔtrɔ nko ara na wɔtwa no. Tie. Menkɔyi sika biara da. Papa ɔka Sɛ sɛ me sika papa bɛn na mayi. wode sika ne wokɔyi sika Menkɔyi sika afa nyame. Woankɔyi Ma, sika. medɔ Nyame ka trɔtrɔ a metwi. Sɛ mayi sika 60 ɛnyɛ nokorɛ a, ɛkyena metra me kaa no mu a, menya accident na menwu. Medɔ Nyame. Mepɛ sɛ ɔhu sɛ menya accident na menwu. Me a, me me yɛ na mempɛ ho. Ɛyɛ me ba. Nokorɛ biara nni mu. Woankɔyi Menyi sika. sika biara. Sika. Sika no a na ɛka aka nso na ɛyɛ dɛn? Yɛde kɔ ne yɛde kɔtwa afa. Wo ne wɔn na kɔtwa foundation. Wo adɛn na wonka nokorɛ saa? Na wo deɛ turo de wagye bi ato m'abusuafoɔ nyinaa so ma mo ne wo nkasa. Ɔtwa turo saa toɔ no so. Hwɛ na turo de bebrebee. ɛna wotwa. Dabi o, mi ma sɛ sɛ wa na mi pɛ sɛ wɔ ɔkra hɔ no sɛ sɛ wankɔ yi 6,000. Menyi sika bi a me ne no ara na saa sika wei yɛ no ne yɛde kɔtɔ cement ɛwɔ gari factory ayi kejesi ɛne yɛde kɔ ɛne yɛde bi twa. Ɔkae ɔkae ne nyinaa. Ɔdɔgye no nyɛ no ɔdɔgye ni ɔtwa ɔtwa torɔ me na metɔ gu me kaa mu. Me tɔ gu kaa na mede ba cement na ɛyɛ box borɔ ɛyɛ no ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ ɛyɛ ɛwɔ bɔtɔm no bɔtɔm no bi me tɔ oh wo deɛ me se yɛbɛ wie asɛm no wɔ ha ɛnɛ last nyabotere maame wobɛte me kasa nka nti oyi 6,000 Oyi 6,000. Dansefoɔ wɔ mu. Ah bisa no. Oyi 6,000. Nka nokorɛ. 3 days na me ntimi de me sɛ. Me ma sɛ firi fie me nna fie me nware me nna abɔnten da me ware no me nna abɔnten da. Ɛyɛ wɔn ne dan wura. Ne dan wura no. Ne yɛ ti mu no. Yɛbɛfrɛ no. Ah, wode to bo. Wode ma ne nkasa. Wo sɛ da no nkasa nti to bo. Me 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 wɔ fufuo wɔ Yɛbɛfrɛ no. Wɔbɛsi twɛn. Efiewura no. Efiewura. Wobɛtumi afrɛ no na ayɛ kɔn ayɛ connection. Suban ano no. Menim suban a menim deɛ wotumi yɛ. Ɔba mi wari mi nyɛ ne bɔde da o ne otwa toro to nsɛm nyɛ ne bɔde da o ne ti nwi kuro kɔkɔ kɔ na ntoma papa ko ane nku a bɛfa asra mi na asa wari tumi nfa nsa nso mu nku mi na metɔ ma ne sra ne ti nwi ɛna mewɔ wei wɔn atɔ ma no hɛ esi woyɛ mɛ bɔ dua sisi a mi ma tɔ adeɛ wɔ store obi di afiri Togo ɛdi afɛ mi wotɔ sɔ ɛ wotɔ tɔ wotɔ tɔ wotɔ ma mi esi wotɔ no pɛ ɔyɛ mɛ bɔ dua sisi a ma sɔrɔ mɛ sɔrɔ akɔ ɛna ɔdi wotɔ tɔ mi ma tɔ no obi wɔ ɛmu tɔla tɔla fie hɔ nipa na wotɔ yɛ mi na tua ka tɔla fie ni nipa wei ɛdɛ ɛdɛ na ɔwɔ no ɔwɔre mi wɔre no yɛn wɔ tɔmɔ adi o kaa o sini wɔn kan ɛyɛ nyabotrɛ tɔla fie na adwobrɛ ɛyɛ nyabotrɛ ɛyɛ ɛyɛ nyabotrɛ nyabotrɛ ma ka no korɛ ɔka no korɛ papa ne nka no korɛ odidi ma tɛ Nyabotrɛ ɔka no korɛ twɛ wɔ ha mo bɛ hu sɛ yasɔ sista wo ebiri ɛde na ba ɛyɛ nyabotrɛ ɛyɛ yɛ mi last one ɛyɛ yɛ last one nyabotrɛ ɔbɛ nkyerɛ mi nyansa ɛyɛ maame yɛbɛ su ɔmo du aba o deɛ wɔ ha bɛ o kwasi ebu o obi anim fifire wo bɛ fa wagyi mi papa sɛ mi yɛ ha yàtọ̀ fɔ ɛ yà sɛ mi yɛ kɔhwɛ ni na tɛ tɛ mi na yɛ yà ojú ɛsi tɛ su kúrò tó sɛ mi yɛ kɔhwɛ mmienu ɛyɛ mi gya yi maame mi yɛrɛ mi sɛ tuya dan kan na mi ayo no wɔn tua dan kan wɔn dan 5 years o deɛ mi se wɔn ma fɔma 20 cedis maame esi wa o sɛ tuya o ja ɛyɛ wa fɔma ɔda twenty na o tua saa wɔn ma fɔma 20 ka no korɛ na o ka no korɛ o deɛ tena hɔ mi nso bɛ kura o tɔ dɛ ma twa so ɛgya ma gya ma ɛgya dabi deɛ ne wa sa bɛ papa ne ka no korɛ mi mi bɔ mi la sɛ mi sa adeɛ hyɛ wọ́n atade ama atade a ɔde ma mi yɛ ntoma atade o kɔtɔ ntoma na o twa bi ayi Nyabotrɛ, wɔn ama bi sɛ nyabotrɛ, pam wọ́n atɔ atade ama mi mi ntɔ atade ama meba o yɛ sɛ wɔde o ba mi yɛn bu efu lan sɛ mi o la yɛ wɔbɛ bɔ o de wɔbɛ life o de mi se sɛ na mi tɔ o na atɔ ma ɔbɛ kɔla nipa na wɔwɔ fie hɔ Saa. ɛna tɔ ma o mi da ase maame esi nsagye nfɔ wɔn ntumi ntua ka mi na agye ka mi na ntua esi wa n'o di o n kanu kure o Maame esi. mɛ mi yɛ kɔhwɛ ni mɛ se ɔbaa wei mu bɛ hun deɛ ɛgya yɛ bo a ìbàtɔ mama ma gya yi wa yi ma twa so maame esi mami hyɛnse no wo na wotɔ yi wo na wotɔ yi Ɔnka no ɔka korɛ, ɔdɔ kure mu na wotɔ maa no wɔn ka no korɛ sɛ wɔn tɔ fi ma mi bɔ mi ti mi dɛ mi tɔ adeɛ ma wɔn na wotɔ yi ma mi bɔ mi ntoma ataadeɛ na ade ma mi wokɔtɔ wo ntoma na ade ba na wotwa ɛsɛ ne watɔ bia watɔ no na watwa tu sɛ nneɛma a awaafoɔ mmienu moyɛ ma mo ho no nyinaa no moyɛ sɛ awadeɛ no wotɔ bi ma mi bɔ mi ti a mi tɔ bi ma wɔn ɛyɛ ɛyɛ ɛno ɛdi mo fi adi sɛ yɛ nyɛ mi na ntɔ ma wo mi na ntɔ de ma wo maame esi bɛyi na sɛ ɔtɔ mi ebi sɛ na atɔ maame esi wotɔ mi ɛkɔ gyi mi dada de bɛ na watɔ mi maame nyame esi wobɛtua wo ka papapapa wo wode tena hɔ wobɛhu deɛ wobɛhu maame esi agye bi a kasa me ho nyame obɛtua ho ka tie na ma mi toa Obɛtua wo wasɛm ka so ɛyɛ agya ti ma mi papa ɛkɔ kɔ yi 60 million ti mi wɔn na ne dan wura a wɔ fufuo kura mi di na madam ref di wɔ ti states mi di ntwa ebi kɔma no ti mi kɔma no states nyɛ sɛ maa no mi nsa nti asɛm a mi kete ne yie pa Ei, papa na wɔn ne ti dwa ni wɔn ne kaa saa ne dan wura nti wɔn nso wɔ president wɔn ne wɔn nyinaa yɛ connection wɔ abɛtena papa wei. Dabi wo de nya na so ɔfrɛ no a wɔfrɛ no me wasɛm na metie wo de kasa metie sika o ne ka kyerɛ me sɛ papa na me ne ne te mehwɛ ne yie na sika na ɔkɔ yie no ɔne ne mpena kɔ osu dada na kɔda ɛwɔ ɔte hɔ na gɛɛ ne da ne ka sɛ bɔhyɛ na ɔhyɛ ne sɛ ɔde ne bɛkɔ sukuu ɛɛ ne sika nti sika na ɔno akɔ yi no a wɔse ne brade ne tu kwan no papa yɛ otu wɔ boa maame ne ne ko papa. Ɛma ɔpɛ ɔbɔ me dua koraa wɔ fie. Me me no akɔda. Me no nkɔda. Me ne ne nkɔ wɔ fie hɔ. Wo mmɔ dua wɔ. Me no Wo mmɔ dua wɔ fie fie ɔma nkɔda nkye nkɔda dua ne wɔ kyerɛ hɔ. Wabɔ dua da. Ɛɛ da me ware no no a me ware no no a na ɔne obi kɔko ɔbaa bi kɔko tɔkɔ ɔbaa bi so ɔbaa no mede wɔkɔ kyerɛ sɛ me nua maa no asɛm a wɔka ah me pɛ mpɛ sɛ me ma bi ɔma ɔmu nyae me mede ma ɔbaa no maame no ɔmu nyinaa kyerɛ ɔmo bɛtu fo sɛ yɛ nua bɛrima ni yɛne no atena kyɛ nti ɛnyɛ ɔbaa no asɛm na meka o mete wo bɔ me dua Ɛna mekyerɛ wo mekyerɛ wo deɛ esi yɛ mayɛ wo deɛ 3 days time mede wakɔ Woyɛ na wade three ɔmo na days time. boa me yɛ biribiara woka Woyɛ na wade three mede days wakɔ time. wo Wo nka nokorɛ saa nso. ɛwɔ fie hɔ Hwɛ. na yɛ wokɔ sɛ yɛsɛ yɛsɛ me Wo wo nka nipa nokorɛ wɔ. me me ne watena ase akɔ fie hɔ ama ɔyɛ ɔmo de nsuo na ɛbɛsɛ wo yɛ biribiara ɔse me me mpena no na wakɔ wakɔ Wabɔ ko ntɔkwa dua. ɔkɔ ntɔkwa ɛwɔ fie hɔ nti ɔkɔ ntɔkwa no na ɔbaa nam sɛ ɛsi nipa bi wakɔ fie hɔ ama ɔmo nyinaa no wayɛ fine akyerɛ sɛ monkum afoɔ no Yɛ bisa ɛyɛ wo na me asɛm mpena no question na meba wabɔ sɛ dua. medi na man ɛna me meka kyerɛ Ah. ɛsi sɛ menyɛ me mehwii ne sister no ɛna wakɔ fie akɔko akɔko ntɔkwa ɛkɔ m'anim ase 3 days time mayɛ ho adeɛ 3 days pɛ ɔte wakɔko ntɔkwa deɛ a menyɛ me hwee no no nti bɔdua medua no me me ara na me me mebo sa no ɛna papa bi ɛbɛka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ hwee Papa bɛ. wo yere Nti no wo bɔɔyɛ. mebɔ me me ada Ɛyɛ. ada no a Ɛyɛ. ɛna mesɛ gye Ɛyɛ. akosane Eti maame wo se ne fiewura na bɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ho yie. Maa no aduane. Ɔtwam na ɔkɔ toilet. Ɛna ɔsɛ esi fufu a medi wowɔ no medi. Nti metwa bi kɔmaa sister. Ɛwɔ no wɔ abɔnten na ne yɛwɔ inside. Ɔno ne dan na na ɔtu. A menkɔtena bi wɔ menkɔtena wɔ fie hɔ. Nti metwa aduane kɔmaa sister no ɔsɛ mepɛ w'asɛm mɛka asɛm akyerɛ. Papa no a wahwehwɛ ne yie. Na sika no ɔno ka kyerɛ wo sɛ ne ne bla sɛ ɔde retu kwan wɔboa. Wɔte akɔɔsu afrɛ ma papa no akɔyi sika. Nti 3 days na wo kunu akɔdi na wɔni fie. Ɔwɔ akɔɔsu. Ntu gya mu ntam kyerɛ Ɔbaa Meba. me ne ne ko. nkɔda baabi Meba. ntam adeɛ kyerɛ Agya, ka yɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma. Meba to bo. Wo yere yi asɛm a wɔreka sesei, wɔse 6,000 na wokɔyiiɛ no, patɔ to bo. Na metie wo. Nansa woamma fie. Menna abɔnten da. Nansa no akyi na wo fie wura ɛbɛbɔ no amanneɛ sɛ saa sika no a wabɛyi, wo ne ɔbaa bi de akɔs ɛna akɔdi sika no, nti wobae wɔne wo koe. Ɛyɛ nokorɛ? Mepatɔ nokorɛ biara nni hɔ. Me ne ne nko da ka dan yi ho ara nko ara pɛ. Ɛdan yi ho Saa na wote. Na awarefoɔ mmienu mote mo nko da. Wɔnka nokorɛ o mama. Papa yi a wɔte mu. Meka no, meka kyerɛ no ama wie ba. Sɛ yɛko ntɔkwa a, medidi no atɛm. Efie hɔ yɛ a na meyɛ adeɛ si yɛ na maame. Akɔs yɛ hwan? Akɔs yɛ ɔbaa akyɛ me ne no atena atwa mu atwa dadada. Nti ɔno na wo ne no kɔdii Me ne system no no? kɔdii hwee, menyii system na yɛde system million kɔ na meyɛ sikani ba. Mayɛ yie na makɔdi system million. Ɛyɛ kwan so mpo. Efie wura no asɛm na ɔka no, wanhwɛ yɛ sister no ɔbɛkyɛ ne nyansa. Bisa sɛ ɔtwa wɔtie. Nya aboterɛ. Ɛyɛ. Sɛ wo nso wo ɛnyɛ no kwan ka wo mmɔ sister no din Ah, meboa. ɔka kyerɛ me nyame abɔ ne din. Ayo. Okay. Eti kyerɛkyerɛ dan no ho nsɛnkaeɛ no mede Dan no bɛto mu sisi nsɛm no ano koraa na me me ne wo ka. Nti fie no a ne yɛ te mu toilet ne fie hɔ. Me mma yɛ mmienu. Nkwadaa no toilet de wɔn koraa na sɛ bi yɛ sika de wɔn wɔn asa a wɔn nyɛ sika nkɔ public toilet mu akɔtua ka. Nti dan no a me me ne kɔtena mu wɔ fie hɔ yɛ me ba panin ne papa dan a wɔsi maa akwadaa no 20 good years. Okay. Na dan no bu bɛda a ɛna sɛ papa. Ɛda so TV ni ha a wɔde bɛhwɛ na wɔde akyerɛ o. Yɛne biribi a wɔbɛtumi ahwɛ ɛde akyerɛkyerɛ mu. Na na sɛ wɔn bɛtwa. Yɛtwa ɛ wahu. Aha. Enti Ɛyɛ ɛdan kyerɛkyerɛ. wei no deɛ ɔmo ato tiles wɔ mu no. Wei mi na metɔɔ ne nyinaa. Papa kan wano Wei tuma mi ne na metɔ kasa gu me kaa mu de me bɛ ho adanseɛ. Ɛdan na Sɛ na dɔɔ na wɔ bie mi na Papa mekɔ baa metɔ na mekɔ mu. Wotɔ wo sika na ade tɔ. Na wo Na ma sika na atɔ. Wo na ama me mi Me sika. na me ma wo sika ma Wo ma me sika wɛn. Woyɛ kotwi no nka no pɛ. Sɛ ya. Kɔwini no deɛ wada ma. Asɛ wɔn challenge me. Ɔbɛ mi kyɛn mi bɔ dam sɛ mi kyɛn. Ɛ wo wo. Me ma bɔ dam. Na ɛsɛ ka me me ma gya wakyɛ. Nka bɛ mmerɛ. Ma gya wakyɛ. Nka wo bɛ mmerɛ. Me me yɛ bɛrima me yɛ good paa ma nfa mi sa nka wo dam anyɛ ɔhwɛ nti no wo nim sɛ me yɛ gyimi. Mama. Me yɛ bɔkɔ. Enti ɛdan wei no ɛyɛ me ba panyin ne papa dan na atae te wɔ ho. Okay. Ɛyɛ me ba panyin ne papa dan. Eti papa yi baeɛ na saa dan Ɛdan no no wɔ si hɔ. hɔ dada. Agya wokɔtoo saa dan Ɔwɔ no dan hɔ. no na esi hɔ. Okay, ɛyɛ. Toa so mpakyɛw. Enti dan no me kora dan no bɛsi hɔ na me ne papa no ntam teeɛ no, wɔn a wɔte fie hɔ nyinaa yɛ aware sɛ mangye sika mfiri obiara hɔ da ne yɛntoo mu tiles nsiesie mu. Kontompo a wɔatwa. Wɔde dan no mmarima mu nyinaa hann. Na mede maa wo. Wɔn sika sɛ wɔde bi kɔ fie hɔ, ɛna wosan gyee foforɔ. Wogye foforɔ wieɛ no, ɛno akyi ɛna ase wɔn sika san. Ɛdan no 20 years na menim Wo mu a me sika mekɔɔ fie sɛn hɔ. na ɛwɔ dan no mu? Ma susu a matoɔ no, ɛna me me ɛwɔ me me ho sɛ Kyerɛ sei. susu no mu kyerɛ no ma Susu me kae no. matoto. Wɔma akɔnhoma 20 cedi susu Sɛ sika. Ɛyɛ 20 o, sɛ ɛyɛ sɛ o, ɛyɛ me Papa panin bɔ akɔnhoma 20. Me mɔ 20 da. Na wama me so sika 30 cedi. Ɔmoa. Watena dan mu 5 years wantua Me dan fɛ ka. si sika no. Na wobɛka akyerɛ me sɛ ɔbɛgye wo sika. Week no week na ɔtɔ ne Na me sɛ. ma no 1.8 every Tuesday morning. 12 o'clock. Wo bisa sɛ meba. Mekɔ dwa so kɔtua yɛ na mabɛyere. Me fɛ si twa so. Me fɛ si gya asɛm no. Mekɔ dwa so kɔtua sika no na mabɛyere. Meba nyabotrɛ nyabotrɛ. Maame. Maame Me esi. ka kyerɛ wo. Sɛ wo sɛ me ntu susu ma wo a, me kɔ gyina hɔ. Me nka nkyerɛ wo sɛ wontu susu susu nea wotoe. Ɛyɛ 1.8. Ah, ma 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 so. Me pa so me Metua deɛ na wo wo ma me sika ma me de kɔ da. Me me ma wo sika da. Ee na wo saa na Me wo tua dan sika, me tua susu sika ma wo. Ah, Esi. na na kɔdwa so akɔtua sika no meba na mabɛgye a. Me nkɔ ma me Na sika. wo di a. Ebi a wote sɛ adwuma fie ni hɔ. Madam obi de wo ka. Ɛgya me ba. Wa. Wotua na wotua. Meba meba. Wotua na wotua. Meba Wotua na meba wotua. meba. Sɛ sɛ deɛ na wo paa ankasa. Deɛ mepɛ ne sɛ awareɛ no agu. Me yere no no, mede me sika asi dan asi dan plot so ama no. Ɔno ara ne fie so masan asiesie bi aka ho. Yɛkɔɔ na atɛkyɛ. Ɛti Ɛna deɛ na na wo me pɛ. me Wotɔ me anwea na sɔ. Yes. 1 billion. Yes. Ɛda no ato 5 years, wotumi gye 5 billion. Nti woma balance 4 billion. Wagye wo nsa, Asante amammerɛ wogye nsa firi ɔbaa hɔ a, wosu me. Wobɛsu me. Monkyerɛ ne mu ma me mpa. Wonkyɛ wo wo mankyɛ hwan ma wo. Hwan na de nsa no kɔɛ? Ɔno ara na gye. Ɔde bra na ɛfrɛ me sɛ Ɔde mma firi me. hwan na de kɔɛ? Me ne me papa me bra na de nsa no kɔɛ. Nti ɛhɔ no koraa deɛ ɛfiri mu. Ɛyɛ a mo ka ma asomdwoe bae. Ɔpanyini. Wo so nware biom. Ɛna abusua no Ɛgya kɔ kwan sane kɔ. yɛ yɛ kɔ manhyia o yɛ yi na wɔde da o. Menni 1 billion bi a mede Meba ma wo a. maame 1 billion. maame Kɔ. Maame. Mɛgye akyire. Woatena dan 5 years wontua dan ka. Maame. Wowɔ dan a wotim koraa me na metua Na ho. me Maame esi. Ekuya dan me na metua ka ma wo. Maame esi. Maame esi. Maame. Wobɛtumi aka asi so pi sɛ bɛrima yi wɔmmoa wo wɔ dan no ho brabɔ biara. Mama, me se. Ɔmmoa yɛ koraa. Me nka sɛ wɔmmoa me o. Ɛdan no a na meyɛ no ɔbaa no mato me foundation. Ɛyɛ deɛ Ɔno ya. na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɛdan no mu sua. Sɛ sɛ wɔso ɔgye 1 billion. 1 Sɛn billion na mene ade bi. bɛma no? Mene Sɛn bi na kura ade mede ma no. Menni 1,000. Womma no hwee. Menni bi wɔ hɔ. Watena Womma dan no no 5 years. hwee. Maame esi. Watena dan no mu 5 years wantua ka. Maame esi Me womma na no me fitie na hwee. mehu sɛ dan si kote de duako na mekɔɔ hɔ. Ɛkɔ tena. Na wobɛka Me sɛ me ha ɔbɛka me sɛ dan. 1 billion. Wo na wo yɛ ti kɔ de dan mu sua wɔka Ɛgya Paul. Na dan no mu sua na wakɔ akɔtena na mene Na ti wo dan na no hu mu. me na wo. Wobɔ akɔma 20 cedi. Me me bɔ Wosi akɔma. sika 30 cedi. Yɛsɛ abusua yɛkɔ Ɛyɛ manhyia one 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 sɛ yɛkɔ megyina so. ɛgya apo me mekɔ o. Ntumi nka. Wobɛgye 1 billion. Maame. Maame. Maboa me ho na menam. Ɔse ɔni sika no bi a wɔde bɛma wo. Da adeɛ na woka. Me me ntumi nfa nkɔ court. Menni court sika. Maame kɔɔto deɛ ne agya yɛ. Menni court sika biara. Na mfiri sɛ yɛba ha yɛbɛka ama Abɛgye asomdwoe me ne aba. 1 billion. Ba wɔ se ɔnya Akɔma 20 cedis. esi nsɔre nkɔ ne fie. Papa Nso sɛ mebɔ mebɛda akɔma wɔn ase. 20 cedis. Me deɛ menni menni baabi a mede bɛkɔ sisi a deɛ na mehyɛ ha na mebaa. Yɛ ɔno na de me koraa baeɛ. Ɛne yɛaka n'abusuafoɔ nyinaa sɔpɔte deɛ ɛkɔ no. Wɔn abusuapanyin ka mo kɔtie abusuapanyin no anom asɛm a ka na Na nka wo bɛyɛ asɛm dɛ a na paa. woka no obi asi di ama no ba 20 years. Waka dan no 5 years. Yɛde dan no ma ha yɛ aka ama wo sika. Na Mami, ɛmla ɛkumasi wɔ mmra dɛ na yɛka ne saa. Maame. Obi asi dan 20 years ama ne ba Waka kyerɛ w'abusuafoɔ no saa. Meba. W'abusuapanyin na wɔkyerɛ wo Meba. na adɛn na wanka nkyerɛ ne saa? Obi da obi dan na wobɛdi. Obi dan nyɛ obi dan. Nti akɔ manhyia no meba. Obi asi dan 20 years no. Wo ama dan no kɔ sukuu ama ne sika o. Wɔn ma kwan ne sika o. Maame nam soa Ne papa nyɛ accident. Waka ne sɛ wama no 80 million ma ne ba kɔ Me mic no firi mu ma me why? Okay. Mese, eti sɔre kɔ fie. Sɔre kɔ. Agya, ɛhɔ na woka asi. Mesɛ mentumi fa nkɔ baabi abi. Nti hɔ na woka asi Ɛsi hɔ a. sɛ ɔnkɔ. Ɔnkɔ na me mesɛ sɛ mentumi menni hwee a meyɛ. Okay. Sɛ mo obi wɔ mmoa bi so sɛ la ɛbɛyɛ me deɛ court sika no mennya bi. Okay. Menni court sika memfa nkɔ kɔtu akɔfale court sika mennya. Na nka yɛpɛ sɛ deɛ baabi yɛpɛ sɛ nka yɛduru no sɛ wosi gyinaeɛ sɛ okay ɛnkɔ court sɛ nso abusua no mu adansefoɔ bi wɔ ɔbaa yi abusua mu a wɔbɛdi asɛm a woka yi ho danseɛ deɛ akyire yi nka wobɛtumi de wɔn mu aba ama yɛne wɔn mu akasa ne yɛahwɛ sɛ deɛ ɔbaa yi ka yɛ nokorɛ anaa nso sɛ abusua no si gyinaeɛ sɛ wɔma wo sika bi ɛmu deɛ he na wofa. Abusuafoɔ no me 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 abusua no ɛbɛ mu ɛbɛyɛ me dɛ. Wode abusua no bɛm. Ɛbɛyɛ me dɛ. Okay, maame ayɛ. Dan ne yɛ ne Nipa nipa a yɛtena mu nso. Wo kaa no wɔn si yɛde dan ne ma han a. Yɛbɛtumi afa bi. Me ma Ɛyɛ, bi. maame. Na ɔma nhyɛ me sɛ. Abusua no ba 90 bɛpɛ million sika. ni Maame. million ama wo ha. Maame. Wodeɛ wokɔ a mobɛtie. Ɛyɛ ɛyɛ. Maame, yɛntwɛn na w'abusuafoɔ no mmra na yɛntie wɔn ano asɛm. Wai? Asomdwoeɛ na yɛpɛ nti akoma ntɔ fam. Abusua no a wo ne wɔn wɔ hɔ no ba na wɔn nso deɛ wɔbɛka no, ɛbɛboa ama asɛm no awie pɛyɛ a, ɛnwie pɛyɛ. Wai? Ɛyɛ abusua no da no. Maame, aha nyɛ komm. Agya Paul. Mawie o. Mawie o. Enti ha nyɛ komm. Aha nyɛ komm. Abusua, nkɔmmɔ yi, baabi a ɛde resie ne sɛ, bɛrima yi ayi adansefoɔ sɛ ɔbaa no ankasa abusua a wɔnom tena ase si nkonnwa no, wɔkyekyere asɛm no po baabi de si baabi. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛma no go ahead sɛ ɔnkɔyɛ ɔbaa yi biribi, daabi, yɛha yɛnyɛ no saa. Enti yɛbɛtwɛn. na yɛatie abusua no mpanyimfoɔ no deɛ wɔba abɛka akyerɛ yɛn, na afei yɛasan atena asɛm yi so bio. Ɛsiane sɛ nnɛ Asanteman nyinaa ani da mogya mu na yɛregyam yɛn nana ɛyɛ Nana Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa nti, enti yɛkɔ ɛyɛ manhyia na yɛakɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔnom na yɛn nyinaa yɛabom de nnawɔtwe da no kamakama paa. Nti yɛnkɔ manhyia na yɛmmra sisi ara. Hmm. Na woate bi wɔ Asanteman mu hanom da sɛ baatan a wawo wo mma, woreka akyerɛ wo mma sɛ, Mea, sɛ mpo wo deɛ yɛmfa bɛrima no asɛm nto nkyɛn, sɛ mpo wo ara na woatete wo mmɔwerɛ mu na woasi dan no ɛna wo ne wo mma te mu a, sɛ wɔn taa wɔn papa akyi o, wɔn ntaa n'akyi o, wo se, Montu mfiri fie hɔ, moantu amfiri fie hɔ deɛ a, mɛyɛ mo sei, mɛyɛ mo sei, mɛyɛ mo sei. Ɔboa. Sɛ adwene. Emu deɛ he na ɔboa? Wei no, ɔnka nokorɛ. Ɛmu sɛ, pakyɛ o, ɛdan a, ɔno nso bɛyɛ deɛ ɔtoɔ no. Ɛna me so o, sɛ wobɛyɛ deɛ ɔtoɔ no deɛ a, wo so wobɛtɔ kyan no adɔ, ɛneɛ mɛ, mɛ nso mɛtɔ tiles ama no, ɛdan sie nna fam. Nti manya tiles sika no ayɛ dɛn, ɛde ato hɔ. Na me so Kwaku manya sika mekɔ akɔtɔ, ɔse ma, maame mɛfɔso me, nyɛ fɔs a ɔde pressure bɛgyina me so. Hwan na ɛkaa saa? Wei na ɛkaa saa. O wo ba yi. Ah, sɛ mentwa. Yɛ menka wei, wo ba no no nti yɛ menka sɛ wei. Mɛfɔ so me, nyɛ pɛ, nyɛ fɔ sɛ ɔde pressure bɛgyina me so. Tam mɛpɛ na menya sika na atɔ China do. Na me so, wɔn na wɔka yɛ o. Meboa na meboa. Taase na meka, gu sisi a meka se. Me se. Nti deɛ wɔn yɛ nti na ɛyɛ me se sɛ, sɛ ɔbɛdi, ɔbɛha me deɛ a, meke nyina wɔyi afi me bag mu sɛ China do wato pono mu deɛ. Ɛdeɛn na nkɔdaa yi mmienu ayɛ wo a nti Ebia, ae, wei twe me so sekan, wei yɛ sei nti koraa mentumi ne wɔnom ntena. Otumi, otumi, n'adamfo koraa ba fie, otumi ne ne srɛ me, ekukuru me de me to baabi, te sɛ deɛ ɔbɔ me, na me sɛ ɔba ha me deɛ a, na sɛ me ne papa no mɛgya. Wɔkukuru wo de wo to baabi. Mentumi ntwa ntɔ. Wo ba yi. Mɛsi dan no, na n'adamfo, me n'adamfo nti ɔbɔ me, awɔbɔ me. Woakukuru maame ato no atwene. Ɔnka nokorɛ ma ɔnka nokorɛ. Awurade. Nyabotrɛ nyabotrɛ me ba nyabotrɛ me ba wo so sɛe. Madam ɔtwe ɔtwe sika wɔ ɛɛ madam baako so sɛ ɔba mi fɛ na mi akɔ bobo na ɔtwe sika wɔ so sɛ ɔsɔ fi na asaase so na mi gye sika na fi nsa mi de ne kɔ hyɛ inside sɛ bɛyɛ a ɔnyɛ didi. Menyi mfoni bi nkyerɛ wo efisɛ ɛnora abarimaa bi bɛkae sɛ ɔbaa wo fie, ɔreba wo bɛ bɛrima yi hɔ. Aha, ɔse wɔbaeɛ no na wokɔtwe. Ee, maame, esi tie. Meka, yɛnka no mako mako na ɛnyɛ dɛ. Ɔbaeɛ a wɔbɛfrɛ wo sɛ wɔne wo bɛ yi, ɔbɛhwehwɛ wo bɛ yi na aka kyerɛ no sɛ wohia no wɔ w'asase so, enti ɔnkɔ. Sekan no. Ɛna ɔno ɔba yi gyee sekan no, ɔgyee sekan no n'ani nna na wotam boɔ na ade kwalaa no ne mfe mu paw. Na sɛ woakora wo sɛ woatwa ne boɔ. Dabi, ɔka sɛ sekan deɛ ɔboa, mo ani nhuru me. Ɔse ne nua no wei nti ɔmfiri hɔ nkɔ, asɛ wɔsere me, ɔhuru me. Ɛna ɔse sɛ ɔhuru me deɛ a mɛto, mefa aboɔ ne ne Nyame anim ni, deɛ menyɛɛ no, deɛ adeɛ a mayɛ no, menka sɛ menyɛe. Ɛna mefa aboɔ sɛ sɛ wohuru me deɛ a ha nyɛ wo fie. Ɛna me nua no kwaku na ɔse nti wɔkɔ ha yɛ ne fie. Sɛ wopɛ sɛ w'adamfo, dɛn nti na wobedi me ata? Adanse a wobaa na wo ne gyina na moresere me. Enti ma moresere me sɛ m'anene agu me ho ana? Ɛnna ma mefaa boɔ, na sekan deɛ. Enti boɔ no wode yɛ dɛn? Mepa kyɛ sɛ wɔasɔ ohum na meka sɛ ɔmfiri hɔ nkɔ. Woyɛ sɛ boɔ no wofa yɛ dɛn? Mefa boɔ no sɛ ɔmfiri hɔ na mede to abɔ no. Na meka sɛ mede sekan deɛ meboa no. Nti boɔ no bɔɔ no anaa mono? Ɛboɔ no deɛ, me, me, ɛmu sɛ metoo yɛn ara na wei no pagya me firi hɔ, nti mahu sɛ ɛbɔ no. Mentumi ntwa nkontompo. Ɛdeɛ na wo mma yi wɔn de ayɛ wo? Deɛ ɛda hɔ no maka. Ɔkyerɛ sɛ. Deɛ na wo mma yi ayɛ wo? Nkwadaa wei no, sɛ meka sɛ metan wɔn a, na mebo wo. Na akwadaa wei no, wei no, wei no mmienu, m'abena no de na wɔte saa. Me nneɛma nyinaa ɔtumi si ma me. Nti m'abena no kɔ na ɔnyɛ me saa, but wei mu na ma m'abena no yɛ saa adeɛ no. Akwadaa no kɔ sukuu nyinaa, me na mekɔ firi SS nneɛma na ɔde kɔ SS. Ɔpapa no kɔ annya sika. Wɔn mɛtumi de wakɔ baabi a nkɔfi nneɛma no nyinaa sisi a. Ɛ wo ba no fa nufoɔ hyɛ n'anum na ɛnɛ yɛ ne bere da. Mesrɛ wo paa. Metumi kɔ. Ɛnyɛ saa nso a. Mpakyɛw metie wo. Ahu metumi kɔ sukuu mu hɔ nyinaa yɛ dɛn ɔkɔ nyinaa ɛsɛs ne manya me ɛna mesoa na mede kɔ gya me ne wei na ɛde kɔɔyɛ. Baby walker nyinaa makɔtɔ asi hɔ sɛ ɔmfa ne ba ntɛm 5.5 enti metaa akwadaa no nti kama mayi sika akɔtɔ. Ɛyɛ dɛn na woka kyerɛ akwadaa yi sɛ wobɛma no 1500 ma no de akɔ akɔyɛ ne to na mmarima ne ho ayɛ mmarima akɔ no. Ee Marco me na meka saa kyerɛ wo. Hɛɛ Marco ayɛ aka no kuro o Marco asem ɛnɛ ne kura yɛ mo fa nto me so o Marco hɛɛ. Ɛyɛ Twɔba junction ɛna Me na meka kyerɛ o. Mepa kyɛ o. Bɛ ɛne ne nkasa o me na meni hɔ wadaroma ahaa. Woka kyerɛ me sɛ Hɛɛ. Asem ɛnyɛ no kura mo ntwa nto me so o. Ɔmo yɛ no wɔ Twɔba junction wanka nkyerɛ me. Me meka kyerɛ o. Enti me adeɛ a ɛyɛ me ya no no, me na nka saa asem yi nka me yi ntum o ma ka me yi ntum da but ɔnam ɔse adeɛ a amanfoɔ agu ne nim agu ɔno n'anim ase na me se ah wɔn amanfoɔ no mo ka saa no a me no mɛdi ɔmo ho yaw because me hyɛ biribi a me hyɛ firi ma me nti na me hyɛ ma me yii saa adeɛ no tum. Na sɛ wɔn akyerɛ me, wɔn akyerɛ me, na me ɛɛ dɛ na meka mehu sɛ katɔba junction wɔn yɛ bi wɔ hɔ. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wokɔ hɔ, enti wɔn nom deɛ mɛnkɔ hɔ, wɔn yi gu. Ɔkaa sɛ ɔkɔ saa hospital hɔ, na mese hospital hɔ deɛ wokɔ hɔ a wɔn yi gu. Ɛhɔ nom deɛ wɔn yi gu. Enti maa sɛ wokɔ hɔ nom deɛ, hɔ nom deɛ wɔn yi nyinsɛn gu, wɔbɛtumi adɛɛdɛɛ wo. Aba bɛyi aba agu me so yi. Hɛ, tie, Tobo manya abusua abotire. tutu mirika paa na bra meba ɔda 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 maame ɔda. Tie, Eno. ma, ɛnyɛ mo ayi ayi wɔ, wo ne sista yi a ɔha hwan, ɛna kɔka bom sɛ mobɛyi nyinsɛn, Ɔboɛ ma no manhyia, nkyerɛ n'asɛm mu ɔka na ɛnyɛ manhyia, nokorɛ a na wayi ano. manhyia na sista no ka kyerɛɛ me sɛ wo maame yɛ nipa bɔne nipa, atam a mewɔ akora yi na ɔkae, wo maame yɛ nipa bɔne nipa, ɔbɛtena m'ase adeɛ ae. Ɔma wo sika ma wakɔyi nyinsɛn agu na wo wonyɛ w'adwene sɛ wobɛyi agu. Ɛnti woka kyerɛ me sɛ mentu mfiri wo fie. Kwaku ne me papa na gyinae sɛ wɔbɛhyɛ nyinsɛn no nyɛ sɛ ɛka dɛ ka menom aduro. Ee, ɛnyɛ to aduro na ɛnyɛ to aduro na ɛnyɛ to aduro ɛyɛ ɛyi ɛɛ ɛka sɛ wo mɛnsɛn ba a ɛna wo nom. Aduro bɛn na ɔtɔ maa no? Ɔtɔ aduro bɛn? Enti me ɛyɛ me ya sɛ w'adamfo bi gyina hɔ sɛ Monto mo bo. Me me no ɛyɛ me ya sɛ wode gyina hɔ ne nɛ na w'adamfo ɔka sɛ meyɛ akora bɔne. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Fi sɛ ɛna me wɔ Sɛ magye kɔtɔ duro no menya kama mesrɛ wo paakye Ah, waa. nti yɛ a na ɔno na ɛde sika no brɛ wo. Ah, ada no sɛ Ɛne ebi deɛ wɔ hɔ a mae yɛn mu sika mae. wɔ metumi Tobo, tɔ ma no paakye twɛn, twɛn. Ebi wɔ hɔ Metie yɛn wo. mu wɔ sika ho metumi tɔ ma no but da no odii m'atem nti na me fii no ɛna Me ɔka adeɛ Aduro kyerɛ bɛn me na yɛ a na wotɔ ma no? ɛyɛ danwɛ ɛne ɛyi Ɛyɛ danwɛ. mogya duro. Ɛyɛ dɛ ma mo aduro bi adi ansa. Nti aduro no, adwene bɛn na ade tɔ aduro no ma no? Mepa kyɛ dan ne mbra na ɔse ma aduro no a yɛ a menom yɛ kama na ase o nti gye sika kɔtɔ bi ma na me menhu aduro no sɛdeɛ ɛsi Eh, wo de frafra ma me no. Mhm. Ɛyɛ dan wɔ ɛne ɛyi pɛ na metɔ ma no. Ɛne mogyaduro nketewa no. Mogyaduro nketenkete no. Ɛne ɛyi no bi na mede fra ma no. Bɛrima bɛn ne yɛfrɛ no ɛmo a wo ne wo ba baa na teɛ, wo ne wo ba baa na ɛwɔ dɛm baatan kyerɛ wo ba akyerɛ pa na bɛrima no baa fie hɔnom wɔ abere a ɔba hyɛ underwear wobɛtena akonnwa mu sɛ ɔhwɛ TV bɛrima bɛn a. Papa no kɔnsi hɔ da o. Papa no ɔka. Mɛkyerɛ no. Kyerɛ ne nipa korɔ. Maame bɔ ga. Bla bi na bla tenten no wɔ maame bɔ ga hɔ. Dabi ɛnyɛ ɛmo o maame bɔ ga maame bɔ ga me se ɔmo yɛ tu maame bɔ ga bla bi wɔ hɔ nom de ɔbɛyɛ mason adwuma no nyɛ ɔno bɛwura dɛm ma ɔde kwaku phone charge yɛn kwaku wamɛto no wɔbɛto no nti ɛnyɛ me manka sɛ ɛmo o me se ɛmo. Meba nyabotrɛ maame deɛ nti a sɛ sɛ ɛnyɛ asɛm bi nti ɛne nneɛma bi nti a mama Nka awiei ara wobɛda baabi a wompɛ. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Tie, tie, me ba, me ba. Tie. Hwɛ, tie. Hwɛ, wokɔ mmara mu a, making a threat of death with the intent to instill fear is a second degree felony, felony punishable by up to ten years imprisonment. Yɛde akyɛ wo koraa na yɛma wo fine nom ne adeɛ. Nti threat, nyɛ sɛ wokae kɛkɛ, wosan kɔbɔɔ paa. Na wo ɛ ɛno a wo fi yɛ mmɔ wano asɛm ma tie. Listen yɛ mmɔ wano asɛm na tie. Wɔn bɛ kun wɔn o. Wɔn sɛ wei no kin meka kaa no ɔne papa no akɔyɛ sɛ me nko ara nti. Meyɛ ɔbaa nti na ɔne papa ne ba bɔbɔ me. Ɛkwan bɛ na ɔfaa Ɛno so nti na gyee ma key mekɔ no? gyina hɔ sɛ ɔmo nkɔgye key no Ɔyii nyɛ dɛn keys ɛmma no. me. Me ne brothers no ba sɛ ɔmo mmɛgye key no ma me. Ɔyii Nti ɔmo keys kɔ ɔmo no. ka sɛ ɔmo ba bɛgye key no ama me. Ɛkwan bɛ na ɔfaa so gyee no? Ei, ade koro a wogye Ɔyii firi mu hɔ deɛ keys so no. paa o. Nsuo tɔ Adɛn nti na wogye firi gidigidigidi. hɔ? Nkwadaa nketewa nyinaa bɛda Maame, abɔnten. maame, sɛ woamma w'adwene amma fam na nsɛm a nkwadaa yi ka woanyi ano mmaako mmaako a, Yɛ yɛnhwɛ sɛ baatan because deɛ woyɛ yi nkwadaa no ɛno ɛkɔ ɛ wo ba ketewa wo last born ntafoɔ no ɔmo 7 years meboa dɛbi tobo tobo nkwadaa no wo mma nsia no a waa sɛ wakora no atete wo mawura mu ɛna wasi wo dan na wo ne nkwadaa ti wo last born ɛwɔ 7 years wopam ɔmo wotu China door, ɛhefa na wotu China door de kɔɛ? Wotu China door de kɔɛ? Na China door wo na wosi yɛ ɛmi na Sister bi metɔɔ yɛ. ɛwɔ Nti wotu aseɛ de hɔ. kɔ he? Ma ɛnyɛ ɛyi akwadaa wɔ ɛna hu sɛdeɛ osi yɛ mi nti no. China ɛdan mi sisi nkɔmɔ na mu. Baadi ɔmo yɛ mi na ɛyɛ mi yan ti na Ɔyɛ mi yɛ saa dɛn de. dɛn na ɔyɛ? Sɛ ɔmo tumi di ma tɛm a wɔtumi ka yɛ sɛ woyale ofe ho ofe ho a wɔn akɔ no wei saa sɛ wɔn anka Kwaku ka no Wɔse korɛ. ma Kwaku asɛm na papa ɔka no no a yɛ sisi Wokaa saa kyerɛ wo maame? Ma Woyale ɔkaa ɔboa sɛ no sɛ wɔka papa no a woyare Nkwadaa no ɛɛ nka no papa no a kuro ma. woyareeɛ no a woda hɔnom no a Ɔmo nka no yɛfrɛ no korɛ. no a Tobo. wan ɛyi wɔ Ɔmo ano yɛbi ɔdɛ. yɛkaa sɛ maame yare ɔka kyerɛ sɛ adeɛ watu kwan ɛna yɛfa sɛ maame kɔdaa Papa ne no maame nso so wanka wonni saa. sika na wode Ɔso maame wanka kɔ saa. Papa bɛyɛ hospital papa no wastɔɔ ne ɛm no wɔntumi nkasa yɛne yɛgyale no yɛfrɛ papa no Ɔmo ahwɛ me ho ɔte papa na ebeyi mi 5.5. Yɛfrɛ no ahyɛnse no a ɛmu ayɛ den no ɔka kyerɛ sɛ ni sika na ɛde maame kɔ Meba hospital. me monto mo bo. Papa Maame. o papa me nya Ɛnɛ deɛ me papa bɛyi. Maame hwɛ m'anim me na me ne Ɔmo wo sɛ kasa nkɔfa bato. maa ne pɛ ɛna obetua 3.5. Daba no mo ni maa Awo. yɛ wɔyi mi hospital da. Hwɛ ɛno a yɛyi saa adeɛ acrobatics bi na woyɛɛ no naano bi no deɛ ɛnɛ wontra wontra wɔ ha. Enti yɛ decent na menyɛ decent na hwɛ m'anim ne yɛnkasa. Deɛ mepɛ sɛ mebisa wonya nyaa mmuaeɛ bia nkwadaa bia akwadaa eti Bible kɔ aka kyerɛ sɛ mmerɛ no bɛkɔ yɛ nkwadaa bɛyɛ asoɔdenfoɔ, nkwadaa asoɔdenfoɔ nyɛ wo nkoa wo fie na ebi wɔ. Al-Qaedafoɔ ne adeɛ bi gugu hyehyɛ nkorɔfoɔ dan mu ne adeɛ nso. Abaatan wo asɛyɛdeɛ ne sɛ wo mma deɛ wo kora wɔn. Baabi a wo start de mmarima baa wo fie hɔ nom ma wo ba yi huiɛ, wo ba yi se wo na wakyerɛ no akyerɛ bɔne ɛma wɔde akɔ wo. Ɔse me na makyerɛ akyerɛ bɔne. Papa Me Turkey wosoro nkɔ manka saa kyerɛ sɛ ba. hwee. Wosoro manka ma na mɛmo wo. Papa Turkey nkɔ Hɛ me saa ba. pakyɛ o. Papa Papa Turkey. deɛ. Turkey. Me pakyɛ. Me pakyɛ na wokɔ wakɔkye ma akɔ amɔ me boa. Wonti fie wo ma wonti fie wo hana Ano nyina kɔ wo. kɔ to aka no kuro. Sɛ wonti Wakɔkye na fie. abakoro so me Enti ka ma amɔ. wo ka kyerɛ me sɛ meyɛ akora bɔne a me me no Na na wo me wɔ no nte da na nte wokɔkye no ase. bɔ no. Anya anya Hwɛ akɔ. sɛ yɛmmra yɛmmra maame. Mekɔkye no bɔ ne nyinaa Me akora da na deɛ na so hia ɔde. me ne threat na wo Wo threat deɛ me no me tobo. suro. Threat no deɛ maame wo papa yɛ wo deɛ. Ɛɛ me wɔfa me maame wɔfa ba. Okay, ɛyɛ sɛ busuani ka ho. Threat ne ho nti yɛbɛkyew na wasan bond sɛ saa nsɛm no a woka no wo so woka de hunahuna wɔn. Mebakyɛ tobo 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 ma menkasa. Yɛboa wo de woafa kwan pa no so ne yɛaboa nkɔdaa yi a wɔn ɛwɔ mu no bi na wo nso baatan yɛakyerɛ wo deɛ ɛyɛ ama woayɛ. Sɛ woka mepakyɛ tie me sɛ wotumi ka kyerɛ wɔn mo sɛ Eno Mentan wo ba Eno me suro. Eno Wodi suro. Sɛ wodi suro ahyɛ mu o. Eno Yɛn wɔntumi nna fie hɔ. Wɔsuro. Meba yɛde monyɛ kom monyɛ kom monyɛ kom watena bɛrima yi ho ne na wo nsia bond no deɛ wobɛsan agya wote deɛ meka yi ase ɛsɛ sɛ ɔsan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkɔdaa yi ho gu nso gu nkra a yɛbɛbisa no. Mesrɛ wo mepa Me meba meba hɔ mema wakasa kakra meba. Me andra no mentie case no bi nti Okay. mennim nsɛm pɔtee a weinom no de baeɛ but ɛnnɛ na mewɔ adwuma mu. Seesei a mete ha koraa wɔn afrɛfrɛ me saa me adwuma mu foɔ frɛfrɛ me nnɛ na wei ni frɛ me sɛ me nso koraa no wɔn hia me wɔ ha sei. Ɔde polisifoɔ bɛkyeɛ. Ɛna meyɛ dɛn mebaeɛ. Wan na frɛ wo? Wei ɔbɛtumi akye me wɔfa. Yɛ munya wei wei nipa nso yɛ ka no wei. Oh. Maame sɛ obi bɛka wei a wei ogyina ayi me wɔfa si me nana wo sɛ me me wɔfa si me nana yi. Sɛ meka nsɛm wɔ ha a. Mempɛ sɛ wobɛbɔ kwaadu biara. Mpakyɛw Memmɔ meba. kwaadu. Meba, agya meba, Tobo. Wadaroma, me na mete adwam wɔ ha nti wadaroma. Yɛnkɔ no sei. Kwaadu a wɔde baeɛ no nyinaa gyina maame yi so. Ɛɛ wo deɛ Tobo. Ɛno a mobaeɛ mo a mo mo se yɛkɔɔ hɔ mmom ansa mobɛka sɛ wɔfaa bi so bɛyɛɛ dɛ ne mobɛyɛɛ dede. But maame yi so na ɛgyina. Mepɛ sɛ mebisa wo asɛm wei sɛ, berɛ a wokɔɔ Abɔwɔyiafoɔ no hɔ, ɛno a wokaeɛ sɛ wokɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔmmɛgye wo safoa ma wo, ɛyɛɛ dɛn na wo mma yi fa safoa no firii wo hɔ? Kyerɛkyerɛ hɔ no mu. Ɛfa safoa no firi me fie. Wo dan ne safoa no. Ah, mepa kyɛw, wahu sɛ na ɛhyɛ wei mu. Wahu sɛ deɛ na wei no yɛ me nti no, ɛyɛ me ya. Saa dan no, ɔno yɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛda deɛ wɔtoɔ nti me meyɛ sɛ me mebɛda saa dan na wei no akɔda mu. Ɛna ɔso ɔbɛyɛ deɛ wɔtoɔ no nti me matɔ ho tae sɛ ɔso ɔbɛtɔ kyan no adɔ. Nti ɔda me deɛ no mu na me nso me ne nkwadaa no ɛda wɔ ɛde papa no nyinaa da da baako mu. Ɛna mo se Kwaku sɛ meka kan na mo se ɛnyɛ fɔ sɛ mede pɛso bɛgyina wo so. Ɛdan meyɛ sɛ meba abɛda mu. Ahu, mato tiles no asi kyan no adɔ abɔ. Ahyɛ glasses nyinaa. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ wobɛdi m'atɛm deɛ a, ɛnneɛ tu fi dan no mu. Nyame anim ni, meka sɛ manka deɛ a, na meboa. Mekae, me deɛ asɛm a maka no, mentwa nkontompo. Wokaeɛ na ɛyɛ dɛn? Ɛna mekaa saa yɛ dɛn? Ɛde kyerɛ. Nti medwonsɔ aba na mehuu sɛ, sɛdeɛ wɔyɛ nti, ɛma mebɛyii ɛpono, wei no deɛ ɔyɛ, nti mebɛyii pono no firii mu sɛ, sɛ wobɛdi m'atɛm deɛ a. Waa wo ba. Me Nyame anim ni, ma. Wobɛyii pono, woyɛ dɛn yii pono no? Woyɛ no dɛn? Sɛ mema boys bi na ɛbɛtu pono firi. Sɛ wodeɛ one two no waduru boys bi hɔ na wakɔfrɛ wɔn, mommra me fie mmɛtu me Wei pono. na ɛtuiɛ ɛna ɛma mehuiɛ. Ah? Wei no, wɔyi pono no firi mu. Ɛna ɛma mehuu sɛ China dɔn wotumi yi firi mu na me nso mekɔmaa boys no sɛ me ba no koraa tumi yi firi mu nti wɔn yi maa me. Nti woyi wode kɔ he? Na adwen pɔ bɛn nti na ɛma woyiiɛ? Ɛpono a woa wose woabɔ ka, woasi nneɛma ara na woasi, ɛyɛ woa w'agyapadeɛ. Mede Woyi wode kɔ he? Mede kɔmaa m'adamfo bi sɛ ɔmfa nso afie bi wɔ yɛ side hɔ a ɛno koraa mfa nkɔ nti nti wei no Wei ne nua na ɔwɔ SS no na ɔka sɛ maa nsuo tɔ a na ɛbɔ kɔ baabi a kwaku wɔ nti maa wo deɛ ɔnyɛ hwee kɔ na kɔfa bra nti ɔkaa na ɛyɛ mmɔbɔ na mesan kɔfa apono yɛɛ dɛn ɛde baeɛ nti mede baeɛ na ɔsan di m'atɛn sɛ saa dan no deɛ meyɛ sɛ me meba bɛda mu ɛna ɔno nso sɛ ɔba bɛyɛ deɛ ɔtɔ ne kura sɛ wo dan ɛdan no efie na ɛno ɛkɔ hɔ no wo dan sɛ deɛ ɔyɛ nti me ɔfa me baage na ɔyi me me kin no China do kin wasesa ne nyinaa ɛwɔ no hɔ Nti ɛyɛɛ saa no, m'ani me Onya mfaa key no fie hɔ, wo da he? Wo ne wo mma ne wo kunu na ɛte fie hɔ. Wo se bɛɛma no nyɛ wo ho adeɛ nti ɔnyɛ wo kunu. Wo mpena na ɛte fie hɔ nom. Wo da he? He na woda wɔ fie hɔ? Mepa kyɛ, sɛ ɛyɛɛ saa no, menna hɔ. Wohu sɛ deɛ nkwadaa no yɛ, me, ɛyɛ a na m'ani nka. Nti bi wɔ mɛba na awia bi koraa, mɛba a matu wei no, bi wɔ a mɛba na wei no wɔ hɔ na baako no nso bi wɔ m'akwan a. Nti wɔn kɔ a asɛ wɔn ɛma m'ani gye. Metena wɔn nkyɛn ne adeɛ ne wɔn di nkɔmmɔ. Nti wote he? Wo mma te baabi na wote baabi? Ɛɛ, sɛdeɛ wɔyɛ nti ama m'ani nka wɔ fie hɔ. Ɔkyɛ deɛ meka Wote he? Me, mente m'adamfo hɔ. Ɛyɛ na sɛ mekɔ a na makɔda girl no hɔ nom. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Bese ase. Maame, maame, wonim nsa nom? Bɛyɛ bosom, bosome koraa, menim nsa nom. Wonim nsa nom? Ɔkyɛ daabi. Ok. Berɛ a wonya, wode mmarima ba fie, ɔno ama wo kunu mmɔ ne ate aseɛ sɛ wontumi ne no ntena bio ɛfiri sɛ wonkɔyɛ wo ho adeɛ na waka akyerɛ no. Me mmarima deɛ, sɛ ɔka sɛ obi abɛfa mo fie hɔ a, ɔboa. Ɔnkaa sɛ obi abɛfa wo, ɔse mmarima ba fie hɔ a wɔnom yɛ wo mpenafoɔ. Ɔboa. Ɛyɛ boy bi na ɔyɛ adwuma wɔ Maame Bɔga ayi, Odium. Nti mekɔsɛ nsuo na boy no ma me sa nti wɔn bɛyɛ adwuma na ɔhu me na ɔse ahe na wote? Ɛna mekyerɛ no sɛ me fie nie o. Ɛnie, boy no kɔfiri hɔ kɔnsi hɔ bio. Na ɛdan a me ne mo da mu na made mpena bɛda mu. Ee, woboa, woboa. Eh, mo mo nya abokyerɛ na mo nso mo maame na mo ne no kasa no. Nti mo nto mo bo. Yɛka ɛwom deɛ wayɛ no ɛnyɛ nanso mo nso moyɛ nkɔdaa. Sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ sɛ modi n'atɛm mo teetee no deɛ ne mo nso mo anyɛ no yie. Deɛ ɔde yɛ ne maame no na ɛha no. Ɛdeɛn na ɔde yɛ ne maame? Ne maame ɔbɛdome no na mewɔ hɔ. Na mesɛ menka saa asɛm but ɛwɔ sɛ saa deɛ ɔne na ɛha no. Na deɛ na ayɛ me deɛ na mayɛ ɔbɔ ne maame bɛyie twɛ sika wɔ ne maame so. Mesi dan na maame kɔ ka kyerɛ me sɛ dan mentɔn so wɔ ɔne yɛ ne kasa yɛ da so wɔ sɛ tie tie ɛyɛ wo de ɛyɛ monyɛ koom ɛgya pakyɛ wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Emmanuel Kwaku Amoah. Okay. Uh, Agya Emma, dɛn na wonim fa ɛdan yi a maame yi kan ne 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 mma yi ntam asɛm? Ɛno a wo kunu bɔ wo charges bebree. Na ɔno nso menim nea nti ɛnnɛ wamma fi sɛ ɔno nso ka nsɛm pii. Ɛdɔɔso, but ma mentie wo berɛ yi nso so ano asɛm no afei. Uh, menhwɛ. Baabi a mepɛ sɛ yɛka titiriw yɛ tu a wɔretu wɔnom, trɛte a wɔatrɛten wɔnom, ne paa a wɔkɔbɔeɛ sɛ mmarimaa bi mmɛto nhyɛ wɔn so mmɛgye ne safoa mma wɔn no. Ɛhɔ kakra, sɛ wonim biribi fa ho a. Nea ɛteɛ ne sɛ, me wɔfaase ne na me nananom no. Okay. Na abusua no ankasa no, wɔn nni ha. Kyerɛ sɛ wei no na me ne no abɛtena hanom saa, yɛatena. Wɔn na ne no wɔ Kumasi ha. Ne no wɔ Kumasi. Okay. Na deɛ ɛteɛ nie, sɛ ɔno ara kɔtɔɔ ne plot yi a ɔreka no nyinaa deɛ, ne nyinaa me menim ho bi. Menim Okay. biribiara deɛ ɛwɔ ɛsi kɔ ne adeɛ. Deɛ ɔbɛyɛ biara nso ɔbɔ me amaneɛ. Na tu a wɔsi wɔtu wɔn no, wɔn kasa a wɔn boa. Okay. Wɔn kasa a wɔn boa. Dɛn nti na Kyerɛ wɔn boa? sɛ, deɛ nti a wɔn boa ne sɛ, wɔn papa no a me wɔfaase yi sɛ ɔne no gyae no, ɔno na ɛhyɛ nkwadaa yi kutupa ɛna ɛma wɔyɛ saa adeɛ no. Saa Wɔn mmom. nkwadaa no yɛ saa nneɛma no ɛtia wɔn papa maame no. Na Na nea okay. ɛwɔ mu nie, maame yi abrɛ, nkwadaa yi yɛ nketenkete nketenkete nketenkete. Maame yi asi nneɛma audio wopa mo mmie phone no mfa ntom lawyers ne ayi eh, teachers ne wɔn na asi nneɛma saa de ahwɛ nkwadaa yi na wɔn bobɔ so wei ne ne eh, N'akyiri ba no. n'akyiri ba no wɔn bɔ so wabrɛ wabrɛ papapapapapa ɛna wahwɛ wɔn sɛ papa no nya sika a deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ ɔmfa mmoa maame nti wɔhwɛ berɛ a wabrɛ no ɛna one time bi mewɔ hɔ me me nso masi me fie wɔ baabi a wɔteɛ no ɛna ɔbɛka kyerɛ me bɛyɛ 2 years or sɛ 3 years no na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔfa sɛdeɛ money si yɛ no ɔntumi ne ne ntena bio. Ɛna ɔbisaa no sɛ adɛn? Ɛna ɔse sɛdeɛ ɔsi nom wii ɔno a wɔmmoa me, ɛdan a mesie ɔmfa ne sika bi ntɔ biribi mfa nyɛ hwee mmoa me, nkwadaa yi wɔnhwɛ wɔn, wɔnyɛ wɔn hwee, me ara na meyɛ dɛn mebrɛ nti no mentumi nyɛ dɛn ɛne ne ntena bio. Na ɔnom wii no, sɛ ɔgyae wii no deɛ a Ɔne no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena. Sɛ wii no ara na ɔbɛnom deɛ a, ɛnneɛ wɔntumi ne no nyɛ dɛn? Ɛntena bio. Aha yi Ɛnna ma ɔbɛka meba asa akyerɛ bɛmmisa no. asɛm ketewa bi wɔ ha. Wohu wo kunu na ɔnom wii no? Mepa kyɛ, na eh, mehu sɛ ɔno ɔde ɔde kɔ wuram nti akyire na mehu na meka kyerɛ no sɛ memfa bɛrima no nwi da nti wii no ɔnnyae. Na ɔmaame te asɛm de kɔtoo maame no nti ɔnkasa nkyɛ ne ba no wii no ɔdɔ ɔsɛ Wowaree no ɛdii sɛn ansa wohu sɛ ɔnom wii a wo ne no atena 22 years ni? Ɛdi bɛyɛ 7 years ansa na mehu. 7 years no nyinaa na ɔnom ne wuram? Sɛ ɔno no yɛ no de kɔ ɔne n'adamfo wohu sɛ ɔmo kɔ hyiahyia. Na wote sɛ obi anom wii a ɛbɔn ne ho a wonyɛ ɔne ne na ɛda ɔma wo ho? Wohu sɛ ɔno obi wɔ hɔ a owie a ɔde ayi fa ne nsa ho nti woanhwɛ kwan Na n'anum ɛ? Maame deɛ menka sɛ mehu sɛ ɔhye a meboa ɔhye ɛne akyire ɔkora dan bi wɔ hɔ ɔkɔhyɛ ɔhye. Enti, asɛm a meka nti, ɔbɛbɔɔ me amanneɛ kaa saa kyerɛɛ me. Ɛnna mefrɛɛ barima no, na meka kyerɛɛ no sɛ, Sei ne sei na wo yere ayɛ dɛn? Ɔbaa no a ne ne te hɔ no, wayɛ dɛn? Waka akyerɛ me. Na barima, sɛ ɛbɛtumi a, twae so na montra ase asomdwoeɛ mu sɛdeɛ moahwɛ nkwadaa yi abɛduru saa time yi, na montumi nyɛ dɛn? Mmɔ bra no nyɛ dɛn? Ntoa so. Na boa no na dan no a wɔreyɛ no, wontumi nyɛ dɛn? Ntoa so na montra ase. Asɛm a barima no bɛka kyerɛ me ne sɛ, ɛnyɛ ɔno na ɛba bɛkyerɛ no deɛ ɔnyɛ. Asɛm a barima no ka kyerɛɛ me no, ɛna me sɛ, ah, ɛnyɛ wo, ɛnyɛ ɔno na ɔbɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ deɛ a, ɛnneɛ me mentumi nka asɛm no bio o. Deɛ ɔno abɛka akyerɛ me ni, ɛna me nso meyɛ dɛn, meka akyerɛ wo. Nti sɛ wontumi nyɛ deɛ a, mɛfrɛ no na maka akyerɛ no, na deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn, ɔyɛ no, na wayɛ. Nti me deɛ, mefrɛɛ me wɔfa ase na meka kyerɛɛ no no, ɛna ɔse ɔno deɛ sɛ ɔse ɔntumi ngyae deɛ ɛneɛ ɔno nso ɔbɛ find ne way. Nti Ɛde bɛyɛ sɛn ni? Me fa no bɛyɛ 2 years ni, bɛyɛ 2 years ni. Nti me mente wɔn, me wɔn te bɛn me but me menkɔ wɔn hɔ nyɛ yi ɛne wɔn nni nkɔmmɔ. Ok, Agyei, wada room o. Mepatwo wada room. Meba, mɛmo akasa, meba. Ɔkaa sɛ, To bo. ɔne me ba bɛhyia na me so ɔmpɛ ne baabi nti me nsan ne no mɛda biom, ɛnsa me wo ne maame nyɛ dɛn, ɛmɛhwɛ me. Ɛno na ahye na ɔde yɛ saa de no. Ah, dɛn sɛ woka sɛ ɔma no nhye so biom no, Ahaa, sɛ me, me wo, akɔ ne ho. me wo maame na ɛbɛyi me firi hospital, tua hospital ka ntaafoɔ no. Mo, mo yɛ, oh, oh, na mo wɔ hɔ. Wo papa kɔɔ sɛ ɔkɔhye so na wɔ hɔ. Ah, Awia wowɔ hɔ bɔ. bi, wowɔ hɔ bi. Ɛyɛ, obi anyɛ kom. Ah, Ɛ, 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 me ne Agyei, bɛrima na wada ɛteɛ, wo room nso a, so wo meboa. mepakyɛw to bo. Deɛ ɛma yɛn yɛbaa mu bie, yɛmma kwan sɛ nkwadaa yi, wɔnom mmu wɔnom maame animtia anaa wɔn mu papa animtia. Yɛnyɛ no saa. Baabi a ɛsɛ sɛ yɛde to no, ɛsɛ sɛ yɛde to. Deɛ ɛma adeɛ no yɛ hu ne sɛ, deɛ ɛdi kan, baatan yi kasa yi, wabɔ nkwadaa no kwaadu. Kwaadu a ɔde bɔɔ wɔnom no, sɛ ɛɛ wɔnom di no atɛm, wɔn ma n'ani nnye ne adeɛ. Ɛnora, yɛkɔɔ mpɔtam hɔ, sɛbi ɛnyɛ nipa baako ɛne yɛne no kasaeɛ. Yɛwurawura nnora anadwo berɛ no, yɛnenam afie afie mu na yɛbisa nkwadaa yi se, Ma, mo deɛ ahafoɔ no koraa ka sɛ yɛn mom yɛnkɔ ha. Yɛkɔbisabisaeɛ a, nnipa bɛyɛ nnan asɛ num. Adom TV. Ɛno nti bɔ mmɔden ara sɛ wobɛgye w'adwa firi sɛ yɛaba bɛsom Nyankopɔn na afei yɛasom ɔman Ghana. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Baabi a wobɛhyia me biara no, wofrɛ me Ɔhemaa a, mɛgye wo so dodo. Mewɔ asɛm kakraa bi a ɛnnɛ mede rema woɔ na de abɔ wo ntoma ano. Na asɛm a mede rema wo no nyinaa ne sɛ, The last stroke of the hammer breaks the stone. This doesn't mean that the first stroke is useless. Success is the result of continuous effort. Na kyerɛ sɛ hama no, wode bɔ adeɛ no so, wode bɔ boɔ no so, wode bɔ so, bɔ so, bɔ so no nyinaa no, ɛrebubu. Nanso deɛ ɛtwa toɔ no na ɛbuu no. Ɛno nkyerɛ sɛ deɛ wadi kan de abobɔ soɔ no nyinaa no anyɛ adwuma. Dabi, ɛyɛ adwuma paa. Ɛno nti mma w'aba mu mmu w'abrabɔ yi mu. Whatever you're doing, deɛ woyɛ biara no, Slowly as you go, kakra nkakra no a woyɛ no, dabi dabi dabi, one last stroke will break the stone, ɛbɛbubu ama wo ho atumi atɔ. Mema w'akwaaba soronko, frɛ abusua no nyinaa sɛ ɛnnɛ nso yɛkɔeɛ no, yɛasan aba. Yɛmfa akwanya wei so na yɛmfa aseda mma mpanyimfoɔ a nnora da wɔnom bɛka yɛn ho ma yɛn nyinaa yɛda studio yi adie, mpanyimfoɔ a wɔnom baeɛ, ɛɛ nananom ahemmafoɔ, yɛn maame a wɔbɛtenaa mu, eh, ofiri ɛyɛ prisons office ɛbaayɛ no, yɛda eh, wɔnom nyinaa ase, atiefoɔ ɛnora mo tie yɛn hwɛ yɛn, yɛda mo ase, afrɛfoɔ a mo nso mo frɛ yɛn nyinaa no, yɛda mo ase soronko kwan so paa, deɛ ɛka nyinaa ne sɛ, Nyankopɔn wɔnhyira mo na wɔnhyira mo mmorosoɔ pii. Yɛayɛ set na sɛ yɛrekɔ deɛ a, na ɛnɛ yɛredi nkɔmmɔ, na nkɔmmɔ wei, ɛmu nsɛm no aduru, A Kyerɛ sɛ, ɛwɔ nkorabata pii. Na ɔbaa bi a ɔfiri ɛyɛ Konongo na wadwane aba abɛtoa yɛn, Linda Yaa Agyapong-Maa. Ɔbaeɛ, ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛbaeɛ, ɔne ne ba na ɛbaeɛ. Na yɛma no akwaaba, na yɛmmisa no sɛ ne nanteseɛ ne sɛn. Lin, na ɛte sɛn? Biribi ayɛ bɔkɔɔ? Ayo, ɛnhyɛ da nyɛ bɔkɔɔ saa. Okay, wo kra din de sɛn? Ya, ɔbaa Yaa. Wo ne guy name biara? Maame Yaa ne wo guy name. Okay. Yɛ wɔ fie ha wo na wato ayɛ bɔ yɛ nkɔmmɔ dɛn na ɛde wo nam? Me me firi Kɔlɔngo na me ba. Okay. Na me ba ne n'afia Bridget. Ababaawa bi ne ne nua bɛrima bi. Na wɔn ne ne nua no wɔ Kɔlɔngo. Okay. Na bankye wɔ baabi na mehuu aberanteɛ no. Nipa no a me ne no tuu bankye no, ɛna ɛfrɛ aberanteɛ no sɛ ɔmmɛboa ne bankye no tu. Nti wɔbaeɛ no sɛdeɛ na abarimaa no si yɛ adwuma no, na ɛsɛ ɛɛfɛ anigyeɛ so kɛkɛ. Mm. Bankye no ɛyɛ w'adwuma a woyɛ anaa? Bankye ae, na meyɛ. Fakyɛ me. Okay. Meyaree kakra nti na ama matena fie. Menkɔ bio. Okay. Enti abɔfra no, mehuu sɛdeɛ ɔsi yɛ adwuma no, Ɛna me se woyɛ ade na ɔse ama a ɛna me se na wote na ɔse ɔma ama me te area mu hɔ a ɛna me se mate ɛneɛ me nso mewɔ ha na meteɛ te wɔtwam biaa na wakyea me maa wo te sɛn me se Nyankopɔn adom. Na ɛhɔ deɛ na ɛsɛ ɔne wabɛbɔ amani. Na ɛsɛ yɛabobɔ amani a me se. Okay. Nti mewɔ hɔ mmerɛ biaa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ sister yaa me sister baabi a wɔte yɛretu no nti mesrɛ woatena ha kyɛ sɛ wobɛnya baabi anaasɛ wobɛbu sɛ obi dan na Deɛ ɔprapra mu koraa ne akyerɛ mu a, anka me deɛ mɛ mɛkɔ bɔ me sista no amaneɛ na nka yɛakɔtena me sɛ mate. Saa berɛ no, meba o, wohuu no no a ne bankye tuo ne adeɛ yɛ wo fɛ no a na wopɛ sɛ nka wo ne no yɛ adwuma no, na watu bankye no bɛyɛ mprɛ dodoɔ sɛn? Oh, ma meka saa. Sista no, eh, sista no a ɔfrɛ me kɔtuu bankye no, ɔne ne nana yɛ adwuma, da koro pɛ ɛna mehuu no, nti mennim Dodoɔ a ne ɔne sister no ayɛ dɛn? Ayɛ adwuma. Okay. Eti me hu ne sɛ ɔbɔbɔ no amaneɛ sɛ ne sister ɛpɛ baabi akyerɛ no baabi yɛn nso yɛhɔ no ɛyɛ new site. Me baabi a mete ɛyɛ dɔprapra mu na mete. Okay. Eti wɔbaa ne sa na me nso mekɔ pɛɛ bi ɛmaa wɔn. Maame adeɛ no ɛda wo kɔn ho no abɛma hwɛ ne yɛ ne yie ma no ma me wae na mama kasa ne yɛn kɔ. Eti ɛmaa mekɔ pɛɛ baabi ɛmaa ɔne ɔne ne sister no na ɛteɛ mekɔ pɛɛ baabi ma ɔne ne sister. Okay. Ɛma wɔn kɔ tenaa. Mekasa mekasa ne nya mu ne ne sista ne nyema ɔregye nna awoɔ. Eti ɛmaa me koraa na mede ne sista no kɔɔ awoɔ so efisɛ ɛhɔ no wɔn nni abusua bi a wɔn bɛdii paa. Ada ɛberɛ a wohuu no no na ɔsɛ ɔnni baabi a ɔteɛ na ɔnni baabi te. Na ɔte baabi baa ne yɛretu wɔn mo. Nti na asɛ wɔn nni baabi da anɔpa awia sista no gyina me so sista mesrɛ wo ne ne nua no sista mesrɛ wo nya baabi ma me meyɛ ɔbaatan ahummɔborɔ nti mekɔ pepɛɛ baabi anadwo sum koraa Na menam, na me, mekɔpɛ ɛdan ama no. Deɛ ntia? Ɛsiane sɛ ɔpemfoɔ a wɔnyem a sɛbio ɔnni baabi teɛ a wɔdeda mankyea no ɛya. Enti maame nso meyɛɛ dɛn? Mehuu no mmɔbɔ sɛ me nso mekuta nkwadaa, mennim deɛ ɛbɛtumi ato me mma. Enti maame kɔpɛɛ baabi maa ɔne ne nua no kyerɛ nti na ase a yɛakɔbɔ ɔmani. Wɔtumi ba bɔ meyɛ biribiara, meyɛ aduane ma wɔn nyinaa meyɛ di. Deɛ ɛbɛba ara ne sɛ mebɛyi sɔre a na wɔkɔ hɔ. Ɔbaa na ɔkɔɔ hɔ na mese ah Afia na adɛn a na akɔ sɛ o sister Afia nti ɛne a mekɔdi ne ba no nti na makɔ ɛhɔ. Ana o ba deɛ he na ɛsɔre a na ɔkɔ hɔ? Me ba Mafia Bridget yɛ ɔte ha yi. Maa wo de yɛ nhyɛ da mmɔ ne din ne nyinaa. Okay. Mafia na ayɛ. Mafia. Ɔsɔre a na ɔkɔ ɔmo hɔ baabi a mekɔ pɛɛ dan ne maa wɔn no. Ɔkɔ hɔ se ɔkɔ sister ne hɔ akɔdi agorɔ. Na mese na wontumi nni agorɔ sɛ ne ba ne nti koraa ketewa ne nti. Okay. Wɔwoo saa no asɛ anika ɔkɔ hɔ. Ɛna gya me gyee mu na mesɛ ɛdeɛ kɔe. Enti mewɔ hɔ ara ah menhu me bɛ yie. Me bɛ yi ayɛ basabasa. Mehwɛ akwadaa yi ara na mesɛ mm. Mehwɛ n'ani ase hwɛ ne nsa mesɛ akwadaa yi ne ho nyɛ yie. Enti no kasa nyam no ɔne boy no aba yɛ fie hɔ nom. Ɔbihwɛ ne nsa na mehu sɛ ɛnkɔ yie na mese bla na afie a ɔba mo hɔ a ɔne obi gyinagyina hɔ ɔse daabi. Hwan na asan akɔbisa no? Mebusaa abaamuwa na ɔne ne sister. Mekɔpɛɛ baabi maa wɔn no, asɛ ɔne wɔn nyinaa yɛ close. Ah, me ba o, maame, wo ba no, berɛ bɛn ne berɛ bɛn na na ɔbɛkra wo sɛ, yee, mama, m'ani nka, mepɛ sɛ mekɔ eh, sister, sister no de sɛn? Afia. Mepɛ sɛ mekɔ sister Afia mu na mede ne ba no, how many times, berɛ, mpɛn dodoɔ ahe na ɔbɛkra wo sɛ ɔkɔ hɔ? Mepaakyɛ, yɛwɔ fie. Baabi a boy no ne ne sister no te no, ɛhɔ na m'ase te. Okay. Enti sɛ wɔkɔ hɔ a, menim sɛ ne nana wɔ hɔ. Mm. Enti wɔkɔ saa fie hɔ. Okay. Nkwadaa nso wɔ fie hɔ. Me mma no nyinaa tumi kɔ, m'awo four, mm. Wei na ɛtɔ so mmiɛnsa. Okay. Enti me nkwadaa no nyinaa tumi kɔ hɔ nti adwene bi yɛ ne me tirim sɛ biribi bɛtumi ato abɔfra yi. Mm. Enti mmerɛ a mehuu sɛ akwadaa ne ho adane no, meka kyerɛ abarimaa no sɛ ayɛ ama afie aba hɔ a wɔhu sɛ ɔne mmaamua bi gyinagyina hɔ. Mm. Wɔse daabi. Mm. Ɛna mese sɛ daabi deɛ a, ɛne ne me ba no sɛ wɔnyem deɛ a, me mede hyɛ wo sɛ wo na ne aba akwadaa no nyem. Atigya, wode hyɛ no? Yes. Adɛn ntia? Deɛ nti a meka saa no, mebusaa no sɛ ɔba wɔn hɔ a, Ɔne akwadaa no, ɔhu sɛ mmaamua, ɔne mmaamua gyinagyina, ɔse daabi. Enti na daabi deɛ a, mo nso na ɔba mo hɔ. Okay. Enti hwan na memfa nhyɛ no? Ɛyɛ wo. Ɛna ɛwɔ sɛ mede hyɛ no. Ɛna ɔbɛ ɔbɛ Ɛna ɔbɛma ɔka no kyerɛ ka me sɛ. sɛ, sista nya abokyerɛ, na ɛnim saa. Ɛna mese kɔ na kɔtɔ test brɛ me, na menhwɛ adeɛ. Ei maame, Eno. Ɛna ɔkɔtɔɔ test Meba brɛɛ me. meba meba. Na wo no, obi aba, abarimaa kama, waba, wabɛboa mo atu bankye, ne ho kyere no, woapɛ baabi ama no atena. Na wo ba akɔdi agorɔ wɔ hɔ a wose, hey, woantumi ankyerɛ me nipa korɔ ne ngyina hɔ deɛ, ɛneɛ kɔ kɔtɔ test brɛ me. Adɛn ntia? Deɛ nti a ma meka saa ne sɛ, me ba abaayewa a ɔtɔ so mienu, abarimaa no ka kyerɛɛ no sɛ ɔpɛ no, ɔse, no, me maame ɔyare, ɔnni ahoɔden. Enti mentumi ne wo mmɛyɛ saa adeɛ no. Me maame wɔ yare. Ɛsɛ wadi kan ase wo ba baako pɛ. Yes. Ei! Ɛno na maa me thinking sɛ ɛneɛ ɔbɛtumi adi akwadaa yi bɔne ama me. Ɛsɛ fie hɔ ara na ɔpɛ sɛ ɔba. Saa na ɛteɛ nti ɔkɔtɔɔ test no baeɛ no, me ne me kunu na ɛwɔ hɔ. Wɔtɔɔ test no baeɛ yɛ test adeɛ no wiei, mesuro sɛ mɛkɔ akɔbɔ papa no amaneɛ sɛ sei na asi. Na wo testeeɛ no yɛ sɛn? Me testee no da two. Ɛda tu. Tu. Wode deɛ he bi na ɛyɛ ɛda tu? Ɛyi no, ɛfrɛ no sɛ, ɛyi no a wode dwonsɔ no sɔ so a, na abɛda tu wɔ ha no, camera no bi, ɛnyɛ teaa no bi. Ɛyɛ deɛn adeɛ? Mennim ne din saa. Aha, wose camera, wose ka. Mese kama, kama. Kama no bi. Yɛatwerɛ so kama. Daabi o, sɛ mabɔ mankɔ sukuu da nti no, ɛno bi na ɛyɛe. Nti wotwe na de. Metwee, me, me ɔdwonsɔ na mede sɔɔ mu ko, ɛna mede kɔ sɔɔ hɔ nom. Okay. Hwɛ sɛ ɛkɔ, ɛkɔ. Ɛkɔ, Ɛna ɛkɔ, ɛkɔ daa ɛkɔ, ɛkɔ. mmienu. Aba mmienu. Kyɛ bɛɛ mmienu na mese hey Kofi wanye me ba no ɔse Easter ya mepaakyɛw but ɔka Easter ya no manhu hwee bio maame mesɔre na me ho afɔ metware metware ama me ba no di nsuo egu me so metu ɔmo pressure ma wo mmienu ne ɛkɔ yɛ mo operation me ni ahoɔden mo pressure obi dumfo na aso me mu ɔhwɛ nkɔla yi ma meɛ me wo yɛ mɛ nipa na me ne no wɔn fi mi obi na ehu mmɔbɔ. Na wasɔ nkwadaa mmiɛnsa na me ne nipa no awo baako ka ho. Na ne nkwadaa no mmiɛnsa no, wɔn papa wɔ he? Me, madam, ɛnkɔ yie amma me. Adɛn? Ɛfiri sɛ, me ne bɛrima, ɛyɛ, me, mefa no sɛ medii kan ne pɛpɛni na ɛwoeɛ. Me ne no woeɛ no, mekɔtoe na me yɔnko a sɛbio na ɔwɔ amanfoɔ ayi yareɛ no bi, AIDS no bi, na mekɔtoo so ɔne no reda. Ɛwɔ he? Ɛwɔ baabi a ne yɛwɔ na ma me nso me ne. Wotumi kɔ kɔtoo so? Mekɔtoo so na ɔne ne da. Ɛwɔ ne fie? Ne fie, me ɛɛ me kɔ ne fie hɔ. Ɛna me ne ne gyaeɛ. Nti deɛ ɛtɔ so mmienu no a meyɛɛ m'adwene sɛ nka meyɛ yi no, bɛrima a mekɔnyaa no a mese me ne no retena no maame, mekɔfaa bɛrima no, sɛ ɛwɔ no koraa deɛ sɛ mmaa deɛ Boso, sɛ wɔde me nyem na ɔsan ne obi foforɔ nyem saa bosome no Ɔbɔ mu a, double mm. ɛna maame no nso mete daeɛ. Me yɔnko baako na ɔse yɛn nkwadaa mmienu wontumi nhwɛ wɔn. Okay. Enti mewɔ me bra bi a ɔno nso ɛwɔ Bomfa, ɔbɛtumi ayɛ dɛn ahwɛ wɔ. Mampa, mekɔeɛ ne maame gyee me fɛw so, nanso nipa no ɔkɔnom nsa baa na ɔhwɛ dɛ ne maame nni hɔ a, na waka me mmerɛ atare dan ho na ɔku me ayɛ akwadaa yi papa. Ɛna maa me gyae kɔtenaa baabi nti me nua bɛrima. Nya aboterɛ nya aboterɛ ma me abusuafoɔ me bɛtie nkɔmmɔ yi bi na sɛdeɛ daa yɛ a na yɛka kyerɛ wo no ɔbrɛ dwumadie yɛpa asɛm no poma siberɛ no na yɛfa mu aba asua adeɛ ɛfiri sɛ wiase yi abrabɔ nna fam wei yɛ baatan yi a ne ba akɔdaa no a yɛka n'asɛm no ɔwɔ fie ha o ɛnkyɛ biara yɛbɛtie n'ano asɛm ɔwɔ 13 years mfeɛ 13 na wɔyɛ n'afuom dwuma nkakrakra na abɛmaa bi de n'abati abɛtu bankye na wɔse daabi mɛ mɛboa wo mɛpɛ baabi ama woatena ɔnyaa baabi maa no tenae ne ba abaayaa no yɛ pɛ ɔse o mekɔdi agorɔ aba mama meba sesie a na wɔkɔ afei wɔkɔtɔɔ tester ɛde bɛtɛstee yɛ a akɔdaa yi afa afuro ɛna ɔɔkan a yɛbɛbisa no sɛ ɛyɛ dɛn na akɔba ne sei akɔdaa yi ne papa ɛwɔ hefa nkɔmmɔ yi na ɔkyerɛ mu a baako Wantumi ne no antena. Mmienu, wantumi ne no antena. Mmiɛnsa, yɛ ɛyɛ deɛ wakɔfa nyinsɛn aba yi nso papa, wantumi ne no antena. Na aba bɛn na wo nso wofa firi mu? Yɛredi nkɔmmɔ no kɔ. Maame. Enti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛyɛ akwadaa yi papa yi, sɛ ɔhwɛ sɛ ne maame kɔ afuo mu a, na ɔne me ntɔkwa, kɔnom nsa ne ba saa, na ɔne me ntɔkwa. Ɔmaame kɔ afuom? Ɔmaame kɔ afuom, na ebia na mawo foforɔ. Okay. Nti me mewɔ dɛm, papa yi kɔnom nsa ba a, Na waka me mene. Adɛn ntia? Mennim, maame. Na wohyia no na wonim sɛ ɔnom nsa? Mehyia no no, na ɔnom nsa. Ɔbɛnom nsa a kyerɛ sɛ megye me ho baabi a na mennye. Wɔka me mene tade dan ho na merewu. Enti mehunuu sɛ, sɛ ɛɛ da koro da koro biara ɔmaame nni hɔ a, Ɔmaame bɛba, ɔbɛba abɛfa me funu wɔ fie hɔ. Na ɛsɛ wɔ sɛ mekɔ me nkyi. Ɛna mekɔɔ me nkyi. Ɛno nso wogyae ɛno nso? Ɛno nso megyae no. Nti mmarima mmiɛnsa. Mmarima mmiɛnsa. Mma no mmiɛnsa no obiara ne ne papa. Mepa wo kyan. Megyae kɔtenaa fie firi sɛ mehu sɛ me ti ɛnni mmoa me. Nti ɛwɔ sɛ mekɔtena ase di paa hwɛ mmɔfra no. Oh. Enti mekɔtenaa ase, me ne me nuabarima, nipa a wɔne no te, ɔne no di agorɔ yɛ yi. Ɛna ɔse, Yaa, wontumi nhwɛ nkwadaa no nyinaa. Maame mpo na mese, Ebiem. Pakyɛw, ma memfa wei nyɛ me kaakyire, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛdi paa ahwɛ nkoraa no, mempɛ haw biara biem. Wɔse, Yaa, wei deɛ wɔyɛ. Berɛ a na ampa, Nyame ne me danseni, mese ba, berɛ a ne baa m'akoa mu no, ɛyɛ, nanso ebi na ɛnni hɔ, ebi nni hɔ, nso ɛyɛ. Berɛ a no, ɔmaa me mfaa ɛkɔm ɛna ada. Okay, nti ɔno na asɔ mu. Ɛno na wasɔ nkoraa no mu a wɔboa me ne nkoraa no. Okay. Me nkoraa yi, ɔde wɔn nyinaa kɔto sukuu mu a ɔhwɛ wɔn. Hwɛ sɛ akwadaa a wɔrekɔ sukuu hɔ, Obi atumi adi me wo sei, na ɛne sɛe. Me bo a wo abaamuwa wu me a mehwɛɛ sɛ akwadaa no nyem no. Mehuu sɛ akwadaa no nyem a mekaeɛ no, ɛna mese frɛ wo papa bra na yɛnhu ne siberɛ sɛdeɛ yɛbɛsi ayɛ dɛn yɛaka no. Ɛfiri sɛ meyɛ dɛn koraa abɔfra no wanyem. Mentumi nkɔyi nsu nto ngu. Enti neɛ bra na yɛnhu sɛdeɛ yɛbɛka na akwadaa no hwɛ no ma me. Me ne wo nni asɛm. Maame, mese me kaa saa no, abɛbɔ no de nnɛ, wɔkyena, afei koraa deɛ ebi wɔ hɔ nom a, naawɔtwe mmiɛnsa, naawɔtwe mmienu ama no 30 cedis. Me ba yi, ɔɔkɔ five. Aunty, saa berɛ no deɛ na wagye atum sɛ ɔmmɛhwɛ akwadaa no. Ɔnhwɛ no ma me. Na na wabɔ onua baa no amaneɛ? Onua baa no, mebɔɔ no amaneɛ. Ɔdeɛn na ɔka kyerɛɛ wo? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnim da sɛ Kofi no ne ne nua, ɛɛ, me ba yi wɔ hɔ. Na nsɛm bɛn na wobisaa wo ba no nso so? Mebusaa no sɛ. Afia, ɛdeɛn na ɛbaeɛ a wotumi hwɛɛ Nyame anim hwɛɛ me condition a mewɔ mu? Wonim sɛ menni ahoɔden, menyɛ adwuma papa bia. Na wotumi ne boy no yɛɛ dɛn? Ɛkɔdaeɛ. Wɔse mama, Bra Kofi na ɛkaa sɛ ɔse wɔpɛ me na ɛna ɛyɛɛ sɛɛ na mese wonim ade korɔ a ɛfrɛ no ɛpɛ? Mebusaa no saa, wonim ade korɔ a ɛfrɛ no ɛpɛ? Ɔse maa menim o, me koraa kyerɛ sɛ asɛm papa bia mfiri n'anum mma a ɔka kyerɛ me. Na w'ase no a wogye di sɛ ɛma wonya awerɛhyɛmu sɛ m'ase te fie hɔ bi, enti sɛ me ba koraa kra me sɛ wɔrekɔ fie hɔ a panyin wɔ hɔ no, ɔno nso wokɔbisaa no? Wobisaa no? Mammusa maame no. Adɛn ntia? Mammusa no. Akyire na meyɛɛ dɛn? Mekɔɔ ne hɔ. Ɛna ɔse wɔhunu kaa sɛ Mafia sɛdeɛ ɔsi ba. Afiamoa ne adeade no, ɔyɛ panin, ɔde n'ani to fam hu sɛ ɛnyɛ. Ɛma me frɛ me ba yi sɛ ɔnya saa tam oo. Na atɔ mu awie. Na ɛsɛ asie Agye awie. kukuro. Na asie awie. Okay. Enti me no, mehu no sɛ meyɛ gyimifoɔ, meyɛ kwaseampani a mehu mo mmɔbɔ. Monnya baabi nna, wode akyɛw pa meretotɔ sum mu akɔpɛ baabi ama wada, na wode bɔne sei atua me ka no. Me deɛ, meyɛ gyimifoɔ, enti mede abɛdan mo anyansafoɔ sɛ mesrɛ mo, monni m'asɛm ma me. Menni obiara, menni obiara, enti mesrɛ mo, monni m'asɛm ma me. Kyerɛ sɛ, wɔagya abɔfra no abɔ me so sɛ wɔse kɔ a wɔrekɔ no, wɔkɔ ne kurom, ɔmma biem. Na sesei ankasa abarimaa no wɔ he? Ɔkɔ ne kurom. Ofi he? Ɛyi, ɛfrɛ no ɛyi. Wonsan nnim baabi a ofi, maame? Menim hɔ, ba. Wofi he? Pra so ketewa mu, ɛhɔ na ofiri. Na ɛyɛɛ dɛn na obepie bankyefuo no mu hɔ? Hwan na ɛde no baa hɔ? Ɔmo baa ha sɛ paadie, ɛna sista no nim no, ɛna ɔfrɛɛ no sɛ wɔmmɛboa no. Pra so fa he? Pra so ketewa mu. Kotoa mu. Mpakyɛw. Na onuabaa no nso wɔ he? Onuabaa no wɔ Kɔnɔngo. Ɛdeɛn na wɔyɛ afa tebea yi ho? Mepaakyɛw, ɔnka hwee, ɔ, me, meka kyerɛ no koraa ɔde mm, yoo, mm, yoo. Ɔnka sɛ papa bia, mefrɛ boy no nso a wɔmfa me phone, me call. Mefrɛ, mafrɛ no afrɛ no afrɛ no ɔmfa me call. Akɔdaa yi, ɔyɛ, ɔyɛ, ɛka sɛ obi yɛ minor a, wote aseɛ? Ae. Aseɛ kyerɛ sɛn? Aseɛ kyerɛ sɛ ɔsua. Aha. Ɔnuu sɛ barima fa no. Enti se wɔfaa no ɛdɛn kwan so na wɔfaa no? So ɔyɛɛ dɛn? Berɛ a adeɛ no siiɛ no, wobɔɔ apolisifoɔ amaneɛ sɛ obi adi me ba awu, akwadaa mfeɛ dumiɛnsa a ɔrekɔ sukuu. Abarimaa bi afeefee me ba no ne no afɛɛfrɛ. Wotuu saa anammɔn no? Maame mpakyɛw, daabi. Adɛn ntia? Deɛ nti a mantu saa anammɔn ne sɛ, maame, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔkɔpɛɛ obi baa ma bɛpam me, me ne me kunu akyɛw. Saa ho. Enti maame yɛ sɛ. Maame, to bo saa a. Ɔkɔpɛ obi ma no bɛpɛ a wakyɛ wo. W'amanneɛ a woabobɔ soɔ nyinaa akyi na akwadaa no sɛdeɛ woka sɛ bɛrima a woahyia no no mmom na ɛboa wo ama woahwɛ akwadaa no na akwadaa no akɔfa haw ne amaneɛ aba. Bɛrima no adi wo ba no awu mfeɛ 13, one, wabreki ne virginity, two, wahyɛ no mperewa nyinsɛn. Sɛ wonim sɛ ɛyɛ mperewa nyinsɛn? Ne nyinaa woantu ho anammɔn biara firi sɛ ɔkɔfa obi ma no bɛpa akyɛ wo. Akyɛ wo pa bɛn a? Mepa wo kyɛw o, ɔkɔpɛ obi maa ne baeɛ no, ɛna me nso mesrɛɛ sɛ ɔnkɔ. Me ba, ɔbɛpa akyɛ wo sɛn? Nipa no ɔdi anim baeɛ no, ɔdeɛn na ɔbɛka kyerɛ wo a ɛmaa w'akoma tɔ wo yam a wogye too mu? Mepa wo kyɛw, nipa ɔ ɔ ɛɛ ɔne ne nua baa no ɛna ɔpɛ obi kaa wɔn ho sɛ ɔsrɛ me ɔbɛkɔ akɔfrɛ n'abusuafoɔ ayɛ dɛn aba deɛ asie ni ɛna me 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 ne me kunu nso yɛ dɛn ɛtena ase na meka kyerɛ ne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛnyɛ asi nti no ɔnkɔfrɛ n'abusuafoɔ bae no ɔkyerɛ me sɛ ɔyɛ ne nkakra nkakra na wadwane afiri kuro no mu. Saa na Me na nso wohu no. m'adwene amma saa. Na ne nante ahyɛaseɛ nyina woanhunu no saa. Adwene no amma saa. Ɔba yi berɛ bɛn na ɛyɛ a na ɔba bɛda anwummerɛ? Mepakyɛw, anwummerɛ deɛ ɔno yɛ memfa no sɛ ɔkɔ bi a ɔfiri sukuu ba sɛ yi a ɔkɔ hɔ nom a ɛmfa no sɛ mɛbɛyɛ four mu hɔ anaasɛ sei deɛ ɛɛ five mu hɔ na ɔwɔ fie ne bi a yɛyɛ biribi koraa ɔne yɛ ayɛ dɛn ayɛ. So ɔmpie abɔnten ma adeɛ nsa no abɔnten da? No dabi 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 okay. dabi dabi. Nti ɔkɔ sukuu a na waba na ɔkɔ ne nana no hɔ na wasan aba fie. Wasan aba fie. Okay. Nti bɔ ma ɛho sɛ biribi ɛsaa wɔ mu. Na abɛmaa no apart from onua baa no a ɔne no wonim ne ho nipa biara? Mepaakyɛw me mɛho ne papa number wɔ me ha. Wode maa producer? Mepaakyɛw ae. Okay eh, stylish yɛ pusu ahoma na ɛna menkɔ ɛyɛ akɔdaa no nkyɛn biribi nti madaroma eh, yɛmfa n'anim mma nanso nyɛ n'anim ne yɛhwɛ ɛyɛ asɛm no ɔka no ɛna yɛtie nti yɛnkɔ ne nkyɛn nea ɔte ne gyam nea ɔda mu no na onim sɛdeɛ ɛsi hyehye no fa na afei mimisa no sɛ ɛbaa ne sɛn mafia wagyegye adam sit upright wokɔ sukuu wanyɛ attention ne bi Ah, wote French? Wonte French? Wote Borɔfo? Hɛ, sister, wote Borɔfo? Sit upright. Ɛte sɛn? Mente wie o. Kasa den. Dabi kasa den, kasa gu adeɛ anim. Wo maame bɛhyɛ wo, ɔbɛhyɛ wo, yɛka sɛ yɛahyɛ obi, yɛka sɛ yɛahyɛ obi mfe a, wonim ade korɔ, ɔbɛhyɛ wo mfe blows bi ma. Mese yɛte sɛ kasa kɛse. W'ano ɔden na kasa. Nyame adom. Okay. Eh, wokɔ sukuu wɛn? Okay. Kasa kɛse. Abɛɛmaa no a yɛbɔ ne din no, wonim no? Ebi a na wo maame retwa ntorɔ. Wonim no? Saa. Na wonyim? Ah? Kasa kɛse. Mafia, mempɛ deɛ woyɛ no. Kasa kɛse, wate? Ah? Mepɛ sɛ wokasa kɛse sɛ nso mic no na sɛ ɛmma yie nso deɛ a na eh, wɔn abiem kakra. Eti ma wo nne so ma me. Ɛyɛ dɛn na wo ne abɛmaa no kɔkɔfaa afuru saa? Ɛbaa sɛn? Ɛbaa ne sɛn? Mafia, ɛbaa ne sɛn? Ɛdeɛn asɛm na ɔka kyerɛɛ wo? Ɛyɛ dɛn? Nhwɛ me. Hwɛ, deɛ wonim no, ka na yɛmmoa wo. Wohu sɛ nkɔmmɔ bebree wɔ hɔ, enti kasa na yɛhunu kwan a yɛbɛfa so a ɛbɛboa wo. Wo maame se abarimaa no wadwane, wafa wo. Ɛyɛ ampa, wafa wo. Ɛyɛɛ dɛn? Wɔkɔ wɔkɔtu bankye na me ne maame kɔɔ yɛpɔn sukuu baeɛ na na maame wɔ afuom hɔ na yɛkɔeɛ. Yɛkɔeɛ na ɛyɛ a na bɔkɔ sɛ mɛma sesa bankye no bi na mese sɛ ampɔn sukuu baa mensesa. Ɛna nti na tie o na wo maame mu wɔ afuom. Ɛna na me megyina hɔ. Na wo nso wɔ afuom hɔ bi. Okay. Na megyina hɔ na ɛyɛ a na ɔtu bankye no kakra na wabɛhwɛ m'anim. Otu kakra na wayɛ dɛn? Abɛhwɛ m'anim. Na wabɛhwɛ w'anim. Sɛ ebia w'anim na ɔfa ahoɔden no de kotu anaa? Oh, me na sere. Ah, wo sere. Ɛha nti otu na wabɛhwɛ w'anim na ɛyɛ dɛn? Ana ɔse me maame ada bi me maame hyia no sɛ ɛyɛ onni charger nti ɔma no charger mɛ charge ne phone. Ɛna ɔse. Hwan na ɛka sɛ onni charger? Me maame. Wo maame na ɛka sɛ onni charger? Nti ɛyɛ a ɔma no charger mɛ charge phone. Hwan na ɛma no charger no? Ɛyɛ abaamua no. Me ba, maame. Maame. Na wo use phone dadaada nyinaa nti bɛma no de sɛn? Kofi no. Kofi no wametu bankye no anka anya charge ancharge wo phone. Oh ɔwoo me ɛnyɛ bɔne so na ɛne sɛ yɛtuu bankye no wie a asɛ yɛayɛ friend na yɛn nyinaa wɔ hɔ no oh friend sɛ yɛka no mabɔn mankɔ Dabi oh dabi deɛ woka no dɛm na moayɛ dɛn friend friend na moayɛ friend yo. Asɛ yɛn nyinaa yɛayɛ close no nti mehu no na meka kyerɛ no sɛ Bla me charger asɛ enti mesrɛ sɛ wowɔ charger a mesrɛ wo fa fɛm me na wobɛsene a woagye w'adeɛ ayɛ dɛn akɔ pawokyɛw ɛna mekaa saa na ɔsɛ oh ɔɔkɔ baabi nti wɔbaa ɛno koraa charger no maa me wamfa charger no ammerɛ me. Ok meba eti ha wo na wo wo maame deɛ no ɔka nyama hyɛ gu wo deɛ no ne yɛtwerɛ wate ahaa. Ɔse wamba biom ɔkɔɛ wamba biom Ada bi mekɔ na ne sista yɛ paano. Okay. Ɛna mekɔɔ hɔ na mekɔboaa no. Wokɔboa ne sista no paano no? Mm. Ɛwɔ baabi a abɛmaa no tee no? Mm. Ɛwɔ fa he? Na sista no yɛ adwuma. Okay. Mm. Na ɔyɛ adwuma na mekɔboa no. Ɛyɛ na mewɔ na makɔboa no. Adɛn nti time bɛn na ɛyɛ na wokɔboa no? Wonkɔ school? Ɛyɛ ebi a Saturday. Saturdays na wokɔ hɔ. Okay. Saturday na. Time bɛn na ɛyɛ a wokɔ hɔ? Ano, mesi me nneɛma wie a, na mayare na mekɔ hɔ. Na wokɔ hɔ, okay. Na na ma me nua no nso wɔ hɔ ada bi wankɔ adwuma na ɛyɛ Saturday wankɔ adwuma na ɔsɛ ɔyare. Wankɔ na mekɔɔ mu fie hɔ. Okay. Mekɔɛ na na me nua bɛrima no ɔno nso mi medidi na mesi mi ndi. Na ɔsɛ dɛn? Mi medidi. Okay. Na mesi mi ndi. Ɛna ne nua bɛrima no na Mete blɔg no so na ɔbɛtenaa me nkyɛn na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Enti wo din de, ɔsan bisaa me, na ɔnim me din na ɔbisaa me sɛ me din de sɛn na mese me din de Mɛfrɛ no ase Ah, dadaada obetu wo maame bankye no nyinaa na onim wo din? Na onim wo din? Otu bankye no kakra na ɔbɛhwɛ w'anim. Ɔno wambus, manka me din ankyerɛ no. Saa? Enti saa da no blocks no so na obebisa sɛ, Eh, ɔbaa, mehwɛ wo hwɛ wo afuom hɔ nyinaa, menim wo din, yɛfrɛ wo sɛn? Wo, eh, wosere. Ah? Ɛna wo nso wobɔ odin sɛ frɛ sɛn? Ɛna sɛ sɛ yɛfrɛ no Kofi. Ante na nso kora wonim ne din? Dismiss. Oh, fine. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nti ma ɔsɛn na sɛ tɛm na wɔ 10 years. Saa time na wɔ 10 years. Okay. Na sɛ nti. Ah, na sɛ ne asɛm a yɛka yi meba o, maame. Sɛ sɛ wo sɛ abɔfra yi wanya sɛn? 13 years. Ɔse berɛ a abɛmaa no bɛtu bankye no wɔ 10 years, 3 years ni. Yes. Na sɛ nea ɔfaa no akyɛ. Dabi. Mehuu sɛ wei no, mehuu yɛ no. Ɛnkyɛɛ yi o. Deɛ meka yi, ɛsɛ sɛ wote baabi a mefiri ba no ase, firi sɛ yɛyɛ maths wɔ ha. Wokɔ sukuu na ayɛ adeɛ wɔ maths? Paatwɔ mankɔ sukuu da. Kafra. Aha. Enti so ɔse saa time no a ɔne Kofi no kɔtenaa blocks no so, tie o, a ɔrebisa no sɛ ɛfrɛ wo sɛn, na afuom hɔ no nyinaa na menim wo din, na ɔno nso bɔɔ ne din kyerɛɛ no sɛ mede Mafia, ɔse oh Mafia, me nso mede Kofi. Saa time no, ɔbisaa no sɛ wanya sɛn, na ɔse wanya ten years. Bakyɛ, metumi kasa? Kasa. Madam, saa time a yɛkɔtuu bankye no a yɛbaeɛ no, Abarimaa no, ɔtumi kɔ ne kurom na waba. Deɛ meka kyerɛ wo maame, you are not looking. Me se, sɛ Ɛno na ebia me. wanyinsɛn mpo a, ebia na ofiri ne ne daeɛ no akyɛ. Wate deɛ Ɛneɛ meka sɛ ase? akyɛ deɛ a, ɛneɛ na me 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 menhui. Na deɛ he na wohuiɛ yi a wobɛka? Ɛno na me deɛ me deɛ mehui na me meyɛɛ dɛn, me bɛ mede bɛtoo mo anim no. Yo, ma mentie akwadaa no ɛ. Enti saa time no, obisa wo sɛ woanya sɛn nanso wanya ten years. Ɛna ɔkaa sɛ biem. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ nti ɔpɛ me na me Eh, maame, nhwɛ wo ba no anim, hwɛ nkyɛn ha. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ me na me se. Okay. Na me nso menim na me kaa sɛ aane. Na wonim nea ɔka? Na me kaa sɛ aane. Dabi, aane sɛ sɛn? Obi se, Mafia, mepɛ wo. Ɛna wo se aane. Saa kɛkɛ. Okay, ɛna ɔyɛɛ dɛn biem? Ɛna ɔyɛɛ, obi wɔ hɔ a na wama me. Saa time na wɔ 10 years. Saa berɛ no mu no ɔne wo daeɛ. Okay, nti na ɔma wo sika nkakra kakra. Mhm. Na yɛ ɔma me sika. Na ɔkɔ ne kurom. Ɔkɔ ne kurom a na Bologna mu na waba. Okay. Ɔkɔ ne kurom a na Bologna mu waba. Ɔbaeɛ no wankɔ bio. Ɛna na saa tam na manya Na mekɔ 13 years. Mhm. Na wafa bɛrima da? Mhm. Okay. 13 years no na. Hwɛ. 13 years no na. Nhyira FM 104.5. Emu yɛ dɛ. Ɔba na style na ɔyɛ wohwɛ. Mhm. Mehwɛ so ɔsɛ menhwɛ ne ti nti mehwɛ. Anti hɔ na wohwɛ. Ɛna afei de hwɛ me. Ate. Ɔse ɔkɔ ne kurom ano ɔba. Ɔkɔ ne kurom ano ɔba. Na menya 13 years no na. Aseɛ kyerɛ sɛ. Ɛna deɛ yi. Ka nea nsi ɛna deɛ yi. Maame mɛbo no wɔ ha. Dabi oh dabi. Kɔ so ahwɛ camera no. Aha nti. Ɛna ɔne wo dae. Ɛhɔ na mpɛ sɛ mu sɛ di asɛm womfaa bɛrima da. Meboa. Bɛrima biara ehunu wo ho da. Obiara nsusu wo ho da. Ɛkwan bɛn na ɔfaa so a wɔne wo dae? Ɛdeɛn nsɛm na ɔka kyerɛ wo? Ɔne wo daa wɔ fa he? Ɔne sista no fie hɔ. Efie hɔ fa he? Woka fie hɔ a, ɛnkyɛ biaa abusua eh, stylish eh, wabɔ adwuma anɔpa yi, wabɔ hwii akɔ ɛyɛ Konongo. Enti tutu mirika praa na fa bra Adom TV. Eh, Facebook no yɛ Nhyira 104.5, YouTube no ɛyɛ Nhyira TV. Bra na yɛde dan a maame yi so ɔkɔpɛ maa no yi a, Mfeɛ miensa akyi, abarimaa no de tɛn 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 saa ara. Wɔde trap no akye Bela yi a wɔde ayi no no, yɛbɛyi dan no, yɛde bɛto so seesei ara. Nti MCR, monyɛ krabrɛ na yɛbɛkɔ hɔ. Enti deɛ asɛm na ɔka kyerɛ wo? Da no a na ɔpɛ sɛ ɔne wo da no. Ok, abusua yɛ yɛnkɔ na yɛnhwɛ adeɛ. Abusua bɛhwɛ bi, maame, aha yɛ he? Sɛ, sɛ na wonim sɛ yɛkɔyɛ adwuma wɔ hɔ mmoa? Ɛyɛ me me fie hɔ. Wo fie hɔ ni? To bo sɛ yɛ yɛkɔ nkakra nkakra. Eti aha yɛ he? Me fie hɔ. Wo fie ni? Pakyɛ. Ɛhɔ na ɔyɛ mo ara mo fie a mo asi? Me pakyɛ dabi dɔ prapra. Ɛyɛ dɔ prapra mu na wote. Okay okay. Eti nkorɔfoɔ no te fa he? Hefa na wɔn mo te? Wɔn te aseɛ hɔ. Aseɛ hɔ no Mo mo fie no aseɛ hɔ? Yɛ fie yɛ fie ni ni but wɔn te aseɛ hɔ. Na ne na dɔprapra no wamma wɔn mu bi ammom antra mu wɔ hɔ ara. Mpakyɛw ne deɛ nipa no maa yɛ baako pɛ sɛ yɛntena mu. Okay, nti deɛ ɔkɔpɛ ɔmo no nso yɛ dɔprapra? Okay, okay, um, right, ɛyɛ, nti aha na wo ne wo mma no ne wo kunu no nyinaa teɛ? Eh, maame, Afia, wonim ha? Ɛhɔ yɛ he? Efie. Ah? Efie. Mo fie. Mo fie. Ah? Okay. Alright. Eh, baabi a wɔkɔtwaa eh, efie no, eh, ɛm sɛ video no ɛyɛ eh, den kakra sɛ yɛbɛbɔ nanso wɔn gu so yɛ ho adwuma ɛnkyɛ biara no yɛde ɛno nso bɛto so abɛɛmaa no fie na akɔpɛɛ no yɛ akɔ kɔnɔngo akɔyɛ investigations na nwie aba wɔ hɔ ma bebisabisa wo nsɛm bi ntete wo bo meba. Eh, Mafia, ɛda no deɛ na ɛsiiɛ? Deɛ nkɔmmɔ na wo ne wo bɔɔeɛ ansa? na ɔne wo kɔ ne sista ne dɛm hɔ. Na na ne sista no nso wɔ he? Na ne sista no nni hɔ. Aha. Nhwɛ deɛ ɛwɔ TV no. Wa wo fie na wahu no wɔ TV no so mbɔ a. Aha, nti kasa. Wa na ne sista no nni hɔ, wanka biribiara. Ah, wanka biribiara. Ɛna ɛyɛɛ dɛn na ɔne wo daeɛ? Wanka biribiara. Hɛ, wonim atadwe? Wonim ade korɔ? Mm. Ɛyɛ dɛ adeɛ. Ma w'ani mmere na kasa na yɛnkɔ ahoma no so na mentie deɛ abɛmaa no reka. Fi sɛ, abɛmaa no, yɛfrɛ no ɔmfa nso yɛfrɛ no baako ɔfae, wɔse wo, wɔni, wo koraa na ade wo ho bɛhyehyɛ no. Ha? Maame, nti kasa, ɛdeɛ asɛm na ɔne wo kae? Na ɔno no, na bi a mekɔ ne sista no hɔ a, na ne sista no nni hɔ. Mebisa no sɛ so ɔkɔ, ɔde ne ba no rekɔ wei. Okay. Ana na ɔno nso ada na me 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 sɛ kɛtɛ wɔ fam hɔ. Na ɛhɔ na woda? Daabi, na mesi me ɔsi ne sista no bɛbɛ sisi a. Ɛna ɔno da he na wo nso kɔ sɛ kɛtɛ no wɔ fam? Ɔda no ne ne kɛtɛ so. Ɛna me da ɛyi. Hwan hwan ntoma na ade sɛ kɛtɛ no? Ne sista. Ne sista ne ntoma na ade sɛ kɛtɛ. Ɛna me da. Na wakɔ wokɔ obi hɔ na oni hɔ a nyɛ wo maame fie na asan ba. Okay, nti wo sɛ kɛtɛ na ɛyɛ dɛn? Ɛna me da. Ɛna wo daeɛ? Mm. Aha na ɛyɛ dɛn? Ɛna no no baa me nkyɛn. Na ɔbɛka asɛn kyerɛ wo? Nka hwee. Adwaman! Maame, wadidi. Wɔbaa wo nkyɛn wanka hwee na deɛ na ɛsiiɛ? Wo wada, ɔno nso so da ne baabi, ɛna magnet bi atwe no firi ne kɛtɛ no so na waba wo hɔ. Ɛna ɔbaeɛ no wanka hwee. Ɛna ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ɔne wo daeɛ. Nti ɔne wo da wie ɛdeɛn asɛm na wokaeɛ? Ɔne wo da wie nso wanka hwee. Wo nso wanka hwee. Ɛna woayɛ sɛ Yesu hyia akoa no a na wabubu no, ɔse sɔre bobɔ kɛtɛ kɔ fie, nyɛ saa? Wanka hwee nti wowie wosan da twɛn ma ne sista no bae na wokɔ fie. Wobae woammɛbɔ wo maame amaneɛ. Adɛn ntia? Ɛnyɛ biribiara. Okay, berɛ foforɔ no ɛyɛ dɛn na ɔsan ne wo dae biom? Na sɛ mmienu a baako na waka yi, aka baako. Nti baako no nso sii berɛ bɛn? Deɛ ɛdi kan no, wayɛ wo saa, wo nso wanka hwee, ɔbaa wo nkyɛn na ɔne wo bɛdaeɛ, sɛbi, awia bɔ ne wo ne wo bɛdaeɛ, ɔne wo bɛdaeɛ, momfa nkyɛ yɛn, pamokyɛ wo. Ɛna wobaa fie nso, woammɛka hwee, wɔne wo daeɛ, mogya baeɛ. Woanhu hwee. Kwan bɛn na ɔfaa so ɔne wo daeɛ? Maame, mɛtumi aba mu kakra anaa? Hmm? Bɛbam. Mm. Mebisaa abarimaa no sɛ, Enti wo ne me ba no daeɛ no, sɛ mogya baeɛ? Ɔse, Aane. Na mese, Enti woyɛɛ dɛn? Ɔse, Sister, mepepae. Ɔpepa firi hwan ho? Akwadaa no ho. Hɛ, ɛyɛ nokorɛ saa? Saa na boy no ka kyerɛɛ me. Ada no a Kofi ka ne ɔwɔ fie no ɔka, na wonni hɔ. Nti adɛn na wotwa atorɔ yi? Wampepa biribiara wɔ wo ho. Wo nso woanhu hwee. Nti ɔne wo da wieɛ na wohyɛ wo drawers na wokɔɔ fie? Ah? Ɛna wosan baa biem. Second one ɛyɛ dɛn? Ɛno na ɔkae ɛno nso saa. Okay, uh, Fasti mema wakɔ aba, mema waha nso. Maame Fasti. Afternoon. Wo te sɛn? Nyame adom o. Karma, wo nim Murphy a? Mepakyɛ ahe. Yo, na wo nua Kofi ɔwɔ he? Mpakyɛ ɔkɔ a ɔsɛ ɔkɔ mpapa hɔ no. Wate sɛ Murphy a wafa wo nua Kofi ahyɛ no nyinsɛn, wate? Mepakyɛ ahe. Anammɔn bɛn na woatu wɔ ho? Ah, mepakyɛ me deɛ. Me me nua no kaa sɛ ɔkɔ akɔfrɛ me papa maba. Nti no me me nua no menim deɛ ɔka ɔka me ho ka na ɔka me ho ka kyerɛ me sɛ wei ɛ ne nsa nka ne nsa ka adwuma bi a ɔba abɛyɛ na anka ɔne mpanimfoɔ no aba aba bɛka asɛm. Kyɛw ɛ maame wosi na ɔne wɔn abɛpa akyɛw. Na wɔn abɛka asɛm no. Asɛm deɛ he ampa kyɛw. Akwadaa no, sɛ ɔyɛ wɔn kaa sɛ bɛrima no nkɔfa n'abusuafoɔ mmra. Na sɛ ɛɛ wa akwadaa yi n'amanebɔ nyinaa kyerɛ sɛ wo nua bɛrima no wɔfaa no wɔ wo dan mu hɔ mprenu no nyinaa. Deɛ edi kan no Mepatɔ, ɔkɔ sukuu. mepatɔ o. Mmienu wɔyɛ akwadaa a wɔfa. Tama, Eti tama na mpanimfoɔ mo wɔ no hɔ na akɔfa mo no twe wɔbɛka mpena. akɔsi sɛn? Nyinsɛn no a maka, menim koraa sɛ mo twe mpena. Nyinsɛn no ampue maa maame koraa, mennim koraa sɛ nka wɔhyɛ mpena da. Mennim da. Ɛyɛ sɛ da biara akwadaa no hyɛ fie hɔ. Me nso ɛtɔ a, ɛnyɛ da biara na mewɔ fie. Ɛnyɛ da biara na mewɔ fie nti no, nyinsɛn no ɛbaeɛ no, sɛ ɛnyɛ nyinsɛn no ɛbaeɛ no anka menim sɛ nyinsɛn bi wɔ hɔ wɔhyɛ mpena mpo. Kwasi. Ma. Akyɛ wote me nka? Mepa saa. Na sɛ akwadaa yi ɔkɔ sukuu ɛna aba no saa, ɛyɛ aniberesɛm paa. Adɛn na ɛsɛ sɛ Kofi ɔto n'adwenem kɔpɛ baabi tena na adɛn wɔboaboa abusuadɔm no nyinaa de wɔn afa baase kɛseɛ de wɔn aba anaa? Ɔno ɔse ɔpɛ sika kakra ɛna sɛ mefrɛɛ no me sɛ menni credit nkoraa nka mefrɛɛ ne maame bɔɔ no amaneɛ me menim koraa sɛ wayɛ dɛ ɔde n'aba brɛɛ sɛ mennim Anɔpa yi ara mpo na na obi frɛɛ me na ɔkaa sɛ ɔyɛ dɛn na ɔbɛfrɛ me na me ne no akasa. Nyinsɛn yi, akwadaa yi nyinsɛn yi, ɔbaatan kyerɛ mu a, ɛde bosome nnum. Enti bosome nnum no nyinaa mu no, Kofi gu so reboaboa abusuafoɔ no ano. Mepakyɛw se? Akwadaa no nyinsɛn na ɛde bosome nnum. Bosome nnum no nyinaa no, Kofi gu so reboaboa abusuafoɔ ano. Na me nua no na ɔka no ɔmo ha UK yi ɔka no na ɔka sɛ ɔfrɛ n'abusuafoɔ mmra nti na ɔno nso ɔboa sɛ ɔkɔɔyɛ no ɔno nso sɛ sikasɛm nti ɔpɛ sika no wayɛ wapɛ nnipa aba no ma aba abɛka asɛm no. Maame, wo nso woyɛ busuani. Yɛka abusua a, wo nso woyɛ busuani nti ka wobɛtumi aka ne ho na nea ɛsɛ na ɛfata no moadi di Ansa dwuma sɛ ansa ɔnkɔfrɛ na ne moato nsa papa afrɛ mmra, wɔnom aka no. nti ɔkɔ akɔfrɛ no aba, ɔmo aba. Mpanimfoɔ no a ɛwɔ hɔ no, na anka ɔmo nyinaa aba ne yɛn nyinaa aba abɛtena ase. Mepakyɛw, mede nkra bi resiw so fa ma barima Kofi sɛ, sɛ pra so o sɛ he no a onim sɛ bi a wadwane afa ne ho adie no, ɛnyɛ kwan biaa mu wa saa. Ɔmmra na deɛ ɛsɛ sɛ yɛde toɔ no, yɛmfa nto, na akwadaa no wɔntumi ntoa ne sukuu sku, fisɛ sukuu no na asɛe a atwe atwe nsensen. Ɔbɔ Kofi papa nso amaneɛ sɛ ne ba no, ɔde ne ne kɔtɔkorɔ abɛko asɛm wɔ ha. Enti deɛ ɔmo yɛ biara ɔmo nyae na wɔn mmra na afei akwadaa no yɛnhwɛ ne daakye ho asɛm. Wai? Na ebia ɛyɛ wo nua baa bi a nka ɛnyɛ wo dɛ. Wai? Mpakyɛw asɛm o. Ɛɛ mate. Meda ase. Ah, wo nyinsɛn no nya sɛn? Aka bos nnawɔtwe mmienu na wanya 5 months. Maame hwɛ camera wei mu. Adom TV kɔ akyiri paa. Mekɔ akyiri o. To nkra fa ma wɔde Kofi deɛ yi. Kofi Kofi deɛ yi. Kofi Wusu Boateng. Kofi Wusu Boateng. Mm. Martin. Martin. Yo, to nkra ma ne. Mm. Fa kyɛ me. Kofi. Baabi biara a wowɔ biara a wote me nka biara, Nhyira FM na maba no. Magye me nti mede abɛdan anyansafoɔ sɛ wɔn hu me mmɔbɔ na wɔn nka m'asɛm bi ma me. Menni ahoɔden, mentumi nhwɛ abɔfra no. Enti Kofi, baabi biara a wowɔ biara, meka kyerɛ wo sɛ bra na bɛhwɛ akoraa no ma me. Anyɛ saa deɛ a, ɛneɛ mede adan mpaninfoɔ wɔ ha, wɔn bɛka m'asɛm ama me. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo ne w'abusua no no, firi sɛ wontumi mmɛbu me kwasea nnwane nkɔ mfa wo ho nni. Enti mereka kyerɛ wo sɛ baabi biara a wo na wo seɛ bɛsɛ wo hyɛ no, baabi biara a hyɛ biara, Kofi bra na bɛhwɛ abɔfra. Na sɛ woammɛhwɛ abɔfra na woyɛ w'adwene sɛ wokuta asoɔden honhom a, ɛnneɛ na ɛnyɛ obi na ɛkum antwi, Boasiako na ɛde ne ti akɔgye akyerɛma. M'asɛm ano no. Wɔbaeɛ sɛ wɔne wo bɛka asɛm, wɔmaa wo sika. Wɔn de sika bae. Mpakyɛ wɔn obiara maa me hwee. Obiara maa me biribiara. Nti mo mo kaa sɛ mo ka si sɛn? Dabi o, akyɛw pa na ɔbɛpae fɔ nyinsɛn no a wanyem akora no nyɛ biribiara mu akyire na no ɔse ɔkɔfa papa no mo ayɛ dɛ aba. Okay. Ɛno ara no no. Okay. Stylish yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya eh, ɔpapa no a wakɔdi ne hɔ no na menkɔ eh, abadwafo hɔ nkɔbisa wɔn nso adwenkyerɛ sisi ana eh, daakye no a wo nso wobɛyɛ dɛn? Wogyina sɛn? Megyina class, mekɔ class 6. Wokɔ class 6, wokɔ class 6 saa? O na daakye wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Mebɔ tire. Ha? Tire. Wobɛbɔ tire? Ha? Wɔbrɔfo din de sɛn? Bridget Afiadufie. Bridget Afiadufie. Wokɔ school na bɛbɔ tire ho? Hmm? Wopɛ sɛ woyɛ woyɛ ɛɛ eh, friends. Okay, etire bɔ no yɛwɔ ne dimensions bebree. Ebi a na ɛnyɛ de baabi a mede m'ani hwɛ na. Wopɛ sɛ wokɔ na wobɛtumi ehunu adeɛ na ade yɛ saa etire yɛ ne adeɛ no ho. N'ani gye ho paa. N'ani gye ho. Mm. Okay. All right. Deɛ na bɛka kyerɛ Kofi? Deɛ na bɛka kyerɛ Kofi? Hmm? Metie wo. Deɛ na bɛka kyerɛ Kofi? Ɔka kyerɛ no sɛ nti ɔmmra. Ɔmmra mɛyɛ dɛn? Wonnim nea Kofi mɛyɛ ho. Eh, Big Mama, nkɔmmɔ yi, eh, mennim nea wo nso wobɛka afa ho na eh, asɛm no ɛba sɛ yɛ ayɛ ana ahomete. Hmm, meda ase. Asɛm no, awerɛho, ɛsɛ ya. Sɛ baatan a wonni kyɛ sɛ wo nsɛm nni bi sɛ ɛbɛso wo ba yi so aduru baabi na woayɛ obi papa apɛ baabi ama no atena na wanyinsɛn wo ba. Deɛ mɛka ne sɛ akwadaa no nso ɔyɛ akwadaa bɔne. Wo nso wonim wo maame asetena mu. Boy no hyɛ aseɛ ne ne dedaeɛ no na ɛmaa n'ani kaa fie hɔ kɛse paa. Ɛyɛ adeɛ wei ɛyɛ tete asɛm. Mm. Ɛyɛ adeɛ a yɛhunu bi ahunu bi ahunu bi na akyea no mu yi. Ɛdu mmerɛ bi a yɛka sɛ yɛka na asɛ yɛnnu nipa no. Nti yɛmmɔ mpaeɛ sɛ Awurade ɛma ne ngo mfa ne ho mfa ne ba. Mm. Na Kofi deɛ ɔyɛ dɛn a ɔbɛba fie a? Oh, ɔni baabi a yɛnya sɔ ne mu nso a ɔbɛte pee. Okay, ɔbɛte deɛ. Pee. Okay, uh, lady kakakra na afei uh, yɛnkɔ yɛn nim na yɛgu so pusu ahoma no sɛ yɛbɛnya ɔpanyin no ne yɛne no akasa. Ɔhema meda ase mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ so. Eh, asɛm no sɛdeɛ Big Mama ɛka no awerɛho. Sane sɛ ɔhwɛ abɔfra yi a ɔte hɔ yi a n'adwene no ɛwɔ fam ɔsua koraa kyɛ sɛ ɔyɛ minor nti biribi a ɛfa maturity no ɔnim ho hwee. Na deɛ mɛka ne sɛ, aberanteɛ no ɔno ɔsaete mo firi akyiri. Ɔba ha area hɔ no wasaete mo ara hu deɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyinaa. Nti ɛyɛ adeɛ bi a ne tirim pɔ no, na ɔnim deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti na ɔbembɛn mo no. Na ɔsan hu sɛ wo ba yi sua koraa no kyɛ sɛ nti deɛ ɔstate yɛɛ ne sɛ emotionally no ɔde wo ba no adwene di agorɔ. Ɛdeɛn na ɔyɛeɛ? Ɔstate maa no sika. Sika ɛna ɛnɛ eh, youth aba yi. Yɛn ani ahura di akyire ara ɛnɛ ɛde bi nenam asamando ne adeɛ. Sika deɛ wonya de ma obi pɛ wo breki ne biribiara. Yɛnhwɛ era yɛ wɔ mu ahokyerɛ wɔ hɔ. Nti 10 cedis no ɔno ɔhu ne sɛ sika kɛse ɔsua 13 years deɛ sɛ meka ebi koraa ɔbu ne nsa nkyɛe. Nti wɔde saa 10 cedis no ade a play wo ba no adwene saa nti ɔno nso hu sɛ me assure sɛ from 10 cedis no ɛkɔ akyire na ɔtum na ɔtum bi koraa na ɔtɔ nnuane ɛnɛ sɛ fried rice ne adeɛ yi Wɔn mmaa yɛyɛ no ano wɔn gyegye. Nti nkakra kakra kakra na ɔde build wo ba no. Nti wɔyɛ saa nyinaa na ɔne no ɛretwe mpena a wo wo nim as a baatan. Ɛhɔ na me so me di wo ho yaw kakra. Because woyɛ baatan abɔfra wei wɔsua koraa. Sɛ wotumi gyaagyaa wo ba saa sɛ wɔnkɔ. Meekɔ ha o, wo se yoo kɔbrɛ o. Yoo kɔbrɛ o, na wo so wote hɔ saa nhwɛ hann. But asɛm baeɛ wohu sɛ maame woanya adagyeɛ de aba. Nti hɔ no medi wo ho yaw. Alright. Uh, abusua, sɛdeɛ akwadaa yi wɔka sɛ ne daakye ho hia no paa no, na mekamfo university ama wo sɛ bɛyɛ a wobɛtumi ayere wo ho na w'adesua no akɔ n'anim deɛ na yɛ Ghana Baptist University College. Mepa kyɛw, wɔse menka nkyerɛ wo sɛ wɔabie admissions no atom yɛ a wobɛtumi aba na wɔbɛtoa w'adesua so. Woanya firi mfeɛ 25, 25 years and above deɛ a, wobɛtumi aba na waba abɛ enroli Wɔ yɛ courses no biara mu, yɛ lecture sections no nso, mesrɛ wo, ɛmu go paa. Yɛwɔ day, yɛwɔ evening, ɛna yɛwɔ weekend nso deɛ. Eh, programs no ɛdɔɔso. School of Health and Allied Sciences programs no ɛgu mu ahodoɔ pii. Saa nso na School of Arts and Social Sciences Education programs no nso so ɛwɔ hɔnom. Deɛ ɛboa wo no, ɛno na wobɛfa. Deɛ wopɛ nso na yɛbɛyɛ na afei yɛde ama wo. Hyɛ no nso ma me sɛ firi January ɛkɔsi December ɛna yɛrun yɛ programs no nyinaa. Campus no, Kumasi ha, Ebi wɔ Amakom, ɛna afei nso Abuakwa nso so ebi wɔ ɛhɔnom saa. Ebia wonte biribi ase na wopɛ sɛ wofrɛ yɛn a, yɛn namba no ɛyɛ 0549 062 092. WhatsApp namba no ɛyɛ 0202 773 344. Website no ho nso, yɛn ho nsɛm no pii gu hɔnom. Ɛyɛ www dot gbuc dot edu dot gh. Ɔbaa biara mesrɛ wo, wo time of the month no deɛ ɛyɛ ama no hia wo paa. Bi na obi deɛ ate afa so a ayi firi saa no. Ɛno nti berɛ no du sɛ worekɔ afikyire a, mesrɛ wo, yɛ ahwɛadeɛ a wode siesie wo ho no yie ɛfiri sɛ ɛno no na ɛbɛma wo feeli very confident. Ɛnneɛ ɛyɛ Pretty Lady sanitary pad. Mepakyɛw sei na ɛteɛ. Wei ɛwɔ motherwort herb a ɛwɔ mu a ɛbɔ mmaa ho ban firi infections ahodoɔ no nyinaa ho. Ɛyɛ kama, ataban no trɛ mu nso adu, ɛboɔ no nso ɛda fam kolɛɛ. Woafiri afikyire hɔ no a worebɛsen aba fie no, na afei woayi so ɛyɛ Pretty Lady panty liner no. Ne mmienu nie, woduru dwa so a, sei na ɛteɛ. Ɛnyɛ ɛno nko, Marco Surgicals, wɔde ɛyɛ adult diaper nso so aba yɛ a ɛyɛ kama, yɛwɔ nketewa ne n'akɛseɛ, deɛ ɛbɛboa wo, yɛ a wode bɛbɔ maame anaa paapa na ne ho adwo no no, ɛna yɛde rema woɔ. Yɛakyɛ wo gloves no mmaako mmaako nsia wɔ mu. Obiara ani nnye adult diaper no ho, ɔpɛ adult pant. Marcot akɔfa bi aba, ɛno nso yɛ nketewa ne akɛseɛ saa. Nkranfoɔ momfa mo ani nkyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane na Kumase foɔ yɛkɔ Amakom Traffic light, mesrɛ wo pɛ obi gu wo sotɔɔ no mu frɛ yɛ sisi a, number no ɛyɛ 0242 770304, 0242 770304, na afei nso wafrɛ wɔ 0553 291 477. Wobɛtwi wo se ama wo se ho ate paa deɛ a, mesrɛ wo ada na ɛyɛ apɔɔsee baako pɛ, ɛno na ɛdi hene sesei. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ mede ne nyinaa kyerɛkyerɛ wo ntɛntɛntɛm fi sɛ ɛno na ɛbɛboa. Wei ɛyɛ Omez Original Lemonade Charcoal Toothpaste, na afei ɛyɛ Original Peppermint Charcoal. Mpakyɛw, ne mmienu nie. Apɔɔsee wei, ɛyɛ kamakama paa, wode twi wo se a, ɛsi tuatua ntokontokuro no nyinaa, ɛma se no yɛ fitaa, ɛma wo dwerɛ no nso ɛyɛ den kama. Ɛnna Maame Afia kɔ a, mɛma no bi ama no de akɔ. Hyɛ no nso, ne mmienu nie. Baabi a wowɔ wɔ dwa so biara no, mesrɛ wo ada, wobɛnya bi na afei woatɔ. Maame a yɛbɛdi ne nkɔmmɔ seesei yi, ɔhwɛ Pepsodent no dinn na ɔse, Ah, mɛkɔ akɔtɔ bi. Ae, mekyerɛ wo baabi a wobɛfa na wobɛnya bi atɔ. Yɛ a wo nso wode bɛtwi wo se. Mesrɛ wo, ɛyɛ abusua nkyɛ mfa. Ɛyɛ kamakama paa. Kejetia Dubai, woduru hɔnom a, wobɛnya bi na afei woatɔ. Supermarket, pharmacy shop, baabiara wobɛnya bi paa na woatɔ. Ɛɛ, yɛn namba a wobɛtumi afrɛ yi sɛ wopɛ dodoɔ atu a, namba no ɛyɛ 0244 710306. Baako ka ho, ɛno nso yɛ 0243 814661. Na pɛ bi na fa twi wo se na ɛmmoa wo. Ɛ, maame. Na anka yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Kofi papa na anka yɛne no akasa. Yɛpusu ahoma no a, ɛne Kofi deɛ no nyina, ɔfaa baako pɛ no, wɔmfaa biem. Enti yɛretwɛn na yɛanya. Eh, Kofi papa yɛnyaa no na ɔse 20th yi wɔn bɛba. Enti yɛbɛma wo krataa na de akɔma Faustina na Faustina de nkra no ama abusua no na yɛahwɛ sɛ wɔn bɛba na yɛaka asɛm no. Wai? But oba deɛ nea ɔhyɛ wɔ ne so wate na baabi akora bɛka sɛ no mekɔdi agorɔ sɛ ɔkɔ bɛ ahe obi kɔdi agorɔ na ɛdeɛ ɛnyɛ no saa wae ɛyɛ na ɔmo ani akɔ ne ho wate afia sɛdeɛ wosi kaa sɛ bɛrima no baeɛ ɔbɛyɛ meda hɔ na ɔbaeɛ wamɛyɛ me hwee ne adeɛ no enti mesrɛ wo hwɛ wo nso ho yie wate wate ase ɛma bɛrima bi anaada obiem wate na yere wo ho na kɔ sukuu sɛ sɛ sukuu no wagyae te fie anaa adɛn na sɛ nkɔda pii afɛɛfoɔ mu kɔ sukuu Adɛn na ɔte fie? Da, eh, na eh, mame, wofɛre deɛ adeɛ. Ɛkyena nko akɔhyɛ wo sukuu atade na ɛkɔ sukuu. Maame wokɔ a ne master nkɔ kasa sɛ nkɔla abɔ na ɛsɛ mu nti na wafa afuro nanso sukuu no deɛ ɛyɛ ne daakye. Nti wɔbɛba abɛtoa so. Why? Pakyɛ wate aseɛ? You will go to school. Kasa I will go to school. Hey, maame, kasa I will go to school. Me se kasa I will go to school. Ah, you go to stool bɛn? Asan pɔn. Ah? Wo sisi ayɛ dɛn? Ɛn but ɛsɛ sɛ wokɔ. Wotena ase kakra na wanante kakra. Mpere w'anyinsɛn deɛ saa na ɛteɛ. Why? Ate? Wotena ase kakra na waka akyerɛ tikya, tikya, me ba no ewe me, me ba, megye mframa kakra ba na wakɔ. Why? Wate aseɛ? Wo so wo hefa na ɛyɛ wo ya? Ma me nka ma no. Wo se sɛ? Ah? Kasa kɛse. Wo se sɛ? Wo sisi. Ɛbɛkɔ. Why? Maame, nti kwan bi a yɛbɛfa so yɛbɛnya Kofi ama n'aba abɛhwɛ akwadaa no, yɛbɛfa so ama. Wate? Yɛkɔ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu so. Theresa Adiji. Maa Tess, na wo te sɛn? Bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ, wo na anam awia yi. Mm. Ɛnyɛ hwee, but yɛ ama ne so kakra ma me. Okay. Mm. Okay. Maame yɛ ma wo nne so kakra wate ansa bɛyɛ a mɛkyɛ wo nka yie mpakyɛw bebree. Wohyia no na wo kunu no wɔ mma sɛn dada? Na wo nso ne no wo sɛn? Ɔne na wo 6 7 plus 6 yɛ sɛn? Ti aka 5 ti 5 plus 5 ne yɛ sɛn? Okay, mo ma ase ka paa yɛnkɔ. Okay. Nti wo na wowo hwɛ akoraa na ma ne wie JSS mma no nyinaa ada na ɔmo maame no mo yi okay. Mm. Okay. Nhyira FM. Mm. Ɛyɛ wo mma no bi anaa? Okay. Mm. Hey. Nti akwaraa no na ɛkɔ kaka kyerɛɛ wɔn papa sɛ mm. bɛrima bi afiri wo dan mu apue. Na saa time na wo kunu wɔ yi. Okay. Mama gye gye mic wei sei no. Aha. Ogye na sɛ nka woyɛ testing mic try to. Ahwɛ sɛ ba. Okay. ho hwee. Na akora no na akora no anya sɛn saa berɛ no? Saa tam no no wawie Jesus. Okay. Okay. Nti ɛna me kunu bisa na me sɛ menim ho hwee na ɔsɛ ah na me mba yi a ɔyare wohu sɛ me mba na wɔn awu awie o nti wɔn no wɔnte aseɛ sɛ me ba no ayi Ibrahima no wakɔ kɔnfoɔ bi hɔ no ma wɔne kɔnfoɔ no ayɛ lai ɛna waka sɛ wɔka asɛm bi kyerɛ ne papa nti me ɛna ne papa ɛna wɔn ɔbɛba wɔn di bɛrima baako ka bɛrima no kora mpo sɛ ɔyɛ me danse ne sisi ya wɔse sɛ ɛba danse deɛ yɛmfrɛ no Ɛna wɔ papa hae kaa ɛfaa bɛɛma no kaa ho ɛfaa me me kaa ho. Eti me me pɛ sɛ me te ase yie o kɔnfoɔ no ɛbɛ ɛbɛka deɛ asɛm a. Sɛ yɛse ma bɔ dwaman ɛna me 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 nte aseɛ nti Ibrahim. Mama mic no ama ne nkɔ wano a. Nti Ibrahim no akɔkɔ akyerɛ kɔnfoɔ no sɛ ɔmo de me baa kɔnfoɔ no nka nkyerɛ me sɛ Dwaman no, mabɔ ampa, mafa me kunu akyi. Deɛ nti ma mebisaa sɛ Ibrahim no na wanya mfie sɛn no ne sɛ, mepɛ sɛ mehu mfie a na wanya a ɔde nyaa saa adwene no sɛ ɔde bɛyɛ wo saa, sɛ na ɛnyɛ nokorɛ. Oh, picture no deɛ mɛnyi ansa, ɔnyɛ ne bɔne biara na yɛyi ne picture. Enti no. Saa tam na ɔbɛyɛ bɛyɛ sɛ 15 ne kɔ no. 15 years, sɛdeɛ na n'ani afi. Na maame na wɔahu bɛrima bi aso a sɛ nka wɔnka sɛ wɔahu bɛrima bi ana. Na wɔkɔ ne maame no hɔ a na maba. Okay. Nti yɛ na mefa me nua deɛ ɛtɔ so me ti tere ɔno nso yɛ ba na mede ka me ho ɛna ɔpapa faa Ibrahim ne faa ne danseni ne kaa ho ɛna ɔha tɛzi na yɛkɔɛ yɛkɔɛ ɛna yɛwura dan mu hɔ na kɔnfoɔ no bisa sɛ wo na ɔyɛ Hamid yere no na me sɛ ae mhm. yɛdi nkwadaa no a yare no mmiɛnsa no nyinaa ka ho. Na wɔka sɛ Hamidu yere na megyee so. Wɔse nkwadaa no mmiensa wɔn wu nnɛ a, wonim sɛ wo na woku wɔn? Mese, ɛwɔ deɛ ho, Nana? Wɔse ae, wo na woafa wo kunu akyi maa nkwadaa no yare. Oh la la. Na mese Nana, nyɛ nɔkorɛ. Wɔse nyɛ nɔkorɛ na mowɔ hɔnom na woahunu sɛ nkwadaa yare sei da. Ɛhɔ ara na me kunu sɔre yɛ sɛ ae, manka nokorɛ a, na sɛ ne mma no mmiensa no wu a, wɔbɛhyɛ me mbusuafoɔ nyinaa. Na yɛ nokorɛ. Ɛna mefrɛ me papa sɛ me papa mmra na sam wei dɛ na ɔyɛ den. Bɛrima meka sɛ bɛrima paa mafiri me kunu akyi akɔyɛ biribi paa wɔ me kunu akyi deɛ na yɛ ntorɔ nti me papa mbra. Okay. Na yɛnkɔ anim na yɛnhwɛ deɛ mpa kɔnfoɔ mpanimfoɔ no bɛka na sam wei deɛ menim ho hwee. Mefrɛ me papa no na kɔnfoɔ no sɛ an menya aboterɛ na ɛɛ ɛnyɛ sɛ wo ne bɛrima bɛhyia mu nko ara na ɛyɛ sɛ woabɔ dwaman na bɛrima ka sɛ wɔpɛ wo na sɛ wɔma wo sika koraa na sɛ wo ne no anyɛ biribi a, ɛyɛ adwamanbɔ. Na sɛ ɛno deɛ wonim sɛ ɛwɔ Bible mu. Maame, wa, wo, Koran no, mennim Koran no baabi a mɛtumi ayi afiri. But Bible se, wohu ɔbaa, ɛho, sɛ wate da, na wohwɛ no ara, hwɛ no ma wo kɔn dɔ no a, wafa no. Nti saa na meka kyerɛ kɔmfoɔ no sɛ, inde sɛ bɛrima, bɛrima ma me sika na sɛ ɛyɛ adwamanbɔ deɛ, ɛnne me kunu bla panini, yɛne na wɔ hɔ no. Nti wɔhyia me market bi, adwabadwam biara a, Wɔma me sika sɛ mengye ntɔ adeɛ nkɔma nkwadaa no. Nti me kunu bla na ɛma me sika. Na mehu barima foforɔ bi a wɔma me sika. Na na ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ wo kunu bra deɛ? Mpakyɛ ae. Saa. Ne bra ae. Okay. Ne bra paa. Okay. Nti ɛhɔ no ɛna kɔmfoɔ no yɛɛ dɛ. Kɔmfoɔ no frɛ me frɛ me kunu. Ka kyerɛ yɛn sɛ yɛntwe asɛm no so. Ɛmma yɛntwe asɛm no tenten bio. Ɛna me nua no, me kyiri ba mmiɛnsa no sɛ wɔnte aseɛ da. Sɛ ne gu ase a ɛgu mu no deɛ, gye sɛ yɛhu ne sam no mu nakorɛ. Na kuromafoɔ hɔ, kuroma hɔ nyinaa ate ne sɛ me mafa me kunu akyi. Ɛna gya, yɛkeka yɛ a yɛnka nsii. Nti yɛsan fa kaa duru fie ara na baabi a yɛkɔsii koraa no, yɛse kɔmfoɔ ayɛ adwuma ama nsuo no akɔka kyerɛ no sɛ wɔmfrɛ me kunu nka nkyerɛ no sɛ sɛ wɔambɛyɛ amammerɛ ndɛ ne kyena yi ara a, nkwadaa mmiɛnsa no, wɔbɛsie wɔn. Kɔmfoɔ bɛn no no? Kuraa no, ayi, baabi a yɛafuo baako no wɔ no a yɛbɔ kuraa no. Yɛse kuraa no wɔbɔ si nsuo no akyi. Nti nsuo no na bɔ nkwadaa no yareɛ a mo yare no. Nti kɔmfoɔ no se wɔn mbɛfa me nkunu mbla sisi a. Yɛkɔeɛ no koraa kɔsii kaa no mu koraa yɛanwura dɛm. Ɛna wɔde me kunu kɔeɛ. Afei deɛ yɛkɔeɛ na kɔmfoɔ no ka kyerɛɛ no. Saa tam no wɔyɛ ayi ndwan. Nti adeɛ kyeeɛ na wɔkyee dwan pɛ nkokɔ kɔtɔɔ snap ɛna yɛkɔɔ nsuo mu hɔ. Wɔdi kan twa Ɔde dɛn? Snap. Ah. Snap. Nti yɛkɔeɛ na wɔtwa nkokɔ baako amfa. Akyire na kɔmfoɔ no se asam hyɛ me mu. Nti sɛ me kunu mpa me kyɛw ma asam no a ahyɛ me mu no firi so a, nyɛ de yɛ nsuo Enti no saa berɛ bɛte. no deɛ na asɛm no ani awae, na Mbo. adane ma yɛaka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ wo na wafa barima Yes. biara. Mbo. Nana Ibrahim wɔ he? Na Ibrahim no wɔ hɔnom. Yɛ kɔmfoɔ no frɛ no frɛ frɛ na wankɔ. Ɛna wɔ papa paa Wei deɛ ne nɛ sɛ apagya o. Oh. Na ɔ na ampa sɛ na ɔne kɔmfoɔ no na na ahyehyɛ ho. Ah. Ɛna ɔmo frɛ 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 na wamma. Ɛna ɔmo maa ne papa no paa me kyɛw na me sɛ mengye dwaatoa no. Ɛna kɔmfoɔ no sɛ nkwadaa no mmiɛnsa wu a ɛmfa hwee mma. Nti me me mengye dwaatoa no na me kuma ntɔ me yam. Na me kuma ntɔ me yam na Wɔpaa ayi, nsuo no kyɛw na nkwadaa no nyɛ hu tɔ. Ɛhɔ ara na mese magyae biribiara. Wɔtwaa akokɔ no ara na gyeeɛ. Nkwadaa no a wɔntumi nnom nsuo. Mekɔɔ fie kɔyɛ aduane. Nkwadaa no nyinaa di aduane no. Wɔn nte nkɔda. Agya, ayi, me ne me kunu yɛ yɛyɛ afuo no. Afuo no duane ba a, Burahima se wɔmma me nkɔfa hwee wɔ hɔ no. Nti yɛkɔtu bankye anaa yɛkɔtwa bɔɔdeɛ ba a, Burahima ne na ɛtɔn. Me a meyɛ ne yere no deɛ, asɛ meyɛ gyimigyimi, mennim sika mu. Barima no a woa wahwɛ no ara de no Ae, me akɔ ba no. sukuu no ara no, Mhm. adɛn, deɛn na ɛwɔ wo ne ne ntam? Bibia, na biribiara nnim. Ba wɔkɔɔ ne maame hɔ, mennim kɔmmɔ a wɔkɔkɔɔ so wɔ hɔ no. Ɛna wɔbaeɛ, me danfo bɛyɛ sɛ mmienu ka kyerɛɛ me sɛ, Ibrahim ase wo, me, ɔbɛma me makɔ ma ne maame aba. Na mese, nyɛ me na mepam ne maame no. Nti wɔpɛ wɔnkɔfa no mbɛka ho ne yɛntena, na wɔpam me sɛ sɛn? Mese, ampa, wɔkɔbaeɛ no deɛ, sam a wɔkeka maa me no deɛ, ɛso sene me. Ɛna agya, ɛbaa saa na mese nde saa nti deɛ mendi ne papa kyi biom nti wane bɛhwɛ me ne yɛ me mekɔ gyee ayi fofo ɛdɔɔ me buro dɔɔ bankyi me buro baayɛ a mese metwa baa fie hɔnom ɔmo sɛ ɔmo ma ma memfa buro no mba fie hɔnom ne sɛ tete na wɔde me fa mu. Na wo kunu nso ka deɛn? Me kunu ɔka deɛ asɛ ne ba no ade no akɔ baabi o sɛ ɔyɛ no den a menim. Ɔde no akɔ baabi sɛ sɛn? Sɛ ebia ɔde no akɔ baabi kɔsesa n'adwene nti deɛ ne ba no bɛka biara wadi so. Ɛna me deɛ meka sɛ waleɛ wei deɛ mentumi ntena mu bio. Ɛna me deɛ megyaa me kunu no yɛɛ dɛn ɛkɔɔeɛ. Megyaa kɔɔeɛ me ɛna me mba bɛrima mmiɛnsa ɛna kaa me kunu no wɔn a wɔte. Brehima teetee nkwadaa no na wɔkɔ sukuu wɔse papa no mma wɔn sika. Nti me mekɔɔ sirem sirem setena yɛ den. Mekɔ no nso mefaa nketewa no mmiɛnsa wɔn a wɔntumi nsi wɔn nneɛma no mefaa wɔn na kɔɔeɛ. Na sirem setena yɛ den. Nti me bra nso wɔ Tepa ɛna me bra baeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ Sister wontumi ntena ha wode ma yɛnkɔ Tepa. Yɛkɔ a wobɛnya adwuma bi ayɛ dɛn ayɛ ahwɛ nkwadaa no. Wɔn a wɔte wɔn papa hɔ koraa wɔnhwɛ wɔn. Nti wɔn a wɔwɔ hɔ nom wɔ wo hɔnom koraa wofrɛ no koraa wɔbɛdi w'asɛm. Nti yɛnkɔ Tepa wobɛnya kwan. Ɛna mesesa nkwadaa no mmiɛnsa ka me ho de baa me bra hɔnom. Ɛwɔ hɔnom. Meyɛ atwɔk baa adwuma yɛ nti meka benku. Deɛ na asi ankasa. Meka benku ne bɛteɛ ɛsan sen ne nkwadaa no sika. Nti akyire na ɔtete me mba no ara na panimu no nyinii kakra ɛna ɔno ɔdi obi kyi kɔɔ Accra. Nti wɔkɔyɛɛ na ɔsrɛ obi prɔte bɔ wawa chores. Ɛna wɔmaa me mba mienu no baa hɔ nom. Ɔmo baeɛ na Brahima nso firi ne papa nkyɛn gyaa ne papa no nko ara firi ne nkyɛn kɔtena ne mpena hɔ nom. Ɛna wɔn papa no firi me ba panin no sɛ wɔmma nkwadaa nketewa ɛyi n'akyiri ba no mienu no wɔn mienu no mbra ne hɔ na Brahima wɔfiri hɔ nom nti wɔn nko ara na te. Wɔntumi nkɔ nsu wɔntumi nnua aduane. Ɛna me mba mienu no yɛɛ dɛn ɛsan baeɛ. Wɔn ba abɛtena wɔn papa nkyɛn no, ɛna Brehima firi ayi ne mpena no hɔnom ɛbaa fie no sɛ wɔba abɛdwale. Yɛse saa da no wɔbaeɛ na nsuo nsuo no ndɔɔso. Ɛna ɔpapa sɛ ah meka sɛ nkwadaa no nkɔ nsuo no a wɔdi gallons kɔgya nsuo ma wɔn. Adeɛ Maame deɛ ankasa na asi. Deɛ asi no wɔbɛ mede ba. Ɛsɛ sɛ yɛkɔ ahoma no nso so nti wobɔ ne tɔfa a na wamiamia so kakra ho na yɛtumi akɔ ahoma no so ntɛm. Nti me mba no me mba mienu no baeɛ no ɛna wɔn kɔɔ nsuo no wɔn gyaa gallon no wɔ nsuo mu hɔ no nti Briham ne baeɛ sɛ wɔba abɛdwale kɔ ne mpena no hɔ wɔbaeɛ no nsuo ni hɔ ɛna wɔka kyerɛ wɔ papa sɛ an adeɛ kye na sɛ wɔn bo nkwadaa no a wɔn abɛba abɛbo me me mba no mienu no no wɔn abɛba abɛbo wɔn ɛna adeɛ kyeeɛ ɛna ɔpapa no adi abaako bɔ me me ba baako. Ei, hwan na di abaa bɔ no? Ɔpapa. Ɛdi abaa kɔ ba wɔn ba wɔbɔɔ no dwaara me nso na meyɛ twɔgba adwuma wɔ tɛpa hɔ nom nti wɔbɔɔ no no me ba no amfrɛ me nka nkyerɛ me wɔbɔɔ no dwaara deɛ kyɛ bena no ahimmerɛ bɛyɛ sɛ five mo kɔbɔ six no ɛna me ba no mfrɛ me me nso wɔfrɛ me a wɔtumi di me worɔf sɛ wo kunu sɛ memfrɛ wo na wo ne ne nkasa na me sɛ fa me gyi me kɔ nti wɔfrɛ me no na me sɛ ti ya ne sɛ worɔf no na wodi ba deɛ ndɛ deɛ deɛ asa me meka aduane na ne kasa wɔ ɔsɛ maa ma memfa nsɛm kyerɛ wo Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ. Gya no wanya mfie sɛn? Na ɔyɛ 17. Na 17 na ɔpapa picture no deɛ woma nyi picture nsa wode ɛto bo. Na wadi 17. Ɛna ɔpapa tumi tam abaa. Ah na wada ahomakye. Ɔde bɔɔ no. Na ko akyi. Adɛn na wayɛ dɛn sɛ wagya gallon wɔ nsuo mu kɛkɛ. Wo kunu ɔyɛ boxer anaa wakɔ wrestling pɛn. Nti me ba no ka kyerɛ me benada anwummerɛ na me sɛ ah na wɔbɔɔ wo no ɛyɛ wo sɛn ɔse maa me fam nyinaa ho no mentumi nnom nsuo na aduane mpo. Na mesɛ, ah, na wo, wo, wo papa na wahu sɛ wabɔ wo na wapira? Wɔse, ae. Mase, wanka sɛ ɔde wo bɛkɔ dɔkta? Wɔse, daabi. Na me kyiriba mmiɛnsa no wɔ ayi, dwaben hɔ no. Mafrɛ me nua no ara sɛ nka wɔmbɛfa me ba no nkɔ, na nka adeɛ kye a na meyɛ dɛn? Maba. Mafrɛ me nua no line no ara nkɔ. Ɛna mabɔ mpaeɛ saa. Anadwo one, ayi, 12 to 1, ɛna wɔafrɛ me sɛ me ba no awu. Wo ba no a yɛde abaa bɔɔ no no, akwadaa no afiri mu. Yɛsɛ ɔbrɛ no no, Brihima kɔka kyerɛ ne papa sɛ wɔde no kɔ hospital a wɔni insurance. Nti. Ah, maame, w'asɛm a woka no, to bo na ka ne yie na asɛ wama asɛm no me koraa ayɛ sɛ nsuo ɛnenam fam. Wɔde abaa no bɔɔ ne kɔn no a wo ba no frɛ wɔde sɛn na owuiɛ. Wɔfrɛ me abena no anwummerɛ no. Adeɛ bɛkɛ kokuara no, nnadwo na owuiɛ. Papa no amfa no ankɔ hospital. Ɔka kyerɛɛ no sɛ bi a dada me kɔn yɛ me ya. Ah. Abaa no a ɔde bɔɔ me no ɛyɛ me ya. Wɔntumi num so ɛna kɔn no ahono baabi kata ne biribiara. Na wo ɔka kyerɛ wo sɛ ne kɔn ahono no anammɔn bɛn na wo nso wotui? Baatan yɛ a woagya wo ba hɔ. Wɔkaeɛ no na mewɔ Tɛpa. Na Tɛpa ɛhefa na mowɔ? Ɛhefa na na Tigyane wɔ? Dwaben. Tɛpa ne Dwaben yɛde nna sɛn na ɛba maame? Tɛpa no sɛ mefa kaa bɛduru hanom a Meyɛ kaa kɔduru Dwaben a, menyɛ kaa nkɔ Apim so no, ɔwɔ Dwaben Apim so. Maame. Ɔho. Na mese nka deɛ akyi a, me meboa me ho, me masa no a me ne yɛ adwuma no koraa, wɔmaa me sika sɛ ahomakye no nka menkɔ nkɔfa akwadaa no nkɔ hospital. Akwadaa no firi mu adi sɛn? Ɔfiri mu asɛ six to seven years ni na me ba no wuiɛ. Ɛnti berɛ a ade kye a yɛbɔɔ wo amaneɛ sɛ wawu no, wo kunu kaa sɛn na ɛkyerɛ wo? Wa, wayi, waka kyerɛ ketewa no a aka ho no sɛ wɔpɛ me nama a, mma wɔmfa me ne nama mma wɔn a wɔbɛfrɛ me bɔ me amaneɛ sɛ waku me ba no. Mekɔduru hɔ no, mede su ne me bra no kɔduru hɔ, yɛ sɛ wɔkyekyere yɛn. Hwan na ɛsɛ wɔakyekyere wɔn? Saa na wɔkaeɛ. Yɛ sɛ wɔhu sɛ wɔkuta kredo bi kankye yaa na wɔtum. Ampa, yɛkɔeɛ yɛantumi anyɛ hwee. Me bra, me maame koraa nso baa bɛkaa ho. Yɛantumi anyɛ no hwee. Nti ɛhɔ hene no na yɛ adeɛ nso wantumi. Ɛhɔ hene sɛ akwadaa no wuo no wante aseɛ. Nti wanhunu akwadaa no wuo no paa. Sɛ sɛ wo kunu woda so wae no? Na me ne no gyae. Megyaa no. Hwan na agye w'agyapadeɛ no? Ɛhɔ na mpɛ sɛ wo ba sɛsi a. Wo kunu no afiri mu. Wafiri mu. Wo ba no afiri mu, wo kunu no nso afiri mu. Me ba, ah, me me ba no afiri mu. Me kunu no nso afiri mu. Okay. Na wafiri mu no, me ne no ayɛ kokoo no. Kokoo mi ayi, hodoɔ mmienu. Mhm. Yɛyɛ ne nyinaa wie. Ne ɛso koraa ne yɛte. Nsa na me mefiri ne nkyɛn. Nti mefiri ne nkyɛn na yɛtɔɔ prɔtɔ nso mmienu. Ɛna esi tɛkwa a me dan baako tim. Ɛna baako no nso da hɔ no. Mhm. Ɛsɛ mefiri ne nkyɛn ara na wɔtɔn ayi, wɔtɔn prɔtɔ no baako. Ɛna safi koko no nso wɔkɔtɔn ɔhɔ nso baako. Ɛna wɔwui no nso no mfeɛ mmiɛnsa nie, ɛkɔ 4 years. Sisi abrehima no ɛna ɛte hɔ nom no. Me nso fie bɛyɛ sɛ mfeɛ 2 ne kɔ 3 me meyare, me sisi mebubui koraa guu hɔ nom. Sɛsɛi hwan na ɛregye afuo? Meka sɛ meregyaa wo a ɛnnɛ wobɛkyerɛ asɛm no mu, wo kunu krado no ɔfaeɛ besebeseyɛ no ɛna akyire kɔ san akɔfa asafo abɛbɛyi wo a. Sisi abrehima ɛna agye koko na wɔsɛ wɔne obiara nni de kyɛ. Nti ɛsɛ wɔn kɔ wɔwu yɛ a wɔno no ɛna me ba me ba bɛrima panin na kɔyɛ ayie no. Ɛsɛ wɔn yɛ ayie no wie na. Wo kunu no a wo ne no awareɛ no wuiɛ woankɔ ayie no bi? Mpakyɛ daa. Adɛn ntia? Sɛ ɛyɛ sɛlɛmufoɔ deɛ magyaa no wareɛ no mentumi nkɔ. Afei nso me ba no wuiɛ no wɔka nkyerɛ sɛ mma mensi fie hɔ. Wɔne Ibrahim no pam me mankɔhwɛ me ba no anim. Okay. Wɔn kyekyere no wie na wɔde ne kɔ no na limam no se Me na medii ne baayewa ase nti manhwɛ n'anim anyɛ yie ɛna Limam no ma me kɔɔ wɔn ho sɔre dɛm hɔ kɔhwɛɛ n'anim wɔn di me kɔɔ. Me ba, yɛtie voice bi na yɛtie wie a na mabisa wo nipa ko a wɔkaa saa asɛm no. Abusua, yɛnkɔ na yɛntie nkɔmmɔ ketewaa bi na memmisa maame yi asɛm bi na afei yɛntoa yɛn nkɔmmɔ no so. Yɛntie voice no mmra sisi ara. Ɛna bɛyɛ 28 ɛna ɔno ɔfiri aha. Okay. Ɛna afuo no nso papa no nyɛ baako pɛ ne ne yɛyɛ. Nti yɛ dɔg baako wieɛ na ɔno gyae wareɛ na ɔkɔɛ bɛyɛ 208. 208 no nso ɔsesaa ne ma ne nyinaa kɔɛ. Bɛyɛ 2 weeks. 208. 208, okay. Mepa kyɛ aa. Ɛna ɔsesaa ne ma ne nyinaa kɔɛ. Nti baa saa no nso na me nuanom nyinaa ɔbo yi ara hwim ɛna kaa me ne me papa nko ara na yɛso yɛ dɔ. Ɛna me yɛ so me so yɛgyae kɔtena kurom. Ɔno ara maame ketewa yi aka kyerɛɛ sɛ yɛngyae adɔ no ne yɛnkɔ. Na papa no bɛdi aborɔ. Ɛna mese daabi, ɔma yɛnyɛ. Ɔse da, ɔse yɛngyae na yɛnkɔ na papa no bɛdi aborɔ. Nti ɔne papa no ntɔkwa ntɔkwa saa nti yɛdɔ duru baabi no ɛna ɔbɛburuburu nnua wɔ afuo no mu a ɔtutu bankye no tɔn de wie na ɔburuburu nnua na ɔkɔeɛ. Ɛna nkakra nkakra saa na me so megyae sukuu na me ne papa kakra nkakra ne yɛyɛ a. Okay. Nti papa no yɛ mmerɛ no koraa na ɔma amma. Mefrɛ ɔmo saa sɛ ɔmo mmra ɔso ɔmma. Ɛna mefrɛ ne nuanom ne mma no. Ɛna mefrɛɛ me nso me nuanom no sɛ wɔn mmra. Na papa no sɛ ɔbɛtontɔn nsaase no. Okay. Na ɔni ba biara. Nti wɔn mmra na yɛmpɛ sika mfa mma no na ɔmfa nsa ne ho yareɛ. Wɔn sɛ daabi, papa no ntontɔn. Nti ma saa maame no ne me m'abusuafoɔ no kɔgyinaa one side sɛ wɔmmɛtɔn afuo no nyinaa na mesɛ daabi, memma obiara ntɔn afuo no. Ɛna ɛkɔyɛ ne kɔɔ sirim, yɛkɔyɛ me papa yie no wɔ sirim, ɛna ɛkɔyɛ ntɔkwa ntɔkwa wɔ hɔ saa na mesɛ daabi memma wɔn ntɔn. Ɛna wɔn sɛ saa saa deɛ a yɛnkɔtɔn baako wɔ sahwi, ɛna mesɛ daabi. Ne pii koraa ni hɔ a yɛbɛtɔn fi sɛ moantena mba ama yɛanyɛ yie owu yɛn nso obiara ni hɔ a osii ha na yɛbɛtontɔn agyapadeɛ saa paa deɛ memma kwan ma yɛntɔn. Ɛna ɔno nso ɔde baako sii press ɛna aka 2 years na time no aso ɛna mesɛ 2 years no nso a na maba ne yɛakyɛ 2 years no nso paa na deɛ me meyɛ ho adwuma no paa sɛ yɛbɛkyɛ paa deɛ ɛnyɛ yie saa. Okay. Maame, hwan na ɛkasaeɛ yi? Ibrahima no no. Deɛ ɔkaeɛ wotee? Mpakyɛ ae. Ɔse sɛn? Wɔse me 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 megyae wareɛ no na yɛyɛ afuo baako. Ɛna wɔne ne papa no nso yɛɛ afuo deɛ aka no. Waboa nyɛ nokorɛ da. Wɔn Ibrahima ketekete no a. W'abusuafoɔ, bɛrima no abusua a wɔda mu no, hwan na apart from Ibrahima yi, panyini bɛn na ɛwɔ abusua no mu a wabɔ no amaneɛ a ɔyɛ dansefoɔ sɛ wo ne bɛrima no na ɛbrɛɛ wɔ afuo no ho? Mpakyɛw, wɔn yɛ mmienu ayi. Osmane, ah, ne number koraa mpo mede maa Brai. Okay. Yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ. Baako nso na ma wɔ ha baa me fon adu. Okay. Yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛnya Ibrahim ne Usmani no. Wɔnom na wɔbɛtumi adi ho adanseɛ sɛ ampa wɔn papa te aseɛ no, wo ne no brɛ, ɛfiri sɛ bɛrima deɛ wo ne no brɛ wɔ eh, biribi ho a, ɛtwa sɛ wodi wo brɛ so aba. Wate maseɛ? Aha. Na ampa wokɔbɔɔ dua wɔ afuo no mu? Ne papa ne bɔ me dua. Ɔno na ma me wokasa me mbɔ dua koraa mennim deɛ site bɔ no. Brihim anaa ne ma na ma ne papa ne bɔ me dua. Ɔsɛ wɔ papa kɔkɔ yi maa me me kɔtwa bɔɔdeɛ ɛtu bankye wɔ fuo no. Ɛna wɔ papa busa me nam sɛ daabi deɛ me me kɔkɔ pɛ ma yɛ di nko ara. Ɛna wɔ papa sɛ sɛ ma pɛ aduane ba abɛtɔn na sɛ manka nokorɛ nsuo no ada hɔ no ɛnya me. Ɔno na ma papa bɔ me dua me de me mbɔ dua da. Sɛdeɛ wasi abrɛ akɔdaa ne ho no Ɛɛ, sɛ wo kyɛfa wɔ mu nko ara deɛ a, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛde ma wo. Woate aseɛ? Nti ɛne Ibrahim bɛkasa, ɛne barima baako no ɔka ho no, na deɛ ɛsɛ woɔ no, yɛahwɛ na wo nso wo nsa atumi aka. Woate maseɛ? Nti ka w'akoma to yɛn mmoae, mma biribi anha wo. Woate maseɛ? Nyankopɔn ɛbɛyɛ ama biribi akɔ yie. Ɛɛ, nkɔmmɔ mmiɛnsa ɛna meka mewura hɔ yi, na yɛnti ho kakra na menhwɛ adeɛ Sɛ ɛɛ barima no asɛm no a wɔka no, emu ɔwerɛ mu. Nanso ma menkɔ ne nkyɛn na mebisa no sɛ ɛkwan so ɛte sɛn. Ɛ Ben, na ho te sɛn? Yoo, yɛda Nyankopɔn ase. Pakyɛw mic no yɛmfa mmerɛ no na yɛmmɔ nkɔmmɔ. Ben, ɛdɛn na ɛde wo nam? Mm. Mhm. Mike no mpakyɛ ma ne nkɔ wano. Nti no mentumi hu sɛ aware no mfa sɛ meware a ɛnyina. Saa ho. Nti mpɛ sɛ meba ha na moboa me bia sɛ ɛyɛ spiritual realm sɛ ɛde bɛ na ɛha me ma aware ntumi nyina na nka moatumi aboa me nti ɛno na wode baayɛ. Okay, aware edi kan no ɔbaa bɛn na aware no ware ne berɛ bɛn na ɛyɛ dɛn na egu yɛ? Ɔhɔ no deɛ meware na berɛ kakra bi baeɛ na Na yɛawo mmiɛnsa, ɔbaa baako, barima mmienu. Nti ɛduru berɛ bi na meyɛ adepamuni. Mm. Nti Buronya berɛ na ɔsɔ kɔ ne na eh, ne nana hɔ. Okay. Ɛna meka kyerɛ nso o, ɛsɛ meyɛ adepamuni, meyɛ anadwo dwuma, wokɔ a ha na bɛtumi ahwɛ nkwadaa no nti wɔnyɛ nti ɛna ayɛ dɛ wɔde kɔɔe. Nti ɔkɔ baeɛ no ɔdi bɛyɛ one month. Ada na ɔbaeɛ na ada na ɔka kyerɛ me sɛ wɔnware bio. Mm. Ɛna mebisa sɛ bɔne bɛ na ma dɛn deɛ wayɛ no ɔnka. Na wantumi ankyerɛ mu. Nti bɛyɛ wɔ tam nkyɛn bɛyɛ sɛ one week time no a wɔde ɛde ɛde kɔɔe nti yɛkɔka yɛn wɔ sɛ wɔn bi na aware no ɛde gu yɛ nti okay. nti mi tena hɔ saa bɛyɛ 2 years. 2 years ɔde ɔkɔ ɔde ne ma ne kɔɔyɛ. Dabi na ketewa pa na ɔsɛ ɔde ne kɔ kɔ abusuafoɔ no nti no ɔsɔ akwadaa no sɛ ɔde no kɔ akwadaa no ampene nti na saa akwadaa no saa time no ɔwɔ 1 year bɛ 1 year 8 months. Okay. Nti sɛ Nyame ayɛ adom koraa wɔwie secondary school koraa ama ɛsi na yɛde to hɔ nti mekyerɛ me sa bɛware nso no ayɛ sɛ na deɛ ɔwareeɛ no nso deɛ ɔwaree no foforɔ yi woware no adi sɛn? Ɔno koraa yɛ wɔ bɛyɛ 17 years to 18 years ɔno nso yɛawo mmiɛnsa na yɛ fɔ ɛna baako afiri mu na aka mmiɛnsa. Okay. Nti ayɛ sɛ tem bi ayɛ sɛ kasakasa ntɔkwa no ntɔkwa no ɛyɛ na mente me ho ase. Ha ntina me sɛ meba ebia na yɛ sɛ spiritual realm sɛ ɛde bɛ na ɛha me ma saa aware ne. Na spiritual realm no aseɛ ne sɛn wadarema? Okay, sɛ honhom awadeɛ anaasɛ biribi na ɛma aware no ntumi nkɔ so yi a, ɛsɛ me sɛ meba na mafa mo so na mmoa bi wɔ hɔ a ɛtumi aboa wo oh. na ma bɔkɔɔ. Okay, nti sɛ ɔbaa second one nso ɔnware bi. Oh, ɔnka sɛ ɔtumi nkyɛ sisi ya. Deɛ na ɛde ntɔkwa ne ba? Wasere. Ɛyɛ deɛ na ɛde ba? Oh. Because sɛdeɛ wosi awura spiritual realm awie yi no, ɛfɛ sɛ woba honam mu ne ɛhwɛ honam mu deɛ nam hwɛ adeɛ. Okay, mɛtumi aka sɛ ade bi wɔ hɔ a meka sɛ nteaseɛ ntumi mma yɛ mmienu mo ntɛm. Adeɛ bi te sɛ deɛ yi. Okay, tɛm bi wɔ hɔ a wɔtɔn adeɛ. Okay. Nti ebi a wɔbɛkɔ akɔtɔn adeɛ, ebi a wɔbɛdu fie no. Okay. Ebi a bɛyɛ 8:30. Okay. Ansa na wɔbɛ fie. Ɛna me nso so no meyɛ akuadwuma. Magye ade pa meyɛ akuadwuma. Nti akuadwuma nso so no ɛyɛ den. Mekɔ ara bi a bɛbɛ bɛyɛ sɛ 5:36 na ma bɛ fie. Okay. Na afei na ɔno bɛba bɛyɛ sɛ 8:30 afei na ɔba bɛyɛ aduane no. Tambra mɛdidi ansa na makɔda. Wada. Ɛna meka na ntiaseɛ ɛma nti meka asena adane kasakasa ama yi. Okay. But ɛduru anwummerɛ deɛ biribiara yɛ fine wɔ dɛm. Ɛhɔ deɛ ntɔkwa nim. Ɛhɔ nso Saa ɛdeɛ na ɛma no nkɔ yie saa no. Ɛma ni asere. Nneɛma dabi ntɔkwa deɛ n sɛ ewia ntɔkwa nkwa deɛ na ɛnyɛ asa anadwo deɛ no. Ɛhɛn nti sɛ hɔ ne bibi deɛ na ɛma no nkɔ yie efiri wo anaa. Na efiri ɔbaa no. Ɛyɛ na ɔyɛ dɛ wɔn kwan ni hɔ. Wɔ baabi atena. Na na wɔ sɛn? Yawo nnan baako afiri mu na aka mmiɛnsa. Okay. Wafom no anaa? Ɔwɔ sɛ me ankasa deɛ metumi hu sɛ memfom no deɛ baɛ biribi kɔ so saa no metumi frɛ no ɛtena ase sɛ adɛn nti na wei ɛkɔ saa. Sɛ ebia sɛ mayɛ wo mfomso anaasɛ mayɛ wo biribi koraa mpo no a. Wo yere wɔ de sɛn? Yɛfrɛ no Esther. Esther deɛn? Davon. Esther Davon. Davon. Mm. Okay. Hwɛ camera wei mu ho na ka kyerɛ Esther sɛ ntɔkwa ntɔkwa no a wɔne wo ko no w'ani nnye ho. Onnyae na momfa ɔdɔ ntena. Ka kyerɛ no. Esther Davon. Yes. Ka kyerɛ sɛ ntɔkwa no a ɛkɔ so no mempɛ nti mpɛ sɛ biribiara twa so na yɛmfa ɔdɔ ntena. Mm, okay. Ɛno uh, ana wobɛka. On show love bi kyerɛ no. Uh, ma ne hu sɛ wodɔ no, you know. Dr. Baa, Dr. Baa, Dr. Baa, wo ma me sere a, mɛgye wo do. Mɛgye sere ne sika no afiri hɔ because m'ani abere. Ben, ka biribi kyerɛ Esther. Wiase nyinaa rehwɛ wo. Ka kyerɛ Esther sɛ, Esther, medɔ wo. Enti me yɛnnya ntɔkwa na yɛmfa asomdwoeɛ ntena. Ka kyerɛ no. Ɛne Esther wo nɔ no. Wodɔ no. Na sisi sɛ wopɛ sɛ wogyaa no anaa? Mike no. Dabi, me me mbɔ anim adwene no me nso ho daeɛ koraa sɛ meware ma agyae. Na saa nnwom yi wate da? Show your love, kyerɛ wo dɔ, ma me hu no dɛ, ɔdɔ yɛ dɛ since, ɔdɔ, fa sɔ so ma me, ɔdɔ yɛ dɛ since ko. Mate da deɛ ba ne to no na me ne mu to. Ɛyɛ den. Okay. Yɛ yɛbɛbɔ mmɔden ara na yɛanya Esther, ɔho, na yɛama Esther aba na deɛ ɛsɛ yɛne no ka biara no, yɛne no aka na ntease ayɛ adwuma na wo nso w'ani agye sɛ bɛrima warefo, wate? Mm. Ma mic no nkɔ. Ɛnyɛ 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 sunsun mu asɛm biara. Ɛyɛ ɛyɛ nteaseɛ awareɛ no obiara wɔ ne deɛ a wɔrehyia. Wate aseɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a ɛtumi bu careful saa na akɔgyina konkoɔ bi so. Ɛyi firi so deɛ ɛne ɛyɛ dɛ pɔpɔpɔpɔ. Wate. Nti ɛbɛma marriage counselors ne no akasa. Anaa wowɔ biribi foforɔ ka? Mic no deɛ ɛno mu na wokasa ama no aba o. Wompɛ sɛ ɛbɛkɔ mu. Don't worry, don't worry, ɛno deɛ. Yɛbɛma no aba, don't worry, ka wakoma to yam, wate? Ae, ka wakoma to yam na biribiara bɛyɛ kama. Medɔfo, eh, woyɛ bɛrima anaasɛ ɔbaa na pimples ɛhaw paa anaasɛ sɛ nsansaa obi wɔ hɔnom a wahyɛvi awie no na abɛgu ne ho bebree fanbɔe nsansaa mfata wo. Woyɛ abaayewa nka w'anim da so paa nanso nsansaa no nti ɛyɛ ama wo wedeɛ asɛe. Mepakyɛw, wei yɛfrɛ no skins. Ɛno nti na mapagya a mede rekyerɛ wo nti edin no ye, ɛyɛ skins. Obi a ɔwɔ saa haw no biara no, wei ɛyɛ lotion. Wo deɛ ara ne sɛ wode wo nsa anaa asaawa bi bɛbɔ mu na ade afefɛfa baabi a nsaansaa no nyinaa wɔ. Yɛfrɛ biribi ingrown hairs. Ɛno no, ɛba saa a, ɛma wonya, ɛfrɛ no sɛ acne. Enwi no ntumi mpue abɔnten nti wobɛhu sɛ ahonhono hɔnom ama no asoa. Wei na mekamfo na mede ama wo. Woduru dwa so a, bisa sɛ wopɛ Skins. Ɛyɛ kamakama paa. Ɛno nti woduru NA Pharmacy wɔ Pataase a, wobɛnya bi wɔ hɔnom atɔ. Love Life Pharmacy wɔ Santase Runabout, ɛhɔ nso wobɛnya bi wɔ hɔ atɔ. Gopens Pharmacy, Bantama, Costa Pharmacy, Kejetia hɔ, wobɛnya bi atɔ. Panacea branches no nyinaa no, wobɛnya bi atɔ. Baabianifoɔ, wɔnom kɔ Graha Pharmacy a, wɔnom bɛnya bi wɔ hɔ. Kinako, Sunyanifoɔ kɔ Green Light Pharmacy a wɔn bɛnya bi. Ɔboase woduru Androp Pharmaceutical a wobɛnya bi wɔ hɔ. Samarin Pharmacy wobɛnya bi. Na Asante Bɛkwae nso so wɔnom kɔ Fɔdwoɔ Pharmacy ɛne Eric V Pharmacy ɛno deɛ ɛwɔ Anwea Nkwanta hɔ nom ara. Ebia na wopɛ nkyerɛmu foforɔ bi anaa nso sɛ ɛɛ wopɛ sɛ wo nso wobɛtu bi na akɔkɔtɔn a, mesrɛ wo aduro yi ɛyɛ kamakama paa. Number no ɛyɛ 0241 820270. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0504 485984 ɛyɛ skins mesrɛ wo. Ɛbɛboa wo yie, ɛno nti pɛ akyiri akwan ansa na nneɛma akɔ akyi de ama wo. Flora Kids Diaper deɛ, wonim sɛ ɛyɛ kama. Baatan no agye atom sɛ wode bɔ abɔfra no a, ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no dumienu. Ɛba saa a, baatan w'asom tumi dwo wo ma wotumi da nnahɔɔ kamakama pa ara. Ɛno nti, pɛ bi na fa bɔ w'abɔfra no. Flora Tissues nso na yɛn nyinaa yɛka sɛ ɛyɛ kama. Ketewaa bi na ɛhyɛ wo pɛɛse mu na wode eyi w'akyea kɔ supermarket. Baabi a wonam biara no, wobɛtumi anya bi atɔ. Na mmom wopɛ no dodoɔ atu deɛ a, na wɔfrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso woagye wo deɛ kamakama paa. Bonva Stores se yɛkɔ Bono, yɛkɔ Turkey, yɛkɔ USA, yɛkɔ UK, wɔde nsaanodwumafoɔ no nyinaa kɔ Dubai ne adeɛ. Nanso berɛ yi mu deɛ, Yɛwɔ adze oye Ghana wɔatse aseɛ ntsi yɛkɔ Bono ɛyɛ Bono experience 2025 yɛwura Bono deɛ a na yɛkɔ Boten caves and mountains na afei yɛkɔ Fiema sanctuary yɛkɔ Kintampo waterfalls w'aduane a wobɛdie ne wo kaa sika bibiara no yɛgye wo 500 Ghana cedis da no nonum pɛpɛpɛ ne yɛkɔ mesrɛ Kumase ɛna yɛwɔ yɛwɔ Ayigya Ecocent road no so hɔ a yɛbɛn Victory Baptist Asɔredan no. Frɛ yɛn yɛn number no na yɛn reserve seat no bi mma wo. Number no yɛ 0531 090068. Wobɛtumi nso afrɛ yɛn wɔ 0261 671 686 na bɛka yɛn ho na yɛnkɔ bono. Promaxidor sɛ menka nkyerɛ wo sɛ Trisco ɛyɛ chocolate papapa, ɛyɛ energy food drink a nnuane nnuro ahyɛ mu ma. Wonya 2 Ghana cedis a, wobɛtumi ne w'abusua atwa bi na wo nso wode ahwɛ wo how far. Mesrɛ wo, B vitamins no wom, vitamin C, D, iron, ne nea ɛkeka ho no nyinaa. Yɛwɔ 20 gram sachet, 400 gram, 400 gram sachet, fa kyɛ me, ɛna 400 gram a ɛno ɛwɔ tin mu. Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho, ɛno nti ɛyɛ ɛma abusua no nyinaa. Yɛn nyinaa yɛbɛtumi de bi atwa yɛn anum na afei aboa yɛn. Wo dompe na abuo, mesrɛ wo, yɛwɔ baabi a wobɛkora ɛbɛka asie. Yadeɛ bɛn na ɛreteetee woɔ, kotodwe no anaa deɛn? Dɔkta Baa, watena ase. Yɛnkɔ Baa Kyɛmfoɔ nkyɛn na yɛne no nni nkɔmmɔ. Dɔk, ɛnɛ woasere saa nti mɛtew five minutes o. Mesoro te koraa te. Okay, Dɔk, fa yɛ to ɛ. Yo, me nua ba, Nyankopɔn nhyira mo paa. Ha nso ayɛ fɛ paa. Na deɛ metwa picture paa. Okay. Yɛde yɛn nkyia kɛseɛ ɛbɛfiri Dr. Baa asoɛyɛ ɛde ama yɛahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Da biara ne da nyinaa no, yɛbɛtena ase sei a, ɛyɛ a na yɛrekaakae nnipa bebree ama wɔahunu sɛ dadeɛ bi wɔ hɔ na ɛte wo so na wonhyia anaa aduru a, na ayɛ wo dadwene kɔdaanna, na afei adane wo sɛ obi na ɛde ato wo so, adane wo sɛ ɛyɛ koankorɔ. Ɛno na Dɔkta Baa se aberɛ ne aberɛ nyinaa mmɛtena ase na yɛmma wɔnte aseɛ sɛ yadeɛ biara wɔ n'aduro, na wonya hyia n'aduro a, saa yadeɛ no kɔ ntɛm. Ɛno nti ɔde yadeɛ bi a ɛwɔ wiase a ɛwɔ nipa dasani ho no aduro abɛdua n'asoɛeɛ hɔ a ɛwɔ sɛ woba na wo nso yɛhwɛ nipadua no yɛfiri wo hwɛ na yɛhu saa yadeɛ no a woka no sɛ ɛyɛ no anaa ɛyɛ ade foforɔ a, yɛyi aduro no yɛde ma wo a na afei wo nso wo ho atɔ wo. Enti nnɛ wobɛgye nɔmba a yɛde di dwuma wɔ yɛn asoɛeɛ hɔ na afei wode w'ani akyerɛ Dɔkta Ban hɔ na yɛahwɛ wo ama yadeɛ no afiri wo mu ama wo nso woanya wo fawohodie. Yɛn nɔmba no yɛ 0244 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 ɛna ɛwɔ 0244 0244 08 08 34 34 82 82. Ɛno yɛ nɔmba a wode bɛhwehwɛ Dɔkta Baa akyira kwan. Sɛ Dɔkta Baa wopɛ baabi a yɛwɔ a, yɛ hospital no wɔ a, yɛwɔ Kumase ne Nkran. Nanso Kumase deɛ, yɛwɔ Atonsu Agogo. Aban hospital no a ɛsi Atonsu Agogo no, n'akyi na Dɔkta Baa yɛn yɛwɔ. Ɛna afei Nkran nso, yɛwɔ Spintex Road, AT Junction. Ɛhɔ nso wobɛhu Dɔkta Baa wɔ hɔ a wobɛba ame ahwɛ wɔ. Ɛnnɛ awia yi, da bi yɛdi nkɔmmɔ ɛfa dompe ne kasɛɛ ho. Na ɛyɛ nnipa nteaseɛ sɛ nnipa biara no wonyini kɔ anim a, ɛyɛ deɛn ara wo nkasɛɛ ne wo dompe no ɛho bɛte kyema anaa ɛho bɛwewe kakra ama woate yaw ne amaneɛ wɔ dompe no mu. Na ɛyɛ adeɛ bi a ɛrekɔ so wɔ yɛn abrabɔ mu sɛ Obi nyini duru baabi na sɛ mfie no kɔ n'anim kakra na ɔyɛ complain bi sɛ ne nipadua anaa ne dompe mu anaa ne wedeɛ no mu yɛ ne ya tutu no a, deɛ nnipa bebree taa ka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ nyini, ɛyɛ nyini. But deɛ wɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ nyini no, sɛ nyini no wobɛnyini akɔto obi. Nyankopɔn ama obiara sɛ ɔmmɛnyini nkɔ n'anim ara nkɔte yaw kɔpem sɛ sɛbe ɔbɛfiri asase so. Daabi. Aduro na ɛyɛ a na nnipa bebree nhia, nhyiaeɛ. Ɛno nti na ɛma obi nyini kɔ n'anim a na afei ɔrekompleni sɛ ne nipaduam yɛ no ya, nanso yennya aduro bi mfa ma no nti, na afei ama ne ho abɛyɛ nnipa bebree ahi sɛ ɛyɛ nyini. Ɛnnɛ Dɔkta Baase yɛnni nkɔmmɔ nka nkyerɛ wo sɛ wo maame no a ɔte fie no a wanyini, wo papa no a ɔte fie a wanyini a ne nipadua mu tutu no a mode no akyini abrɛ afei deɛ ama mo aba mu abu sɛ ɛyɛ nyini no, ɔma woate aseɛ sɛ ɔde aduro de ahaban bi aba a wayɛ ama mpanimfoɔ, obi a ɔfiri 50 rekɔ biara no, wo ba no yɛ wo nipadua mu sɛbe ɛna ɛtutu wɔ ɛma wo brɛ yɛ wote yaw anaa wote pains bi wɔ nipadua no mu a, yɛde saa aduro no ka nipadua no a, ɛyɛ ahaban no ara bi a, wobɛhu sɛ nipadua no, baabi biara a awe ama yaw rekɔ so wɔ nipadua no mu no, na ne nyinaa afiri wo nipadua mu, na afei wo nso wo ho atɔ wo. Enti nnɛ, asɛm yi a mereka yi, mmɛfrɛ me mmɛka nkyerɛ me sɛ wobɛnya bi atɔ wɔ he. Daabi, maame, papa, me nuabaa, wonnya yɛn aduro ntɔ wɔ beaeɛ biara, ɛfiri sɛ yɛpɛ sɛ nipadua no ba, na afei yɛde no fa mfidie mu, na afei yɛhwɛ yadeɛ pɔtee koro a ɛredi nipadua no nya ama nnɛ ɔrete pains anaa ɔrete yaw no, na afei yɛde ahaban no aka no ama ne nipadua mu adwo no ama mo nso moanya mo asomdwoeɛ. Firi sɛ wo maame anaa panin bi yade paa na sɛ wo ankasa wonya adupa ma na wo a wohwɛ no no wonnya w'asomdwoeɛ da. Enti Dɔkta Baase montutu anamɔn na momfa mo ani nkyerɛ yɛasoɛeɛ hɔ baabi a ɛwɔ biara no, woba bɛduru hɔ a yɛbɛboa ama wo nua no, wo maame no, wo papa no a yaw anaasɛ ne nipadua ɔrebrɛ no, yɛasa no yadeɛ ama ne ho atɔ no. Ɛnnɛ awia ne yɛdi nkɔmmɔ ne yɛka kyerɛ wo sɛ yɛn yɛreka kasɛɛ anaa yɛreka dompe a, yɛnim kwan bebree a yɛyɛ no. Enti sɛbe wonya nkwanhyia ma wo dompe mu bu ɛnnɛ a yɛrekasa yi a, ɛmfa wo ho nkɔtoto obiara so, ɛmfa wo ho nkɔtoto edin bi a sɛbe yɛabobɔbɔ no dadaada nanso ɛnsa yadeɛ biara no, ɛmfa wo ho nkɔto so. Sɛdeɛ wo nan mu anaa wo nsam dompe bu a, ɛwɔ sɛ wohwɛ nnipa a wɔbɛtumi de ato ama wo. Nnansa yi aberanteɛ bi akɔbɔ bɔɔl, ɔbaeɛ hɔ koraa. Ɔkɔ ɛkɔ bosome ni, ɛhyɛ nnan, ne ka sɛ ɔkɔtwa ɛkyɛ sɛ ɛnyɛɛ n'adwene koraa sɛ ɛkɔtoa, afei na ɔde aba Dɔkta Baa hɔ. Enti ade no ɛsi ntɛm a wode baeɛ a, anka bosome no a woadie no, nka woka sɛ atoa wɔ Dɔkta Baa hɔ. Enti obi a wanya nkwanhyia ama ne dompe mu abuo, ebia yɛreka nkwanhyia, obi adwene yɛ sɛ ɛyɛ kaa, daabi, wo dan mu koraa no wote hwe a na wopira ɛyɛ nkwanhyia. Afuo mu na akɔ ɛyɛ a ɛyɛ nkwanhyia. Enti baabi a woanya nkwanhyia ama no aka wo ho baabi dompe biara no, fa bra na dɔkta baa yɛn yɛmfa ahaban nni dwuma wɔ dompe no so. Na obi a ne dompe mu abuo bi a wabue hɔ biara no, asɛm wei a mereka yi wonim. Anadwo duru ne ɛkyekyere wo dompe no mu awa, woawo te sɛ ahaban ne dompe no redi asie rekeka si ani. Enti ahaban no ano ɔden na ano ɔhye sɛ ɛbɛsa wo nipadua, wo dompe a abuo ama no agyina yie ama wo nso wo ho atɔ wo. Enti nnɛ awia yi a yɛredi nkɔmmɔ yi, ebia woate a na ebia woabu nnua agu w'aso mu a ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, Ebia na wo ba bi kɔɔ sukuu, ne nsa akɔwɔ hɔ ama emu abu a. Esiane sɛ akwadaa nni dɛm, na akwadaa deɛ, sɛbe yɛse ɔnni dɛm no, sɛ woanhwɛ akwadaa no baabi pa a, ɔbɛtumi adi dɛm. Firi sɛ yɛnim nkwadaa bebree a wɔn nsam kɔwɔɔ hɔ a ɛbuiɛ a wɔannya toafoɔ a ɛnnɛ wɔn nsa sensɛn wɔn ho a wɔde anyini. Enti wompɛ sɛ wobɛdi dɛm, na apɛ sɛ wo dompe anaa wo kasɛɛ no toa ntɛm a, ɛyɛ Dɔkta Baa asoɛeɛ a na wode bɛba. Ɛnnɛ awia yi yɛredi nkɔmmɔ, ɛyɛ nkasɛɛ nko a. Hwɛ obi akyi kasɛɛ berɛmo no, Ɔkɔfa a ɛnam sikasɛm ne adwumaden nti, wakɔtam bɔtɔ bi a daa ne da nyinaa ɔde to n'akyi. Ama nnɛ, n'akyi kasɛɛ no, ɔgye ne ho annye. Ogyina hɔ koraa na ama n'ani so kura akyini no esiane sɛ wanya yaw anaa wate pains bi wɔ n'akyi kasɛɛ mu. Obi, wadeda ɛda mpa bi so ama nnɛ, wanya haw wɔ n'akyi kasɛɛ. Obi, nnyinaho bi ne nnoɔma bi a wɔreyɛ nti, sɛbe ama nnɛ, n'akyi kasɛɛ no, adagyeɛ nnim. Ɛyɛ yaw nko ara na wɔreteɛ. Ɛno na Dɔkta Baa se, Yɛn na yɛnim kwan a ɛfa so a wɔ spinal cord no yɛde ahaban toto so ma baabi a mfomsoɔ ne ɔhaw aba biara no ahaban no kɔhyehyɛ no no nti. Woba na sɛ w'akyi kasɛɛ no sɛbe ɛmu abiebie anaa awewe ama wo fa koro akyea anaa ama wo mu ako a wontumi ntene wo mu a, yɛn yɛde ahaban bɛsiesie nipadua no ama ɔhaw ne amaneɛ bi a ɛnnɛ sɛbe ama ɛnnɛ woabubu agu fam koraa a wontumi nsɔre nante no na ahaban no akɔpagya wo ama woatumi asɔre anante. Enti nnɛ, obi a n'akyi kasɛɛ brɛmo yɛ ne spinal cord no yɛ no ya no, ɛno nso yɛ Dɔkta Baa asoɛeɛ hɔ na wode bɛba. Awia me ne wo di nkɔmmɔ a ne yɛka sisi yadeɛ asɛm. Obi wɔ hɔ a ne waist no anaa ne sisi no yɛ no ya paa. Ebia ne to bi kɔpem fam ma ɛnnɛ ɔte yaw paa. Obi wɔ hɔ nso a ɛyɛ ntenaseɛ bi na akɔfa saa pains no abrɛ ne sisi no a, Ɛno na yɛreka kyerɛ wo sɛ Dɔkta Baa wɔ ahaban a sɛbe yɛde di nipadua mu dwuma, yɛde wura nipadua mu ma yaw biara ne ɔhaw ne amaneɛ firi no so. Enti wote hɔ na woretie me seesei yi a, na ebi a wo waist no anaa wo sisi no ana yaw aba mu, ɛyɛ wo ya abubu agu fam a, bra Dɔkta Baa so ɛyɛ hɔ na ɛno yɛnhwɛ wo mma sisi yadeɛ no mfiri wo so. Obi a ne kotodwe yɛ no ya, ɛtutu no, ɛteetee no. Obi poma a ɛkuta no pɛɛ, ɛkyɛɛ kuro yi nso nanteɛ koraa wɔntumi mfa nnante bi. Ɛdeɛn na ɛha woɔ? Ɛdeɛn na ɛreteetee wo wɔ wo kotodwe mu a sɛbe woatena ase ara ma nnɛ ama woaka fam? Dɔkta Baa se wotu anamɔn de wo kotodwe ba Dɔkta Baa hɔ a, sɛ biribi na ɛbɔɔ soɔ, sɛ yadeɛ na ama no aba mu, ne nyinaa no yɛ ho ahaban a yɛde bɛkyekyere ama kotodwe no agyina kama ama yaw biara afiri wo so ama wo nso wo ho atɔ wo. Enti awia yi, obi kotodwe resu kekrakekra, wɔnam a na esu. Maame baako baeɛ, ɔse, Me ba, ayɛ me saa ma ɛnnɛ me nan akye o. Na ahwɛ sɛdeɛ ne nan baako asi akye akɔbɔ baako mu a, na kyerɛ sɛ ayɛ ahomete. Nanso mmerɛ a ɔnyaa gyidie a ɔde aba Dɔkta Ban hɔ no, yɛde ahaban bɛsiesie ne nan no a kotodwe no ama no akye ano ama no atene. Ɛnnɛ obi ba abɔ dam, wanya adwenemhaw, ɔmfa no mmra Dɔkta Ban hɔ. Ɛyɛ ahaban. Ɛtwerɛ yadeɛ ɛreteetee nnipa bebree. Ɛnɛ twerɛ nti obi ntumi nfa ne ba koraa nkɔ baabi a ɛno nso yɛ Dɔkta Baa asoɛeɛ hɔ na wobɛtumi aba. Enti nnɛ nkɔmmɔ a yɛredie nyinaa a yɛreka kyerɛ wo no, ɛnyɛ adeɛ bi a ebia ɛfiri baabi na yɛde aba o, ɛyɛ ahaban no a ɛgu yɛn nkurom ne yɛn nkuraaseɛ no, ɛno ara na Dɔkta Baa wɔ ho nimdeɛ a ɛnnɛ watete a ɛnnɛ obi ba sɛ wɔtwa no yɛde ahaban no ma no a, ɛtwerɛ no na afiri ne so. Ɛnnɛ kɔmpɔ na ɛwu obi so na ɛteetee no a, ɛnnɛ ɔba dɔkta baa hɔ a, yɛde ahaban no bi ka no a, na kɔmpɔ no a ɛhyehyɛhyɛ ne ho no, na afiri ne so ama ɔno nso anya no fawohodie. Enti yɛde kasa no nyinaa aba awieeɛ ɛnnɛ awia yi. Yɛde akyiri akwan no bɛkyerɛ wo, nanso deɛ ɛhia sɛ fata yɛ dɔkta baa nɔmba no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛammɔ wo yadeɛ so a wobɛtumi afrɛ na yɛn nso yɛne wo adi dwuma ama wo nso wo yadeɛ akɔ. Ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 ɛne ɛwɔ 0244 0244 08 08 34 34 82. 82. Dr. Baa wɔ Kumasi Atonsu Ago Aban Hospital n'akyi. Okay. Ana Nkran nso wobɛhwɛ ɛwɔ Spintex Road 18 junction hɔ, ɛhɔ nso wobɛhu Dr. Baa wɔ hɔ. Awia yɛadi nkɔmmɔ akasa awie. Deɛ ɛsɛ fata ne sɛ Wode wo yadeɛ ɛbɛba baa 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 baa. Me nua baa Nyankopɔn nhyira mo. Ae, Nyarewa nyina wankɔ bɛdwa. deɛ a na kyerɛ sɛ wayera koraa no no. Abusua, eh, aha ɛna yɛde wo sie, yɛtwa yɛn ho kakra bi na yɛgye nkratoɔ kakra na yɛkɔ ba a yɛbɛgye abadwafoɔ adwenkyerɛ na afei yɛakɔ ahoma no so. Wo nso wo deɛ no yɛbɛgye, yɛntwa yɛn ho mmra sisi ara. Nhyira 104.5 FM. Akosua, tɔn nneɛma yi na yɛnkɔ mmra. Ɛweɛ na waka mate me dɔfo a wotie me atiefoɔ obiara mfa n'aso mfɛm me. Sɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa send sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma me nkyɛk na me. nka ho a yɛmma no nwu. Nkɔmmɔ yɛ na yɛnkɔ. Ne tiatia mu sɛ maware no ayɛ me ho adeɛ na ɔmaa me tuu susu sii dan sii ne plot so ɛna awareɛ no agu. Na awareɛ no agu no ɛsɛ sɛ meka. Explore the Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboo na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wode cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsuaa adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market na ɛnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a kɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges a ɛwɔ mu ne sɛ, woahu sɛ adeɛ biara a wobɛyɛ aseɛ biara no, womfa no easy. Kurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bɛbie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'anigyeɛ kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no, na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Na Awurade adom mpaebɔ ara mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu obue kwan maa me a ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no bɛka sɛ ɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛn ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wo nsam koraa na wɔ sɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛn ɛtumi ba. But deɛ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no, yɛ adwuma wɔ no ade car no kɔ a yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na Na mekɔ deɛ a na mekɔ evangelist hɔ. Evangelist. Na ho te sɛ. You look good in your blue shirt. Oh, God bless you. Huh? Yeah, it's nice for you to say to me. What's it? It's nice for you to say to me. Yo, nkɔmɔ a yɛde yɛn kɔ yi. Yeah, Nana Hema, Nyankopɔn nhyira wate. Awurade ma onyi nkyɛ. Piaw. Nana Hema, yɛbrɛ nti mɛka baako pɛ. Okay. Maame no a ne ba 13 years anyem no no. Ntie me yie paa. Mfomsoɔ no nyinaa firi no. Okay. Mfomsoɔ no nyinaa firi maame. Adɛn ntia? Thank you. Ne nyinaa no sɛ Nana Hema, wo nte baabi yie. Wote dodɔprapra mu. Obi pɛ baabi atena. Wo na wodi n'anim. Nnipa bebree taa yɛ saa mistake no. Metaa ka asɛm bi sɛ wosi wo fie, wo nua koraa pɛ baabi atena na ɛdan da fie hɔ ɛma no. Ma ne sika ma no nkɔ nkɔ handbag baabi. W'asɔle ba, wo adamfo ɔpɛ baabi atena, efie hɔ, ɛdan da hɔ. Ɛmfa ne ma hɔ. Nipa ɔbɛn wo no, yɛfa no so nya wo paa. Hɔhoɔ bɛn wo a, w'ani da hɔ yie. Sɛ hɔhoɔ bɛn wo a, w'ani da hɔ. Ba ɛnya bɛba sɛ wo nua, w'adamfo, w'asɔre ba bi bɛbɛn wo a, yɛ ana wosan wɔ ahodasoɔ sɛ ɔntumi nyi wo bɔne. Saa ɛhɔ na bɔne nso firi ba paa. Maame no tie no yie. Na ɛno kasa mu nyinaa ne sɛ, ah, medɔ wɔn na mehu wɔn mmɔbɔ, ɛna gya meyɛ baatan na mekɔsrɛ baabi ɛbɛtena nti me ba koraa tumi kɔ wɔn hɔ. Ɔn baabi akɔfa aba. Ɔn sɛ hɔhoɔ koraa ntumi nyɛ wo saa. Number two, ɔba 13 years, 13 years. Ɛwɔ mu sɛ yɛ na amanfoɔ ata ka nkwadaa no yɛ nkwadaa bɔne, nkwadaa no yɛ nkwadaa bɔne. Mama mete aseɛ saa, ba nkwadaa no bɔne yɛ no ɛwɔ mu 20%, batanfoɔ bɔne no yɛ 80%. Hwɛ, akwadaa biara ni choice. Akwadaa ɔka kyɛn sɛ tena ha, ɔbɛtena. Wohwɛ maame no ne ne ba no a, wotumi sɛ maame no ɔni control, ɔntumi control ne ba. Wohwɛ akwadaa no ne de wɔsi ne maame no ɛyɛ deɛ ne ɛkɔ ba nyinaa. Sɛ maame baatan, wankasa koraa no category na wode firi ba no ɛnyɛ. Akwadaa baako bi a obi anko ne ne maame ɛne papa. At the same time, wo ba baeɛ a, wotumi gya no hɔ sɛ ana wɔkɔ ɛne obi bɛrima wopa ne me ba bɛrima wopie no wama na meda koraa mepɛ because wokɔ bɔ away na aba wokɔ a wokɔ nyem na wode aba. But akwadaa baa deɛ ɛsɛ ohunu sɛ baa deɛ yɛn yɛ agya no because ɛkɔ ada ne ho obi bɛtumi afa ne ho ayɛ dɛn adi ne bɔne. Wote ma sɛ wɔn sɛ ɔbaa 30 yɛ akwadaa deɛ n'anim agu ase o, but wo maame no w'anim agu ase ankasa. Ɛmma nipa kwan ma ɔmo mmɛn o. Ama tie, ɛwɔ nipa bebree tiri mu sɛ ahummɔbɔ ahummɔbɔ. Mepakyɛw, Nana Ahema, yɛwɔ gyimii ahummɔbɔ. Excuse me, excuse my language. Yɛwɔ gyimii ahummɔbɔ. Ɛne ɛwɔ da. No! Obi koraa tumi, obi bɛpɛ bosea te sɛ deɛ mebɛbɔ bosea. Ɛtumi yɛ wo mmɔbɔ ama wo mmom saa kɔpɛ bosea de brɛ me. Ɛyɛ fɛ, yɛfrɛ no gyimi ahummɔbɔ. Ade no wonni, maame baabi akɔ atena no mennya mma wo. Na mpo no sɛ wote fie na sɛ wo ne amanfoɔ na ɛte fie compound house a, wo mma mmaa yɛ ahwɛ wɔn yie. Mɛnnye wɔn a wɔwɔ ni, me menye nipa ni. Nokorɛ ni, mepɛ nipa asɛm, medɔ nipa, but mennye me ho nni koraa na magye wo ayɛ dɛn adi. Okay, ɛyɛ. Eh, nipa deɛ, nipa gyidie deɛ ɛnyɛ sɛdeɛ woka no. Wode nipa di a wobɛwu ntɛm. Gyidie borɔfo yɛ dɛn? Yɛfrɛ no faithfulness. Gyidie borɔfo yɛ dɛn? Faithfulness. Ɛyɛ dɛn? Faithfulness. Faithfulness anaa faith? Huh? Ɛyɛ faith anaa faithfulness? Faithfulness. Ɛyɛ deɛ? Ɛyɛ faith. Faith. Faithfulness. Ɛyɛ mama yɛn kɔ yi na nkɔmɔ yi deɛ wɔn sɛ ɔka. Mm. Yɛde Nyankopɔn ase. Mm. Mehwɛ akwadaa no keesi no a ɔho. Okay. Edu mmerɛ bi a ahummɔborɔ asɛm a yɛreka no, mm. mehunu maame no ne mfomso a wayɛ. Okay. Edu mmerɛ bi a nkwadaa no ma yɛyɛ agyimifoɔ. Mm. Ɛfiri sɛ wɔannye no wɔ fie hɔ o, ɔkɔpɛɛ baabi na ɛmaa wɔn. Ɛna ɔse na akwadaa ne nana bɛrima wɔ hɔ, ne nana baa wɔ hɔ. Nti onim sɛ akwadaa no kɔ hɔ anka bɔne nnim. Saa deɛ wɔ ebi esi me fie. Hmm. Okay. Yɛn yɛ nim sɛ akwadaa no kɔ yɛ nana hɔ, ne nana hɔ. Ɔnana nso nim sɛ ɔwɔ yɛ hɔ. Yɛn ho yɛn asɛ. Ɔhyɛ mfimfini. The same age sɛ yɛ. Wow. Hmm. The same age sɛ yɛ a. Enti na ɛduru mmerɛ bi a nkwadaa no ma yɛdane nkwaseafoɔ. Woahwɛ a wonnwene bɔne da sɛ wo ho amma wo ho so paa ɛfiri sɛ na wannwene da sɛ akwadaa no koraa boy ɔbɛtumi ayɛ saa. Ɛna ɛduru mmerɛ bi nso so a adeɛ a ɛyɛ a na ɛwɔ mu a ɛha adwene yɛ ahokyerɛ. Ɛna sɛ ɔbaa ne mmarima mmiɛnsa wo wei nko wei nko a ɛnyɛ ne suban a ɛnyɛ ntira. Akwanhyia tumi ba. Ɔnso ɔkyerɛkyerɛ mu ara ma yɛhu sɛ asɛ ne tiri nyɛ bɛrima bi afa na na wabu no kwasea. Ɛno nkyerɛ sɛ ɔnni suban. Ɛyɛ nkwanhyia na wahyia. Nti no, sɛdeɛ akwadaa no nti me mmom deɛ, deɛ mɛka ne sɛ, ɛba foforɔ sei a, ɔnhwɛ a bɛka sɛ wiase nyinaa ebu abɛbɔ wo. Ɔnya aboterɛ. Nipa na ɔnyem no. Ɛyɛ deɛ ɛbɛdu mmerɛ bi no, na wɔn reka sere. Sɛ akwadaa no na wawo abɛtɔ hɔ sisi a, obehu sɛ mfomsoɔ no de aba. By obi nim deɛ akwadaa no reba abɛyɛ. Biribi atumi si wɔ wiase. Okay. All right, lady, eh, fa kakra ka ho na menkɔ ahoma no so. Right, um, deɛ ɔmo nyinaa ka no yɛ, but nsɛ this time I'll go with ɔsɔfo. Mm -hmm. Erm akora no wohwɛ ne age no a Akosua osua osua paa o ɛnɛ mmaatan yɛnte aseɛ sɛ mmɔfra no a yɛwo wɔn no sɛ era no a yɛwɔ mu no ages a ɔbaa de bu ne nsa no ɛba n'anim ɛba n'anim 11 10 na abɔfra Abaayewa, wabu ne nsa. Ɛno nti no, sɛ woyɛ ɔbaatan na sɛ woamma w'ani ankɔ wo mma ho a, definitely saa nneɛma wei they are bound to come. Because at the age of eh, 13 years, ɔnim ne ho so hwɛ. Obi ha bɛtumi adaadaa no at any time biara. Nti woyɛ baatan na wote fie na wohwɛ nhwɛhan, mekɔ ha ba, ɛna mesere ha, ɛna meyɛ sei. Me mengyaa me ba 13 years koraa sɛ Ɔmfiri ɛdan mu mpue nkɔ veranda no I won't do that because menim deɛ ɛnɛ wiase ayɛ hu you cannot trust sɛdeɛ sɔfo ka no ɛngye obiara ndi even at all obi a neighborhood no koraa na afie a wɔn tim no neighbors wɔn nim sɛbi deɛ wa target obi a na adwene bi ɛnam because nkwadaa no bi wɔ hɔ wɔn bɛnyini na wɔn honam no ɛɛ like ɛnyinyini like wo wo ne ne mu deɛ wɔnyini but wohu sɛ honam wɔ ne ho saa na mpɛ sɛ meka eti wɔanhwɛ yɛ abɛka sɛ wɔanyini. Eh, me ba a na wadi 11 years no nofo abobɔ me ɛme nwanwa mehwɛ ne pi eh, mehwɛ nneɛma bebree na mese no ewiase bɛn na sɛ sɛ yɛrekɔ yi nti saa nkoraa wei sɛbi wɔnya ne period a ɔbɛyɛ dɛ koraa hu sɛ mekɔ me ne bɛrima meka ebi koraa asɛ baatan wontetee wo ba wɔ saa kwan no so sɛ biribi sɛ wohu sɛ yɛ a wo ne bɛrima hyia mu a wobɛnyem abɔfra no koraa onim ɔse onim koraa kwan a ɔfa wobusaa ne nsɛm bebree eh, kwan bɛn na ɔfaa so ɔne wo dae na ɔte hɔ onim deɛ ɔka because ɛyɛ sika na ɔde adaadaa no Nti Sika na ɔde adaadaa yeah, no sika na ma. ɔde adaadaa no Okay. nti ɔbaatan deɛ atwa sɛ saa nneɛma wei nyinaa wohu no sɛ ɛyɛ wo ba nti ɔwɔ sɛ age bi wɔ hɔ a yɛngyaagyaa yɛn mma saa. Okay. Ɔhe maame bɛ o. Ɔhu Objection sɛ. overruled. Pakyɛw. Overruled. Meba. 03220 835 818283. Wo nso w'adwenkyerɛ yɛ sɛn? Yɛnkɔ ahoma no so na memfa nea wɔdi kan ne ti ahoma no biom eh, mu biom 03220 835 818283. Mefa deɛ ɔdi kan. Hello? Ma. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ yɛ fi. Pakyɛ Mike ni o mankran so. Mike yɛnkɔ. Ɔhema me dɛ kakra da bi a meka ne sɛ te sɛ na nora ayi nananom ne ayi ɔhema mo baeɛ no yɛmpɛ mmara paa sɛ bɛrima bi kɔfa ɔba akwadaa na sɛ ɔyɛ no saa yɛntwe n'aso asɛ ahemfo no agyae saa nneɛma no nyinaa ma aban aban nso eduru baabi a na sikatua ɛyɛ den a nipa no kuro mu ɛna ɔwɔ kuro no so ɔwɔ no ɔhene ahene kura odi odi kuro wɔ hɔ ti yɛtwe nipa so a ɛbɛsesa afiri ho ɛnyɛ saa yɛka ne yɛgyae ne saa a kɔtɔ ayɛ saa deɛ na bɛsrɛ sɛ me nuaban sɛdeɛ ɛyɛ a wokaeɛ no sukuu no deɛ ɔnkɔ because ɔnyini na ɛmmoa ɛda ase. Mmara no deɛ pii wɔ hɔ nti yɛgu so a yɛtotoɔ. Hello. Hello. Good afternoon. Medafo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Ɔfa nka nso mekasa firi Kɔnɔmo market. Ɔfa yɛn kɔ. Na me nika nkyɛn Mr. Okoni na memmɔ n'aba so wɔ adwuma a ɔne mo yɛ. Me kakra a mɛka ne maame ne ne ba no deɛ. Ɔn sɛ sobo bi a yɛmfa ma maame no because akwadaa no wɔ 13 years na wɔn nso soso. Nti wogyaa no saa bɛrima bi bɛfa no mmerɛ kɔ wɔn ani yɛ dɛn wɔn ani ma ho. Ɔn sɛ atam sɛ mmaa no bebree saa na wɔn yɛ o n'adwuma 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 nko na ɛho hia no. Sɛ ɛbɛduru ayi a wobɛfa ne ho akɔ adwuma no sɛ akwadaa no ɛbɛduru anwummerɛ so abɛda so ɔnnaeɛ. Ɔmaa no n'ani nyɛ dɛn nkɔ akwadaa no ɔno deɛ ne dwa no nko nti ɛbɛsra awofoɔ maa no. Ɔmo mmɔ mmɔden sɛ akwadaa no nya ɛfiri 13 kɔ no a wobɔ mmɔden sɛ ɔbɛmo ani ayɛ dɛn akɔ ne ho. Na sɛ akwadaa yi woka sɛ bɛrima no fa no kora woanhu woanhu no ɛne sɛn? Yɛbɛsrɛ wɔn ɔmo mmoa mmaa no saa kwan na ɛmfa ɔhaw biara anyɛ dɛn ammrɛ nkwadaa no. Nyankopɔn nka ho meda mo ase bye bye. Yɛn nso yɛda ase hello. Kafra mepakyɛw hello. Hello. Medafo mpakyɛw wo din baabi afrɛ yɛ fi. Me din ara ne Kwabena Yeboah mekasa firi Jakubu. Yoo paapa yɛtie wo. Oh me yɛda mo ase abadwafoɔ yɛda mo ase paa ne adwuma mo yɛ. Na yɛate akwadaa no mfie a wadie na bɛrima no nso wanya mfie sɛn? Mfie aduonu. Sɛdeɛ neɛ neɛ bɛrima no de wamakye o. Waso waso mu waso mu da. Na deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ ahokyerɛ yɛ ma akokɔhwedeɛ wura kwesibɔn mu no ebiara no no ahokyerɛ ɛna kɔfa wɔn nyinaa baa ɛfiri sɛ maame no deɛ edi kan no nkwadaa no mmiɛnsa obiara nko ne papa ɛnyɛ ne mfomsoɔ mu na ne bɔne mu ɛna maa ne baeɛ baeɛ ebiara ne sɛ wɔka sɛ nkwadaa no koraa no wɔn papa no wɔmmua wɔn no baako koraa no a sese obiara nye mu no yi ɔkɔ kaeɛ koraa ne papa no afie no ahokyerɛ asɛm yi ara bi a na akɔ akɔfa wɔn nyinaa ba yɛsrɛ sɛ a berɛ bi a wɔma wɔn ani nkɔ nkwadaa no ho ɛma yɛ berɛ a wɔn aduru wɔn mfie bi a wɔn awideɛ no adane no wɔn ma wɔn ani nkɔ wɔn ho paa ma yɛ afei maame no nso yɛsrɛ no ada ɛne wadwenkyerɛ nyankopɔn wo nhyira wo paa yɛmfa foforɔ hello Me maame ne m'aberewa papa bi. Yee, original yɛnkɔ yɛnkɔ. Asomdwe nka no abadwafoɔ sɛ bɛbra mu. Kɔntrata wa ma so bato no kotwi. Ma menhyia me ade bɔs Padiora Hotel wɔ kyɛm. Ɔhema nokwasɛm sɛ sɛ mempɛ aduasa. Da biara me nua Pato ne ɔfa kwata na ɛkyɛ mpɔnkɔ feka sɛ sɛ ɔbɛsua na wama no nso ne mmɔfra ase a sɛdeɛ ɛnyɛ adɔ onyin a wobesu ama no. Ɔ, abɔfra sɛ deɛ ɔnyɛ ade mama sɛ awofoɔ ma wɔn ani kɔ ne ho a, anka ɛnyɛ sɛ nka wakɔ wie saa. Sɛ ɛbɛ sɛ bɛrima ɛɛ mmaa wɔ kurom a, sɛ ɔdaadaa akwadaa a wonya 18 good years na ade wadwene bi ti naa ne ne da a, sɛ deɛ mmara di mu, because wo wadwene mu ka kɔ deɛ dɔ kyɛ akwadaa no. Nti mɛsrɛ sɛ, wei deɛ ma ɛka me nko ama Mose mmara ndi mma kurom ha, na ebi anka kya mpɔbɔfo mɛmpa ma yɛnka asefoɔ sika mma wɔn. Bɛrima bi abɛyɛ saa deɛ na nka de bɛrima no pɛ yi atwa so ahu na afiri hɔ ate ɛde ase fi Nigeria makra o. Okay, abusua, sɛ dɔm mmiɛnsa wɔ na wɔahu yɛn wɔ Adom TV a na yɛne mo adi nkra ɛno no. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena dɔnko pɛpɛpɛpɛpɛ ɔbrɛ dwumadi yi yɛbɛsan aba ne abɛso mo so mpa. Me din ɛde Ɔhemmaa Abenewa, badwafoɔ nyinaa yɛka sɛ yɛda mo ase. Awurade ɔnka mo ho. Kyena Yɛbɛsan ahyia. Yɛtoa so kakra wɔ hanom sei. Ma mensan nkɔ ahoma no so biom na memfa nea wɔdi hɔ. Um, hello? Hello? Wadaroma, mesrɛ sɛ wofrɛ me a na wafiri wafidie no ho ama me. Hello? Kafra. Hello. Hello. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ yɛ fi. Mpakyɛ fɛ me Nana Adjei mekasa firi Abuakwa. Yoo Nana mpakyɛ yɛ tie o. Mepakyɛw bɛɛma na ɔse ɔware ɔbaa bi a na ɔne no agyae no mepakyɛw na mepɛ sɛ mebisa sɛ na bɛɛma no ne bɛɛma no emu ɔden deɛ. Ɛno deɛ mɛ mebisa a wanka pakyɛw. Because ɛno hia paa ebia ɛno koraa na ebi nnya na ma ɔne ɔbaa bi atena na ayɛ basaa no because aware ntɔkwa ntɔkwa wom biara ɛtaa firi saa meda mo ase. Okay, yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello, ɔhemmaa papa bi. Medafo wo din, baabi a frɛ yɛ fie o. Nana Mpɔnsa tea ɔtɔ so mmienu ni o, Asante Akyem Kurofa. Yo, Nana wada ama yɛtie o. Meda mo ase bɔ m'aba so. Na mekyia me wura Nana Daso Frimpong. Na me deɛ kakra a meka no sɛ akwadaa ketewa no a obi akɔ akɔnyinsɛn no no, yɛmfa sobɔ no kɛseɛ nyinaa mmɔ ne maame no. Esiane sɛ ahokyerɛ deɛ, ɛwɔ obiara so, hwan na ɛse ɔsɛ ɔno deɛ ne ho atɔ no? Nso no, yɛma yɛn ani kɔ yɛn mma ho, titiriw mmaayewa no a ɛwɔ mu no. Ɔbaa abaayewa a wadi ten years na wotumi gyaagyaa no sɛ ɔnkɔ baabi nkɔdi agorɔ, ɔno nko ara, panin biara nka ne ho, na da biara na ɔkɔ, da biara na wagyaa na ɔkɔ. Wosusu sɛ ɛdeɛ ba adeɛ paa na akwadaa no yɛ wɔ hɔ nti a ɔkɔ hɔ da biara saa? Na da bɛn koraa mpo na wowɔ ɔbaatan, wode w'ani akɔ akɔhwɛ wo ba no sɛ ɛhɔ a ɔkɔ no, hwan na ɔkɔto wɔn? Mpanimfoɔ bɛn na ɔkɔto wɔn wɔ hɔ, na agorɔ bɛn koraa na ɔredi wɔ hɔ? Ne nyinaa wɔantu ho anammɔn. Mepɛ sɛ mibisa maame no sɛ, enti wante ho mpopoeɛ biara da sɛ abarimaa no ne ba ketewa no redi agorɔ bi anaasɛ ɔne no gyinagyina hɔ ama obiara mmɛka nkyerɛ no da anaa? Ɛyɛ a mo ani nna hɔ. Nyame nka mo maame. Okay, yɛdase paa. Hello? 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 Hello. Afo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Hello. Ìbàkyɛ wo din baabi afrɛ yɛ fi. Ìbàkyɛ ɛm ɛm mi ò Bismarck Sefa kasa fún kɔkɔ akɔsi o. Ah Sefa Sefa ti sɛ. Ìbàkyɛ yóò máa na ɔn sɛ. Me ho yɛ paa na efie bɔkɔ deɛ wofrɛ sɛ wokyerɛ w'adwene anaa wobɛda ase mu deɛ he. Ama mpakyɛ metu kwan kakra nti na mese mesrɛ ada mo ase. Fa w'aseda no ma atiefoɔ ne obiara yɛnkɔ yɛtie o. Mpakyɛ da menkyerɛ mo adwumafoɔ yi nyinaa ase sɛ asɛm no baeɛ mo ti ma biribi akɔɔ bɛɛ o na menhyira mo na ɔnto mo nyinaa mo nkwa nna mu. Okay, okay. All right, Bismarck, yɛda se paa. Uh, Mame foforo. Hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ. Hi ma. Hi ma ma hi. Yeah, Joe papa. Yeah, black ni tafoɔ ni nyinaa bra Agre Junction. Okay. Eh, we dɛ mɛsɛ opi awia yi maame nkye akwa bi ɛwɔ eh, Agre Junction K Sport hɔ a ɔne man bi mekyia mo paa mo nye mo tu awia yi wɔn abie wato mu dendendendendenden. Na ayi ma nyame anim nokorɛ sɛ sɛ wiase no a yɛduru mu no Nkwadaa no aba no, mennim nsu korɔ a wɔn anom, ɛna mennim aduane korɔ a sesei paa wɔn di a kyerɛ sɛ adwaman no ɛyɛ wɔn dɛ sɛ biribi no. Me deɛ memfa mfomsoɔ no mma maame no bebree o. Nkwadaa no aso ɔdene ankasa, so wahu. Na nka akwadaa 14 years, 15 years na wasate sim na ɔdwa mu kɔ saa, ɔbɛdwa mu adwa mu. Oh, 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 oh. Kafra, Kafra. Okay, hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Asɔ yɛfrɛ ma abena konama mefirifiri adwira. Oh, ma abena yɛtie o. Ɛɛ nea meka ne sɛ boy no n'ani da ne ho na ɔpɛ sɛ ɔha maame no. Ɔn sɛ maame no rekasa ɔkaa sɛ ɔdii kan sɛɛ ne ba baako pɛ. Nti n'ani da ne ho paa na wayɛ maame no saa. Nti mo adaworoma, monni abaamuwaa no nni paa efisɛ n'ani da ne ho na wayɛ maame no saa. Da mo ase. Nso yɛ da se me fa bɛ mienu bi nsɔ so hello. Hello. Kafra me pa kyɛw hello. Kɔmɔ bi aba. Baabi afrɛ yɛ fi. Baho asɛm kasa fi adanse pɛ wɔ na kurom. O papa yɛ tie o. Bɛma no na mɛsrɛ no bebree sɛ sɛ yi o ɛwɔ sɛ yɛkyɛ mu saa bere nka wode na wo nyame aboa no sɛ woanna mu a wɔn sɛ nka wode ahobraseɛ koraa yɛ fa wo sɛ kɔra no na Mom yɛnkɔbɔ no paneɛ ne yɛku no bɛrima. Na bɛrima no nso a ɔno abɛtena hɔ sɛ mmaa biara bɛtumi ne no ntena no, mɛsrɛ no bebree sɛdeɛ me nua baako no kae no, wɔnkyɛke ne bɛrima anaa ebi wɔ hɔ a ne moto mu pɔn anaasɛ n'anum ɛbɔ wɔnkyɛke ne wɔmpɛ ne ho aduro ae. Bye bye. Meda mo ase why mentumi mfa ɔfrɛfoɔ bi abiem. Objection sustained. Yɛnkɔ. Maame. Awoɔ ɔho mu nsɛm dɔɔso. Deɛ meka ne sɛ menim papa bi a na ɔma ne ba mpie. Akwadaa no kɔnye me. Yɛbisa sɛ ɔne wane nyɛ ɔsɛ me ne me papa. Mommisa me papa sɛ dabɛn na wama mapue. Ɛmfa ho sɛ akwadaa rekɔtɔ adeɛ wɔ ha aba, ɔbɛkoto ama obi awe no ama ɔde nyinsɛn aba fie. So no wate aseɛ? Nti sɛdeɛ abaatan obi wɔ hɔ a n'ani wɔ mese me sɔfo bi ne ba no onya onya no kora nka ɔbɛku no ɛso de akwadaa no bɛyɛ ano bɛyɛ adom ka ho sɛ nyame anyɛ wadom nkwadaa wei mu nti ɔbaatan bi wɔ hɔ a yɛwɔ ɔbaatan bɔne wɔ hɔ a ɔno deɛ ɔma n'ani nkɔ ne ba but obi wɔ akwadaa no mese wopɛ afa ne hyɛ ano nti ɔyɛ mu na woso na nkorɛ ma deɛ ɔbɛyɛ ano ɔbɛyɛ. Papa no a wɔse mpakyɛ ɔsese yi no riddle riddle. Riddle. Okay. Bɛrima yi a wɔfrɛ yɛ ɔsɛ yɛfrɛ no Bismarck a wɔda ase yi asɛm bɛn na ɔde baa ha? Oh, nyɛ na ayideɛ ne amfa ɔsan gyee ne sika no. Mo yeah. Correct for 5 points. Oh yeah. Okay. Yana mi fila no ma no. Wa na ɔte ho kyerɛ no. Nana ahema ama me nkɔ. Yɛnkɔ yɛn na me Nana ahema. Deɛ wɔ hɔ nie. Mepɛ kyɛ mepɛ sɛ nipa bi ti aseɛ sɛ. Bàtchɔ na na bàtchɔ bàtchɔ bàtchɔ. Ɔmo didi kɔ ɔtan no mu mi deɛ. Ne nyinaa ne sɛ nana ahema. Afuo kura wodɔ a wonya abotrɛ tɔ da bi a wotumi sɛ pɛmpɛnso aduru deɛ mafuo ɛsɛ mma m'ani kɔ ho. Okay. Because mmoa yɛ ayɛ dɛ awe. Mo anwunu baatan ne deɛ yɛ. Papa yi a mese deɛ wɔba yɛ sɛ wɔware a na agu wo ka deɛ na afa ho. Oh ɔware a na agu no sɛ ho sɛ ɔno no ɔwɔ ni problem. Problem sɛ sɛ. Ɔwɔ problem. Ɛyɛ de adeɛ. Bɛrima bɛrima ɔho bɛrima wonim dɔdi a wota hwere mmaa. Ya bɛrima onim dɔdi biara no obi fa ne yere ana ɔta hwere mmaa. Saa o. Bɛrima wɔnyɛ kɛre. Bɛrima wɔ mu mmaa. Okay. Bɛrima sɛbe mprɛduasa ne nsa kyi ɛdɛn. Mm. Na mmarima no nhwɛ nhwɛ yie. Me sɛ obi fa wo yere a mɛka biribi yet menim sɛ wo lack knowledge. Na sɛ ne ha nyinaa nso ni hɔ. Oh, ɛno deɛ ɛno deɛ obi kura ɛhu nana sɛ bɛrima ɛbɛyɛ nsɛkyidin a yɛnfa wo yere a wahu mm. wohwere no. Okay. Ɔbaa a wopɛ no kura wonya no nware no. Yɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a wohwere ɔhwere wa ɛya. Yɛwɔ first choice, second choice, eh, third choice. Ɛmaa no. Oh yeah. Bɛrima bi a wɔ ne first choice. Ebi wɔ hɔ wɔanya first, second no kora wɔanya third na ɔte mu. Afa no saa. Afa no saa nti saa ɛfɛ na awareɛ no ɛfɛ na fa saa awareɛ. Yeah, mɛma no deɛ ɛma ɔbaa ni choice. Bɛrima ɛna choose ɔbaa. Ee, ɛma wɔ choice papa. Ɛma wɔ choice anka mo kɔ mpaebɔ. Yɛ wɔ choice papa. Dabi, mo mo deɛ ɛto sim. Yɛ wɔ grade A, grade B, grade C. Mo ɔbaa bi agye choice si n'ani so ɔba dada ne nufu hwie gu ne ɔnwale. Bɛrima na yɛ choice. Ɔba wɔ choice biara wɔsi hɔ a yɛ nwale no. Wawo tu ahohaha because oni bɛrima yɛ ne ɛkɔ fɔ ɔbaa. Bɛrima na take choice. Bɛrima na ɛwɔ choice. Sisi yɛ choice. Oh yes. Ɛdeɛ ɛde choice. Yɛ na yɛ yɛ na yɛ fa de yɛ akoma yɛ de. Ɛpɛ. Kasa choice. Ɛyɛ choice. Choice. Ɛyɛ choice. Otie o. De wa yɛ na yɛ mɔ sɛ wo English English symbols no. Ɛnna wo hyɛ bɔ sɛ you have changed. Yes. Eti kasa cho cho. Oh dabi dabi that pronunciation I can't do that. Na choice. Ɛyɛ choice. Wote ma se. Ɛyɛ choice a choice ni ɛyɛ. Enti ɔno ne deɛ ɔno ne deɛ nkoba asɛm a meka nie. Ɛwɔ mu sɛ hwɛ yɛwɔ negative words and a positive words. Nipa no wohwɛ ne yie a ɔbɛsɛe. Emu dodoɔ sɛn? Ɛne nipa no a ɔbɛgyaa no. Hwɛ sɛ yɛn yɛn ani ankɔ yɛn ma no ne ɛyɛ sɛ ɔbaa bi woyɛ ne sɛn koraa emu dodoɔ sɛn? Yɛka ayi ayi dodoɔ kabea. Wote ma se sɛ akwadaa no w'ani kɔ ne ho a ehu yɛ dɛn? Ɛwɔ ne mu tu nso wosan protect no. Wote ma na akwadaa a yɛato ne sa wura no baabu sɛ ogu ne maame anim ase yɛn na wosi yɛn hunu sɛ yɛ protective mmaa because abaayaa so onye du level bi a mekam to totally sɛ ɔkyɛn mango aso wohwɛ abaayaa bi edu level bi a nkwadaa ne yɛn hu wɔn saa no bra yɛn nyinaa bi a ne tu firi o wohu akwadaa bi nufu a esisi hɔ te sɛ abion light no. Wohwɛ wotumi sɛ ahomka wom. Asɔ anaa Exactly. adum. Nti saa akwadaa no nenam hɔ a ano ɛ. Saa light no asɔ anaa adum. Asɔ. Nti akwadaa no fo gyina hɔ ɛna ano yɛ pɔsee ɛhwɛ wo. Nti ɛhwɛ wo saa. Na ɛfrɛ wo. Na ɛfrɛ wo na ɛyɛ fame fame fame. Fame sɛ. Oh. Ɔfrɛ wo. Fame. Brother dɛ. Fame. Brother dɛ. Wɛ. Brother. Wɛ. Nti ɛba saa. Na sɛ ɔmaame amprotɛte no a, ɛde problem bɛba. Wode nkwadaa no kora kɔ sukuu a yɛahwɛ. Nkwadaa nketenkete yɛ. Oh, you see, yɛyɛ that time a na yɛpam eh, sukuu atadeɛ woanya bi. Maame hwɛ me me na mekɔ yi, ɛsi wo nan ase. Ɛnnɛ, ɛyi shape. All these things woyɛ awofo a, fo ani hwɛ. Wote ma se, ɔbaa no hunu sɛ baabi a me ba no aduru manya adagye ama m'ani ankɔ ne ho a, ɔbɛgye nsamu. Nti sɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ a woyɛ no saa a, ɛboa wo. But woyɛ w'adwene sɛ obiara bɛsɛe, obiara bɛsɛe, ɛdɛn na nkwadaa no bi sɛe. Nanso woma w'ani kɔ wo deɛ ho a, ɔyɛ wo daakye. Onufoɔ no, hwɛ, ɛtumi hwɛ w'anim saa na w'ani puru nsuo. Na wohyɛ wo ho so. Waka sɛ Awurade hu me mmɔbɔ, ɔbɔnsam pɛ sɛ owia me. Hei, Henry babababa no, wahyɛ wo ho so. Na Nyame asɛm aboa. Mic ni ye wate na. Wonim choice. Bra. Choice yɛ de adeɛ. Mesɛ yɛnkɔ ware na adupa na tɔn no wei ohia haksa. Ɔyɛ mixture ne nko abɛboa no. Mama capsules kɔ okay. Doc na wo te sɛ? Nyame adom maame. Okay. Bɔ yɛn nkɔmmɔ ne yɛnkɔ ɛ. Uh, yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akɔ aba. Mmra Hack Healthcare yɛakɔfa Hassa mixture ɛne ne capsules ɛde aba. Na ɛnɛ yi no sɛdeɛ da bi a yɛba a yɛyɛ no no, yɛne wo ba bɛtwetwe nkɔmmɔ tiawa afa w'apɔmuden ho. Sɛ yɛ yafunu keka, yafunu yareɛ, yafunu tutuo, stomach ulcer deɛ a, aduro no ɛne Hassa mixture Ɛna afei ne capsules, ɛno ho nkɔmmɔ na ɛnɛ awia yi yɛne wo ɛreba abɛdi. Da biara yɛba yɛka kyerɛ wo sɛ nkɔmmɔ no ne pɔmpɔnsoɔ paa no ɛne sɛ wobɛfa yɛn numbers no ɛnam sɛ yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ a wodi a ɛberɛ bi wɔ hɔ a wodi saa nnuane no ɛno koraa nso tumi kɔfa eh, yafunu yareɛ yi anaasɛ ulcer yi bi tumi koraa de brɛ wo. Bible koraa sɛ nimdeɛ a mema nni mu nti ɔmo yera. Nti yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ a Ɛberɛ a wobɛdi no wonnim ho nimdeɛ nti ɛtumi kɔfa ulcer anaasɛ yafunu yareɛ tumi de brɛ wo. Wohu no saa a ɛtumi boa wo. Ɛno nti na da bi a yɛba a na yɛka kyerɛ wo sɛ ayɛ a frɛ yɛn numbers no na gye nkyerɛmu na gye akwankyerɛ ne education. Ɛnam sɛ ɛno na ɛbɛtumi aboa wo. Yɛwɔ aduane bi wɔ hɔ a yɛdi de ɛboa sɛ yɛde digest aduane but obi wɔ hɔ a ɔno nso yɛ ɔno ne favourite food a anɔpa paa no a wasɔre no a ɔnnya ndidie no saa aduane no na ɔredie. Ɛba saa no a, ɛbɛtumi atwa kuro de aba abɛto wo yam. Enti bɔ mmɔden sɛ wobɛfa yɛn numbers no na wafrɛ. Wofrɛ a, yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bebree a yɛbɛtumi nso de aboa wo. Number no yɛ 0240 23 83 10. 0240 23 83 10. Ɛne ɛwɔ 0203 822 855 0203 822 855 Wei ne numbers anaasɛ ahoma a Hassa mixture ɛna ne capsules yɛde edi dwuma. Frɛ numbers ne sisi a na ebi a wɔ lifestyle bi aduane bi a wogu so a wodie no a ɛde yareɛ ulcer ɛrebrɛ wo no Wonhu baabi korɔ koraa a ɛfiri. Ɛnam sɛ obi wɔ hɔ a ɔse oh, ɔsa deɛ nim sɛ obi a ɔntaa ndidi, obi a ɔkyere ne yam kɔm, wɔn a wɔyɛ akwankyerɛ yɛ fasting ne asɔfoɔ ne prayer tower foɔ na ulcer taa yɛ wɔn. Nso me menkyere me yam kɔm nso manya ulcer. Ɛdu baabi koraa no a na nipa bi adwene yɛ ayɛ wɔn sɛ ɛyɛ sɛbe honhom mu na obi de saa yareɛ no ato wɔn so nso na ɛyɛ nneɛma nketenkete nketenkete bi na akɔ akɔfa saa adeɛ no aba. Wofrɛ numbers a mede ato dwa yi a, doctors no bɛma wo akwankyerɛ ne education ɛbɛtumi aboa ama saa nneɛma no nyinaa ɛbɛfiri wo nkyɛn nso atumi akɔ. Hassa mixture ne ne capsules ɛyɛ ulcer tamfo aduro. Ɛno ne aduro a ɛnnɛ yi me ne wo kasa yi no, mepakyɛw ɛtumi ayi ulcer ɛde afiri hɔ. Ebia woretie me, Wakɔ akɔyɛ um, lab, wokɔyɛ lab no, yɛse H pylori ɛyɛ positive, ɛna yɛmɛma ma wo nnuro bi ne adeɛ a, afei wo nonom yɛ no duru baabi, wokɔkɔyɛ lab no biom no, H pylori ɛyɛ negative, but still naa no, wo bo a ɛtwetwe wo, ɛyɛ a na wo mfe ne wo mfe ɛyɛ wo ya, ɛsɔ w'akyiri brɛmoɔ kasɛɛ yi, wobɛhu sɛ ɛdu baabi a ɛkɔn nnɔ aduane, wode aduane to wo yam a, na wo yam ɛyɛ wo ya, na wo yam ɛredwaa wo ne adeɛ, Wondidii nso a the same thing ne nyinaa no mepakyɛw ulcer no ɛkɔse saa adeɛ no nso H pylori yɛ negative nso wonhu sɛdeɛ nneɛma si kɔ bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔtɔ Hassa mixture ne ne capsules no bi na wanonom. Ɛnam sɛ yɛwɔ nnuro no bi wɔ hɔ a, ɛtumi ku aboa no, but ɛntumi nku kuro. Yɛayɛ aduro no sɛ ɛnku aboa. Nti aduro no a wonomyɛ no, ɔno ne target anaasɛ ne botaeɛ paa a ɛsi n'ani so ne sɛ ɛrekɔ akɔku bacterial infection a yɛfrɛ no Helicobacter pylori anaasɛ H. pylori no. Nti ɛku aboa no awie no, wayɛ n'adwuma awie. Ekuro a aboa no gya too hɔ no deɛ, Ɛno no, aka sɛ wobɛpɛ aduru foforɔ, anaasɛ w'ankasa wobɛpɛ kwan a wobɛfa so a wobɛkum saa kuro no a aba abɛtɔ wo yam no. Ɛno na Hassa Mixture ne ne capsules yɛ ho adwuma. Ɛno no, da biara meka kyerɛ wo sɛ, ɛyɛ sekan nofanu, ɛtwa ha, ɛsan twa ha, ɛkum aboa no na asan nso akum kuro no nso de afiri hɔ de ama wo. Nti wohwɛ yɛn, woretie yɛn ɛnnɛ awia yi, na sɛ wo deɛ no, sɛdeɛ mereka yi no, woakɔ tɛste H. Pylori no, ɛyɛ negative ɛnso still mepakyɛ ulcer no woda so nya symptoms no ɛwɔ wo ho a bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka Hassa mixture ɛne ne capsules ma memfa number no ɛnto w'anim biem na bɔ mmɔden afrɛ sisi a na ɛne doctors no ɛni nkɔmmɔ number no yɛ 0240 23 83 10 0240 23 83 10 ɛna 0203 822 855 0203 822 855 Frɛ numbers a mede ato dwa yi sisi a na wodeɛ nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara no ɛne doctors no ani ɔmbɛhwɛ na atumi aboa wo. Hassa mixture ne ne capsules ɛyɛ abibiduro korɔgyee sɛdeɛ ɔhwɛ sɛdeɛ ne packaging no ɛsi teɛ no deɛ abɛka sɛ ebi a ɛyɛ aborɔfo duro na mmom no ɛyɛ abibiduro korɔgyee ɛna yɛyɛ. Na ɛnnɛ yi no, sɛdeɛ Hassa mixture ne ne capsules, broni bɛka sɛ ne level of efficacy no anaa n'ahoɔden a ɛde tu yareɛ ase no kɔ soro no nti, ama ɛnnɛ yi no, Hassa mixture ne ne capsules, ɛyɛ this year, yɛabɔ yɛn aba so sɛ best ulcer treatment drug, anaasɛ aduro a ɛtumi yi ulcer de firi hɔ sɛ ɛba eh, yafunu kuro, yafunu yareɛ paa, ulcer paa deɛ a, ɛno ara ne Hassa mixture. Nti woretie yɛn ɛnnɛ awia yi, worehwɛ yɛn, na sɛ wodeɛ no akɔyɛ yafunu kuro nko ara deɛ, aduro no yɛ baako pɛ. Ɛno ara ne Hassa mixture ɛna ne capsules. Ebia wobu fa so, ɛsɔ wo mfe ne wo mfe, w'akyiri berɛmoɔ kaseɛ yi, woyɛ wo ho hye a ɛnyɛ yie. Wo so te ara na ɛte. Ama eh, broni bɛka sɛ woaluzi appetite, wo kɔn ndɔ aduane, wode aduane to wo yam a na wo yam yɛ wo ya a, aduro no yɛ Hassa mixture ɛna afei Hassa capsules. Yɛde abibiduro korɔgyen ɛna ɛde ayɛ. Da biara meka kyerɛ wo sɛ aduro wei ɛyɛ tete aduro no ara, ɛnam sɛ tete no yɛn nananom no na wɔn yam yɛ wɔn ya a, aduru a na wɔtwitwa bi na wɔde si gya so noa nom no, ɛno ara na nnɛ yi no yɛayɛ de afa abɛɛfo kwan so. Buroni bɛka sɛ state of the art modern medical equipment mu a yɛde afa under a hygienic um, conditions mu a yɛayɛ ne yɛde aba dwa so sɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔtɔ bi. Sɛ ɛyɛ yafunu yareɛ nko ara deɛ, ɛno ara ne Hassa mixture. ɛna ne capsules. Ɛnam sɛ maka akyerɛ wo sɛ ɛno ɛna broni bɛka sɛ the most prophylactic solution to all ulcer cases, sɛ ɛyɛ yafunu yareɛ paa, stomach ulcer, yafunu kuro deɛ, aduro baako pɛ, ɛno ara ne Hassa mixture ɛne ne capsules. Time a na Hassa mixture nya mmaeɛ no, na amanfoɔ atɔ aduro anom abrɛ, but ɛnɛ yɛ Hassa mixture ɛbaeɛ yi, wɔn nom aduro no baako mmienu mmiɛnsa na ulcer no ɛkɔ, ɛno ano na wɔagyae nom. Ɛnam sɛ Hassa mixture no, ɛtu yareɛ no de firi hɔ. Mpɛn pii no, yɛaka akyerɛ nnipa bebree sɛ, oh, ulcer deɛ ɛnni aduro, ulcer deɛ agye sɛ woma no gyi, agye sɛ ɔsosɔsosɔ ano. Nanso Hassa mixture baeɛ no, yɛaba abɛ change narrative no, yɛasesa nkɔmmɔ no ama nnɛ yi no, yɛnim sɛ ulcer wɔ aduro a wonom a ɛyi firi hɔ koraa a ɛnsosɔsosɔ ano. Nti wohwɛ yɛn na wotie yɛn na ɛyɛ ulcer deɛ a, bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka Hassa mixture. Ɛna afei Hassa capsules, ɛno ne aduro a ɛnɛ ɛbɛtumi aboa wo na atumi ayi wo yafunu yareɛ anaa yafunu kuro, stomach ulcer no ɛde afiri hɔ. Na da bi a yɛba a ɛyɛ a yɛbɔ adanseɛ no bi ma wotie. Ɛyɛ maame bi ɔse 23 years ni na ulcer ateetee no, ɔde ulcer awo ne mma nyinaa awie, but ɛnɛ yi ɔnya Hassa mixture ne ne capsules no, sɛdeɛ na ne bo a ɛtwetwe no ɛtumi sɔ sɛbe n'akoma ɛne saa adeɛ no nyinaa, ɛyi ne nyinaa afiri hɔ a ɛnɛ yi ne ho atɔ no. Nti wohwɛ yɛn na wotie yɛn na sɛ ɛyɛ ulcer nko ara deɛ a, mepakyɛw bɔ mmɔden because ɛnnɛ yi no wɔn a wɔwɔ aburokyire no koraa no ɛrekra ma yɛde kɔ nnawɔtwe biara no. Maame Hassa mixture ne ne capsules yɛ package de kɔ Germany, US ne Canada ne adeɛ. Nti wote Ghana na sɛ ulcer tete wo a, aduro no ɛyɛ Hassa mixture ɛna ne capsules. Ma me mma wo baabi a wobɛnya bi atɔ na yɛmfa nkɔmmɔ no nsi. Wowɔ Kumasi na wopɛ bi atɔ a, ma mo turu nnuro tɔn no, kɔ PFA Pharmacy. Maka akyerɛ wo sɛ ɛhɔ no ɛyɛ headquarters. Dodoɔ bi a wopɛ biara no kɔ a wo nsa bɛbɔ mmɔden nso atumi aka bi. Colina Herbal ɛwɔ Ashtown, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Fred Mensah Herbal ɛwɔ KO. Rock Pillar ɛwɔ KO. Uh, wobɛnya bi nso wɔ Samdora and Co. Ɔmo wɔ Ellis Plaza, ɔmo ne Kejetia Gate 4 no ɛna ɛyɛ directly opposite. Wokɔ a wo nsa bɛbɔ mmɔden aka bi. Olson's Chemist nso ɛwɔ Race Course Junction, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Wowɔ Accra ɛna wohwɛ yɛn anaa wotie yɛn a, wobɛbɔ awura mu ɛwɔ Drug Lane hɔnom, Hallows Herbal, Repass Ventures, ɛna afei Tinatet, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Randy Pharmacy ɛwɔ Ashaiman, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Wowɔ Koforidua a, ɛyɛ Gabson Pharmacy. Afei wowɔ Kasoa a, ɛyɛ Jucard Pharmacy. Ɛna afei nso Tribe of Judah, wo nsa bɛbɔ mmɔden a nso atumi aka bi. Wowɔ Asiama a, ɛyɛ Ɔdaloo ɛwɔ Asiama, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Ɛna afei Otikɔbɔ Number One, ɛhɔ nso wokɔ a wo nsa bɛka aduro no bi na wo nso atumi atɔ. Nkɔkɔɔ ɛyɛ Akobam Herbal, ɛna afei Isaac Pharmacy. Ghana ha, baabi a yɛtu nnuro tɔn, baabi a yɛtɔn aduro, drug store, pharmacy, eh, over the counter biara no, herbal shop biara no, wokɔ a, wo nso wopɛ Hassa Mixture ɛne ne capsules. Ma menka wo sɛ aduro no, n'ahosuo no ɛyɛ ahabanmono nti wokɔ a na wahyɛ no nso de ama yɛn na biribiara nso atumi ayɛ kama. Ma memfa number no nto dwa na frɛ. Number no yɛ 0240 23 83 10 ɛna 0203 822 855. Maame mpakyɛ meda ase. Yie paa. Ɛyɛ asase a ɛda yie paa wɔ Ataseman so. Kuro no mfimfini yi a sɛsɛyi no ɛno yɛrepɛ obi ama no atɔ. Mesrɛ wo, asase bi abɔ mmɔden ara ba bɛda Ataseman so. Ɛda kuro no mfimfini yi a yɛrepɛ obi ama no abɛtɔ. Ɛda yie paa. Na asase no ɛyɛ 100 by 100 meters. Asase no a mereka ho asɛm yi, ɛboɔ no, ɛda fam paa, na ɛda Atasema nso kuro no mfimfini hɔ a, ɛda yie papapapapa. Yɛ a ɛyɛ 100 by 100 meters, 200 by 200 meters. Mepakyɛw, ɛne ɛwɔ 200 by 100 meters a, ne nyinaa no, ɛboɔ no nso so yɛ very very affordable. Mesrɛ wo ada, mma obi mmɛtɔ nyaw, fi sɛ ebi a na wobɛpini ho no, na ɛyɛ wo wo dea. Mesrɛ wo, frɛ number wei sɛ sɛsi a, ɛyɛ 0244 314 310, 0244 314 310, anaa nso sɛ wobɛtumi afrɛ 0549 436 442. Asase no ɛda yie. Wei nso so ɛbɛn ɛyɛ Odu Rice, mepakyɛw ɛno yɛde ma lease, ɛno yɛde ma lease, nti no number ɛno nso wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0549 436 442. Mesrɛ wo, hyɛ numbers yi a mede ato dwa yi nyinaa nso na frɛ, na afei wo nso bɛgye asase no. Ɛnnɛ adɔfoɔ pii na edi wɔn awoda, na wo a wodi w'awoda biara me wish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo. Na ɛnnɛ Mrs. Akosua Serwaa yɛ a ɔwɔ Breman UGC last stop. Madam, ɛnnɛ yɛ wo birthday, yɛ wish wo happy happy birthday. Wo kunu ɛne wo mma no a wɔn wɔ UK no nyinaa, wɔnom se yɛ ma wo happy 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 birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo paa. Yɛntwa yɛn ho na yɛntie nkratoɔ kakraa bi, na sɛ yɛkɔ ne yɛba a, deɛ aka no nyinaa yɛde bɛsasa mo. Yɛtwa yɛn ho ba. Nhyira 104.5 FM. Emu ɔden.